Case number one, Daniel Mensah, complainant, Kronom Botantia ɛna ofiri baeɛ. Hwan na wabɔ ne konaduru? Abena Boatema Ntɔnso. Court! Order in court. Aha. Papa, Maame. Wada ama. Wobi yɛ show yi so a yɛwɔ Bible kuro a bibifo kosua kasa prɛko kyena bodua ne cross. Wopɛ deɛ? Mpɛ bodua no. Ayo, na abrampa yi ma ne. Wo brɛ abɛ aba fie. Pagya kɔ soro. Na bɔ odin. Yɛfrɛ me Kudwo. Odin a wode ba nyɛ Kudwo. Wo sɛ Daniel Yɛfrɛ me Mensah. Daniel Mensah. Mikura bodua. Na mekura bodua. Sɛ asɛm a woka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Wonni torɔ. Menni atorɔ. Yɛda ase. Order. Bra Kudwo, asɛm bɛn na aba? Eh, asɛm nyɛ na deɛ funu asɛm asɛm. Yɛntie o paapa. Eh, asɛm a ɛwɔ hɔ me ne me maame ntam asɛm. Na Maame ayɛ dɛn? Mfie bɛɛ fa sɛ 2001 ɛna ɛkɔɔ yie wɔ Ntɔnso, me ne me maame yɛkɔɔ yie wɔ Ntɔnso. Yɛkɔɔ yie na maame nua panin ne ba ne maame no yɛ pɛ, nti na ɔno no asi fie a efunu no a yɛkɔ no ɛtwa sɛ panin no fie na ɛkɔ da efunu no yɛ dɛ ɛwɔ hɔ. Na Kwaku Mɛ ɛɛ Kwaku Mensah nso so ne maame na ɛyɛ dɛ ɛtetee no. Kwaku Mensah no yɛ hwan? Ɔno no yɛ maame nua ba. Ɔno deɛ no wawu. Aha, nti ɔno na na yie na na mo Na kɔ. yie na ne yɛkɔ. Okay. Na yɛkɔ yi ɛ yɛ yɛde Na ayɛ sɛ mo Ntɔnsoɔ na mo firi. Ntɔnsoɔ na yɛfiri. Okay. Na yɛde da no Ntɔnsoɔ aboa so. Ntɔnsoɔ aboa so. Yɛde da no wɔ Kwame Duro efie. Kwame Duro no yɛ me maame nua no ba, ne panin no. Nti yɛkɔɛ na Kwame Duro sɛ ɔne maame yɛ aka, nti ɔma maame mma ayie no ase. Ei! Ɛna ɔpam no firii hɔ, wakekeeping no ase sɛ ɔma ne mma hɔ no. Ɛduru ayie time bɛkɔ abɔntene deɛ, ɔwɔ ho kwan sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔba bie. Wakekeeping deɛ wasisi. Wasisi na ɔma ne mma. Ah, yo. Aye. Nti ɛbaa saa no, maame no kɔɔ fie. Ɛna me nso so medi n'akyi kɔɔ fie. Nti mekɔduu fie no sɛ me maame yɛ dɛn? Ɛresu. Ɛna mese Abra, m'akoma to yɛ ne pɛ asase ma mentɔ na mensi fie ma anyɛ dɛn? Ɛntene mu bi. Ampa, me maame no, mebɔɔ no amanneɛ, ɔnnye nni sɛ mɛtumi ayɛ saa adeɛ no koraa a mekɛ. Na adɛn, woyɛ kɔmfoɔ? 50-50. 50-50 na ɛne sɛ? Mesom. Wosom deɛ? Mesom. Ɛɛ, woyɛ kɔmfoɔ a, bi a meyɛ kɔmfoɔ. Na 50-50 na ɛne deɛ? 50-50 no, nti a meka saa ne sɛ, yɛka sɛ kɔmfoɔ a, sɛ ate sɛ megyina badwam yɛ dɛ, ɛkɔm. Na wo deɛ no yɛ But me deɛ? mesom. Ɔn sɛ yɛwɔ som, yɛwɔ. Akɔmfoɔ deɛ wɔn a wɔn som. Mekɔsom. Aha, okay. Ɛhɛn. A wowɔ w'asoɛe so. Ɛnyɛ me m'asoɛeɛ so. Aha. Mekɔsom wɔ Ɛyɛ sɛ, ɔkɔmfoɔ bi yo, hɔ. aha, yo, yo, mate ase. Me som no no. Yo, woyɛ na sɛ woyɛ traditionalist na nananom. Yo, yo, yɛnkɔ. Nti mekaa saa kyerɛ maame na maame nnye me nni. Nti ɔfa sɛ yɛyɛɛ ayi no wiei no, ogyaa hɔ kɔɔ baabi ɛnni. Ɛna mede pressure sisii ne so nkakrakra sɛ ɔmmra na gya ade no a mekaa ho asɛm no, ɔmma mentu ho anammɔn. Nti ɛwɔ mu ara na ɔbaa bɛ Ntɔnso. Ɛna ɔfrɛɛ me sɛ, Kwaku, asase no a kaa ho asɛm, afei de mayɛ dɛn? Manya bi. Nti sɛ ahoɔden no wɔ hɔ deɛ a, fa sika bra na yɛnyɛ dɛn? Bɛtua ka. Na asase no boɔ yɛ dɛn? Ɛyɛ sei. Ɛna ɔkaa ne boɔ no yɛ dɛn? Ɛkyerɛ me. Na wokɔtua ka? Ɛna mekɔtuaa ka. Fine. Ɛmaa no. Nti mekɔtuaa ka ma no ɔkɔkyerɛɛ me sɛ asase no a mekyerɛɛ wo no, mekaa ho asɛm no, ɛnie. Nti deɛ wopɛ sɛ wɔbɛyɛ wɔ so no, wobɛtumi aba abɛhwɛ. Ɛna me nso waka no saa deɛ a mate. Nti hɔ ara na me starte a mesaa anwea guu so, tɔɔ cement ɛna yɛde twaa blocks no. Metwaa blocks no wieɛ na ɛtwa sɛ ɛdan no ara na ɛsɛ mesie. Nti afei masi dan no ayɛ dɛn? Yɛtwa blocks no ama masonfoɔ, mefa masonfoɔ firi Kumasi na mede wɔn akɔ Ntɔnso. Na wɔn akɔyɛ adwuma? Wɔn akɔyɛ adwuma. Wow. Na wɔyɛɛ adwuma no nyinaa yɛ dɛn? Ɛwieɛ. Nti me deɛ mete hɔ nom a na m'ani baare sɛ nneɛma mu ayɛ dɛn? Ayɛ style kakra. Ɛna meyɛɛ m'adwene sɛ saa deɛ ɛteɛ deɛ a, me yere no nso me han dan ma no wɔ kɔ deɛ. Ɛna meyɛ sɛ no, mepɛ sɛ mema no kɔtena Ntɔnso efie hɔ. Nti me ne ɔbaa no aka ama ntease ayɛ dɛn? Ayɛ adwuma. Na ɛbaa sɛ mede no rekɔ hɔ no, me maame mpɛ sɛ mede no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba hɔ. Nti me nua baako a medi n'akyi, Akua no, ɛna me ne no rekasa, me na yɛwɔ dan baako wɔ baabi ani. Nti baabi a na biribi na mepɛ sɛ nka mekɔtena. Na na ɛyɛ me nua baa a medi n'akyi no ne dea. Ɔno ɔkɔwaree barima bi hɔ na barima no de dan no yɛɛ dɛn? Ɛmaa no. Nti ɛbaa sɛ merekɔ hɔ no, wantwa me manyɛ dɛn? Ankɔ hɔ, na ɔde dan no ayɛ dɛn? Akɔma han. Ɛna meka sɛ, Akua, obi a mese mebɛtena baabi na ɛdan a m'ani da so, wode dan no ayɛ dɛn? Akɔma han. Ɛnna saa na woyɛ deɛ ɛnneɛ ntɔnso fie no, mɛtu ayɛ dɛn? Afiri mu. Ɛnna Akua ka kyerɛɛ me sɛ, Efie no nyɛ dɛn? Ɛnyɛ me dea, na ɛyɛ ɔmaame dea. Ɛnna mese, Hwɛ, hwan na ɛka kyerɛɛ wo? Bisa wo maame yie. Ɛdan no, ɛyɛ adampɔn sɛn? Na mpono num, ɛnna ɛɛ kitchen. A yɛasi awie complete. Wo na woyɛ biribiara. Me na meyɛ biribiara. Na Wode ɛdan no, wo, wo, wohyɛɛ da sii sɛ wode rema wo ma, wode rekyɛ wo maame anaa? Mpakyɛw, daabi. Mesi sɛ ɔretena mu bi. Saa, ɛna wɔn te, wosi mfie sɛn ni? Mm, si yɛmfa sɛ mɔbɛyɛ 24, 25, so mesi so mekɔ 50. Year, year, year bɛn mu? 2001. Ei, ɛne akyɛ o. Ɛna wɔn atena mu ara. Ɛna wɔn atena mu. Me maame koraa na ɔwɔ baabi ani. Ɛna me nua no nso wɔ Tarkwa. Nti me me fɔɔso maame sɛ ɔmmra baabi ntɔn so bɛtena na seesei no baabi a ne mfeɛ adu no ɔnyini. Wɔnyini. Nti ɔmmra fie mmɛyɛ dɛ ɛmmɛtena. Na already na me nua panin nso so na ɔte Buo kurom. Ɔno nso na ɛdan sɛm ho ayɛ dɛ ayɛ style nti ɔno yɛ sɛ Ɔno nso tu bɛtena hɔ bi. Nti ɔno yɛ sɛ menkɔ han dan ma no. Na mese daabi mɛte sika kɔ han dan deɛ ntɔn so ne Kumasi deɛ ɛbom. Nti deɛ ma menyɛ Kɔtena hɔ. ma menyɛ bi nyɛ dɛ ɛma hɔ na me ara mekɔyɛɛ ɛdan no bi yɛ dɛ ɛmaa me nua no na ɔbɛtena nti me nua no ba hɔ ansa na me maame nso yɛ dɛ ɛredi akyire ayɛ dɛ aba. Nti kasa mu no ɛdan na meyɛ sɛ mekɔ ho wɔ baabi ani no me nua no de akɔma akɔma han ɔne ne ba panin de akɔma han ɛna mesɛ akua saa na woyɛ a mɛtu afiri ntɔnso efie hɔ ɛna me nua no bɛka sɛ efie no nyɛ dɛ ɛnyɛ me dea ɛna mesɛ Hwɛ. Hwan na ɛka kyerɛ sɛ ɛnyɛ me dea busa wo maame yie na krataa no ɛda hɔ no deɛ wo maame din na ɛyɛ dɛ ɛwɔ so. Na me nokwa nti bi na ɛwɔ so but asaase no deɛ wo maame kaprɛ nnim, efie no wo maame kaprɛ nyɛ dɛn nnim nti busa wo maame yie na saa na woka no adeɛ kye a mɛba ntɔnso ama maame no ayɛ dɛn aka Aka deɛ ɛwom akyerɛ mo. akyerɛ wo nti mekɔduru ntɔnso no mesɛ abena ka deɛ ɛwom yɛ dɛn Ɛkyerɛ wo ba ɛkyerɛ no. wo ba no na wohu sɛ asaase no kaprɛ nyɛ dɛn nnim dan no si so no kaprɛ nyɛ dɛn nnim Sɛ asɛm a ɛbɛyɛ mɛka a dabi wonni hɔ a wonni wonni hɔ nom a yɛ a mɛka sɛ ɛyɛ maame yɛ fie. maame fie asɛm a mɛka kyerɛ no sɛ asaase no ɔne me dea. Wo maame no. Aane. Ei! Afei ɛfiri me nua no a medi n'akyi no ano a, ɔse sɛ nka ɛnyɛ nnɛ koraa na nka yɛnim sɛ asase no koraa osika yɛ dɛn wɔ mu. Ɛna mesɛ wo maame no koraa wɔtwa torɔ, ne kaprɛ nyɛ dɛn nnim. Ei! Ɔse matua ho sika nyinaa yɛ dɛn hyɛɛ ne nsa na ɔbɛkyerɛ me asase no. Ɛsi ne nti na ɛnɛ deɛ ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔne me na Na ɛtɔɔ asase asase no no yɛ ɔno dɛn. na ɛtɔɔ ɛdan no sei nso ɔno na ɛsii. Ɛdan no deɛ ɔgye tom sɛ ɛdan no deɛ ne kaprɛ nnim, na mmom asase no deɛ ɔne me na ɛyɛ dɛ tɔɔ. Ɛna mesɛ Abena wonka Ei! nokorɛ. Asase wo sika sɛn na ɛyɛ dɛn? Wo maame wɔ mfie sɛn seesei? Mm, wobɛtwam ɔkɔ 80. Ɛneɛ wanyini. Na ne deɛ mfi kakra, but ne ho ɔdene. Okay. Ɔtumi yɛ deɛ ɔpɛ biara. Yo. Ɛna me sɛ, ah, Abena ka nokorɛ yɛ dɛn? Ɛkyerɛ wɔn. Maame no pɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ ayɛ dɛn? Akyerɛ ne mma no. Ɛna ne ba no ɛyɛeɛ na mekaa sɛ, no, saa na ɛteɛ deɛ a, sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ deɛ a, na sɛ ɔsɛ ɔne me na ɛtɔeɛ deɛ a, ɔne yɛnkɔyɛ krataa nyɛ dɛn? Nto so. Sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔne me na ɛtɔeɛ deɛ a, ɛna maame dii m'akyi ne yɛkɔyɛɛ krataa no. Sɛ Abena wohu sɛ wo na wo sɛ wotɔ, biribi na wo sɛ wo na atɔ asase Enti no o. krataa no mokɔyɛɛ ne sɛn? Yɛkɔyɛ, wɔkɔyɛɛ krataa no sɛ ɔne me na ɛtɔ asase no. Ɛna wo nso wopene na mokɔyɛɛ? Ɛnneɛ sɛ ɛnneɛ berɛ a asɛm biara nni hɔ. Ɛɛ, deɛ nti Sɛ a. wo woapene so na ɔno wakɔyɛ sɛ ɔne wo na ɛtɔ asase deɛ a. Sɛ deɛ nti a ɛma me, yɛ, mepene so saa ne sɛ, asase no yɛ ɔno ne din na ɛwɔ krataa no ankasa Baa sɛ ɔno pii deɛ, no so. wode adeɛ asoma no na wakɔtɔ. Enti sɛ ɔde ne din ayɛ na sɛ ne kaprɛ nni mu a, na ɛsɛ ɛhɔ no nka nteaseɛ yɛ adwuma ma maame no te ne ho ase sɛ ne hwee nnim ansa na moayɛ krataa. Na ɔno wode ne din akɔka ho sɛ ne ɔka ho bi no deɛ, ɛnneɛ ɛbɛyɛ no dɛn? Na ɛsɛ ne balance ne yɛtua ma no anaasɛ ɛdeɛn? Ɛɛ sɛ asase. Saa tam no wobɛkae sɛ deɛ motɔ asase no motɔɔ no sɛn? Metɔɔ no 3.5. Because 2000 and what 3.5 na ɛnyɛ sika ketewa o. Metɔɔ no 3.5. Eti wo maame sɛ ɔne sika sɛ na ɛwɔ mu? Me mennim ne sika dodoɔ a ɛwɔ mu. No ara nso ɔse ne sika yɛ dɛ ɛwɔ mu. But yɛtena ase yɛbɔ nkuro a abusuafoɔ bɛtena ase yɛbɔ nkuro no nso no n'ano asɛm kyerɛ sɛ asase no sika nyɛ dɛ ɛnnim. Eti seesei no paapa ɛdeɛn na wopɛ sɛ yɛde boa wo? Seesei deɛ mepɛ sɛ mode boa me ne sɛ Pɛ sɛ maame ka nokorɛ yɛ dɛn ɛwom me mentu ɔmo nyɛ dɛn mfiri fie o Okay. but ɔma me nua baa no hu sɛ agyapadeɛ no nyɛ ɔno ne dea na Sɛ daakye ɛbɛyɛ bi a no daakye ɔmo ne wo amɛtwe ɔmo ɔmo ne aso me sɛ mɛtwe manso bi ayɛ me dɛn maame me fie. maame fie. Na adɛn na maame no ayɛ ne den sɛ ɔbɛka ei. Abaatae wei bɛtumi de abusua ntete mu aba o. Da bɛn na paapa mo ka asɛm no? Mm, yɛka asɛm fɛ sɛ bɛyɛ 3 weeks ni. Yɛde ɛboro bɛyɛ sɛ bɛyɛ month nie. Yɛka sɛ bɛyɛ month. Na adɛn na bi a momfrɛ abusua panin, wɔn nyinaa wɔ hɔ, wo maame no obiara wɔ hɔ, na wo maame no ntu n'anom tuo, ɛnɛ deɛ recording koraa ma record ato hɔ sɛ ɔkaa sei ma wɔn tee sɛ dan no nyɛ wo dea, nyɛ ne dea, sɛ ɛbɛyɛ a wo nso wode bɛto baabi na dabi, wo deɛ ɔnkaa sɛ woretu wɔn o, nanso sɛ obi kɔyɛ werɛmfo sɔre wɔ fie hɔ na afei ɛbɛwie ase wo a wobɔɔ w'asuo no na wobɛda su kakye deɛ a, na ɛno abɛyɛ w'adanse. Adɛn na woanyɛ no saa? Yɛtenaa ase no, yɛne abusua abusuapanin ne wɔn a wɔn mpanimfoɔ bebree na yɛtenaa ase ne me maame no ankasa kɔfrɛɛ ne papa ba maame abasiriwa a ɔte sɛ ɔno ara nso bɛtenaa mu bi. Ɛma nkurobɔ mu ne anototoɔ no afa sɛ yɛtotoo yɛn ano no ne nkuro sɛ abusuafoɔ Na no wo sɛ nuanom no nyinaa wɔ hɔ? Na me nua deɛ medi n'akyi no deɛ ɔyɛ dɛ ɔwɔ hɔ. Panin no deɛ ɔno deɛ mefrɛ no ɔte kwaku obiara ne ɔmpere w'agyapadeɛ Ah, of- okay, nti ɔno deɛ ɔte ne ho Panin ase. panin no deɛ Because saa time no a wɔn se wo maame na esi na wo maame no ɔyɛ deɛ adwuma. saa time maame no wɔ baabi ani Ɛyɛ deɛ na adwuma. wɔtontɔn nneɛma nkakrakra wɔ dwom. Nti ɛno na ɔde bɛsii saa da no. Enti mo kae na ɛyɛ dɛn? Enti abusua no pɛɛ sɛ, wohu sɛ Asante asɛm ka, na abusuafoɔ no pɛ sɛ me maame no ankasa bue n'anum yɛ dɛn? Ɛka. Aha, tu n'anum tuo. Ɛtu n'anum tuo na nka me nua baa no yɛ dɛn? Ɛte bie. Ɛte bie. Ɛna me nua baa maame no nso ayɛ n'adwene sɛ ɔnyɛ dɛn? Ɔnka. Ei! Enti last time. Na wɔnka no, ɔde dan no rema wo nua baa no anaa? Ɔ, me nua baa no nti na ɔyɛ saa. Me nua baa nso kɔfaa bɛrima wɔ Tarkwa. Ei! A ɔwaree bɛrima no wɔ Tarkwa, ɔne bɛrima no anwo ba. Nso ɔwuiɛ no, yɛde ne fie maa me me nua baa no. A ɔno wagye obi fie, Ae. ɛna wabɛgye wei nso de Ae, apii so. ɔbɛgye wei Ɛnneɛ ne nsa nka. Ɔbɛgye Ne wei nsa aka nka. ho. Na adɛ ɔde ɔnni yere? Mewɔ yere. Ɛnni mma? Mewɔ mma. Daabi daabi wo maame ma mo nyɛ maame no mo nyɛ saa Mewɔ ma yere maame wɔ no mma. nyɛ saa koraa na maame deɛ yɛnyɛ saa fa baabi a nokorɛ to no baabi a wadu yi wopɛ wopɛ wu nti adɛn nti na wonka nokorɛ na wobɛ wode wobɛma w'akyiri ayɛ basaa woba dwene wo ho asi dan ma woatena mu ka nokorɛ ɛdan no mo nua dea ɔno korɔ nkaa so ɔbɛtu mo na sɛ wobu w'ani agu so ara na kyɛ sɛ wo nua baa no nso ahuri agyina ɛsi ntɔkwanan. Ɛdidi atɛm a wɔde di me wɔ Deɛ ɛyɛ me ya koraa ma mede baa ha no, nka me mentu ho anamɔ kɔ Zibeta Frakyɛ, ɛɛ, baabi a mete seesei a me menha adan. Wowɔ Ɛyɛ bi? me fie Ɛhɛ. a masi no ɔbotantia hɔ na meka ho asɛm no. Nti, aha sei no deɛ, ɛɛ, Ee, me ɛdeɛ maame, akɔm adwuma sika wɔ mu. me maame na ɛyɛ dɛ. Asisi, Ɛyɛ, asisi adan. ɛyɛ, menyɛ akɔm adwuma, meyɛ fitani ankasa. Aha, woyɛ Meyɛ nsa, kɛ, na meyɛ nsa ano katapila adwuma. mechanic. Oh, fine. Ah, mewɔ Ah. magazine, Ka meyɛ sɛ store. nananom na agya ahuri agyina w'akyi atwa ntoma Ah, asi nananom akoko deɛ so ɔmo a. ayɛ deɛ nam deɛ, Ah, ɔmo yo. adaworoma. Eh, yo. Sɛ yɛn nananom de abosom na bɛgye asase yi maa yɛn deɛ o, ɛne deɛ mopam yɛn nananom asom no ayɛ dɛn? Yɛmpam wɔn, Oh, dabi. mopam yɛn. Wɔn Obi de a deɛ, kasatia yɛ kurom a. wɔn de deɛ na ɛpam. Oh, sɛ kasatia pam gu nipa ho fi. Oh, dabi. Da biara mose yɛn nananom som abosom, yɛ sɛ wɔn amfa kwan papa so. Nyankopɔn nso saa nso na ɔbɔɔ yɛn. Ɛno deɛ, ebi, ebi, obi adwen. Me adeɛ a mebɛtooeɛ no, nyɛ me na mebɛtu no. Ɛyɛ saa. Mebɛtooe. Nso ne asɔfoɔ gyina gyina Aha, bɛn nti ɛno no, me no, ne di atɛm saa. obiara ne ne gyidie, me deɛ me no, me metwo meyɛ ɔsɔfoɔ. I am a ayi lady reverend but obi nso choose ne part sɛ ha na ɔbɛfa a me deɛ me deɛ ne sɛ mɛka sɛm no sɛ tɔ n'akoma so sɛ n'ani gye ne me deɛ no na ɔba abɛdi m'akyi a fine menkɔdi n'atɛm ɛna nyɛ me na mede mebɔ ade korɔ na mema kɔtu mentumi nkɔtu ade korɔ. Nansa lady bi frɛ me firi aburokyire ne nkɔmmɔdie mu na yɛ sɛ n'abrampɔ watu ba yie ɛna mi bɛtu na mesɛ hwɛ maame ɛma wabɔ dam me na mimi bɛtu ba yie na me na mede ma awoɔ ah deɛ ɔde n'adeɛ ma ɔde ma awɔ frɛ no ɔntu ma wɛ paatwɔ ntumi ntu Mm, enti me deɛ, ɛde obiara ne ne gyidie, nana, nana, ɛno deɛ yi yi w'ani firi hɔ, why? Mate aseɛ. Ae. Enti na kyerɛ sɛ, agye sɛ yɛyɛ no dɛn? Seesei a no mepɛ sɛ maame bɛkyerɛ kwan korɔ ɔfaa Na so a Abra, ɔde Abrampa, baa. mofrɛ maame no, ɔsɛe? Maame no ɔkɔ, ɔkura phone. Aberewa no kura phone. Nti meka sɛ chief producer bɛfrɛ no. ABJ. Bra ne yɛnhu why. Afei na ABJ frɛ no. Hey. Mr. Champon, wode brɛ mu why. Aberanteɛ anaasɛ Bra Daniel, mehe me nipa paa. Kudwo. Bra Kudwo. Me baa yɛ a ɔtɔ so nsia hɔ yɛ a ɔsɛ akɔhyia akɔhyia na ɔdwen sɛ sɛ fa ne ho ɔne me kasa ebi na ɔyɛ ne maame no ama m'ani agye ho paa na maame no ɛsɛ nka ɔkae biribi. Ɔnya maame. Hello. Wɔwo me maa ɛ. Yeah, me deɛ o. Maame Abena Boate Mani. Ae. Yo, eno, wei deɛ wo ba wo ka akyire, wɔhene ni, meyɛ adwuma so mpa TV Kumase. Mepa kyɛ wo na akasa yi. Yɛfrɛ me wɔhene ni o, meyɛ adwuma so mpa TV so Kumase ahwaa. Ah, maame. Na waa wo ba Kudwo na ɛde asɛm bi abɛdaa me. Ah. Ne so ɔwoo me mefrɛ wi, wɔse bɛyɛ ɛyɛ afe 2021 no mu. Ah. Wɔyɛ agyapadeɛ bi maa wo ntɔn. Akuya bra. Wɔyɛ agyapadeɛ bi. Akuya. Mhm, frɛ no dɔba no. Maame ei, ɔwo me. Meba o. Maame, Eh. ma me ne wo nkasa mfɛ nkɔma Akuya. Me ne wo kasa wie na ade bɛma Akuya na ade ama no. Why? Yo. Eti wɔ so wɔyɛ agyapadeɛ bi maa wo. Sɛbi ɛsɔn, sɛbi eburu. Wɔnkaa sɛ wɔbɛtu wo afiri mu. Nanso, wɔde n'ani fa mu kyee a, asɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛka mu nokorɛ, ne titiriw ne wo ba Kuya, ama no ahunu sɛ agyapadeɛ no, ɛnyɛ wo dea. Enti ɔpɛ sɛ wopaa w'anom tuo sɛ dan no, wo se wo na wosiiɛ a, wo deɛ ma nnipa, ma obiara nte. Wɔbɛgyae ama wo sɛ fa. Na sɛ ɛnyɛ wo nso deɛ nso a, ka na ne nuanom no nhu sɛ wɔno na ɔyɛɛ agyapadeɛ no maa wo, na da bi wonni hɔ a, w'akyi anyɛ basaa. anuanom no ntɛm anyɛ basaa. Ɛno nti na maame, woka akyire mefrɛ wo yi, Adaama. Hello? Maabena Boatema. Maabena. Maabena Boatema. Monka tena momfrɛ no no wɔtwɛn ne bɛkua a yɛn nso yɛgyina ha yɛtwɛn no. Mr. Champa ɔde start kasa kua ba bi a wɔfrɛ ne bɛkua no. Obi de wo afa ɛkwan wei sei so ama awerɛhoɔ koraa aka no. Ɛna ɔhyɛ ɔbɔ wɔ ayie no ase. Ɔhyɛ ɔbɔ no so no, sɛbesɛbe wadi n'asɛm so. Wama woakɔpɛ asase. Wo ara wonim sɛ ɔno na ɛkaa sɛ kɔpɛ asase. Woakɔpɛ asase, ɛna ɔde sika ma wo, woatua ka. Ɛna wonkɔ adwemmɔne nti, ɔse maame fa wo din yɛ, wode wode wo din ayɛ. Na nka ɛyɛ fɛ, firi sɛ wo na wode no aba wiaseɛ. Na afei deɛ ɛkɔkɔ ɛkɔkɔ wiase a wasi dan ama wo a, wo ba baa no a yɛ a sɛbesɛbe ɛsɛ n'ani yɛ abra deɛ, woakɔ awareɛ ama wo kunu ama wo kunu awu ama yɛde agyapadeɛ ama wo, wo san bɛ pere wei sie no kyerɛ sɛ that's. Kuyo mpakyɛw wo nua baa no ɔno nkoaa na ɛyɛ ɔmaame ba baa? Ah n'ani bra deɛ, ɔho enti no wɔyɛ akɔfa Ne maame asɛm na aba, ɛsosɔ ne so. enti no maame no. Akua no anaa maame no? Yɛn na yɛafrɛ wo o maame. Maame, maabena. Maame. Aha, enti kudwo kudwo sɛ wɔn deɛ kɔ no a asɛ wopɛ sɛ woyɛ sɛ ɛdan no ɛyɛ waa wo dea. Ɔno nso ɔnkaa sɛ sɛbi ɛso wɔbɛtu da ama ne maame ada abɔnten na mmom nokorɛ yɛ baako. Wɔpɛ sɛ woma wo mma no hu sɛ wɔno na ma wosii dan no, titiriw ne wo ba kua, sɛ ɛbɛyɛ na daakye wonni hɔ a, w'akyiri bɛyɛ kama na abus nkwadaa no wɔn mu nteteɛ. Ɛno nti na yɛfrɛ wo sɛ ɛdan no hwan dea, Kojo na ɛma wo sika siiɛ anaasɛ ɛyɛ wo ara na wosiiɛ? Mepaakyɛw bebree maame. Ɛyɛ me ara na metɔɔ prɔt no. Me ara na metɔɔ prɔt no. Ɛna mede me dini, wo deɛ Nyame boa a, woafrɛ me, ɛkyena Nyame boa a, mɛba. Na mede nkrataa nyinaa deɛ, wo maame nim adeɛ. Na moahwɛ nkrataa no na wahu deɛ ɛsi teɛ. Why? Yoo. Ah, wo deɛ Nyame boa a, sɛdeɛ wosi ate no. Maabena e, wo deɛ tie, ɛsono matɔ asase, ɛna ɛsono masi dan. Wo na wotɔɔ plot no, yɛagye atom, na hwan na esii dan no? Ɛdan no, me ne ne nyinaa na esiiɛ. Ei! Me ne ne nyinaa na esiiɛ. Me, hello? Mo de deɛ na esiiɛ, wadaworoma. Ah, borɔgo. Ah, Nti saa berɛ koraa mefiri baabi ɛne ne bɛtwa borɔgo no. Wɔno ɔtwe bi a na me nso metwe bi. Wode, wo na wode wo sika anaa? Yei. Wode wo sika? Ah, sɛ ɔno wɔtɔ bi a saa berɛ na ɔyɛ ɔyɛ akwadaa. Wɔn. Eti me nneɛma bi wɔ hɔ a na na me nso me saa berɛ na meka mekura akra. Eti me mede boa. Sɛ obi a ɔbɛsi dan ma ɔmaame deɛ, me mmoa no nko ara na ɛbɛsi no saa. So wate aseɛ? Eti na sɛ sɛ no kyɛ sɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ dan no wo ne ne dea anaa wo wo dea? Ah, me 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 dea. Ɛyɛ me dea. Sɛ wɔno no wɔbɛ wɔbɛsi dan no ama me na me matɔ me prɔt no. Ɛna me ne nyinaa wɔno wɔboa na me nso maboa. So wate ase? Ɛma mmeranteɛ ma ɛne mmeranteɛ mo nyɛ very careful ne mmabaawa. Hello. Agyapadeɛ Eti a krataa woyɛ ne ma mo nyinaa no maame bɛ nom. anyway. Ewiase ayɛ hu. Hello. Maame yɛ tie o. Ɛɛ eti ɛho krataa nyinaa ɛyɛ me dini ɛna mede yɛɛyɛ. So wate? Eti bɛyɛ mfie 2025 mu ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ Maame wɔne o, me adi mu maame ha. mepaakyɛw wo se efitiaseɛ wo so wo ne ne na esiiɛ afei wo se ɛyɛ wo wo dea ɛyɛ nneɛma mmienu esi pae wo so wo ne ne na esii dan na afei wo se ɛdan na ɛyɛ wo dea ɛne sɛn mente aseɛ. Tie m'asɛm a meka no. Metie maame. Wonim sɛdeɛ meka no. Metie maame. Mese me na mefiri baabi ani ɛbɛtɔ ɛbɛtwa borɔg no. Eti wɔn wɔtwe bi a wɔtwa brɔgo a me nso mesa mesa anwea. Maame Mesa ei, aboɔ. maame ei, na kyerɛ sɛ wo wo ba no ne sika nni dan no mu anaa? Ei. Wo ba Kojo, ne sika nni ɛdan no mu bi anaa? Wo nkoa wo sika na wode siiɛ anaa? Oh, ne sika wɔ mu bi. Eti ɛbaeɛ no, tie, wɔn ne sika wɔ mu, me nso me sika wɔ mu na ne he si. Na 2025 mu ɛna ɔbaa sɛ. Wɔreba na wɔaba abɛ ne ne yere abɛtena me sɛ o, sɛ asɛm papa. Wɔbaeɛ a wɔse aane, ɛno nka sɛ efie no yɛ ne dea. Me deɛ efie no deɛ meka sɛ wo dea na wo dea. Me ɛna metuu me nunsi metwaa baabi wo deɛ nyame boa a nkrataa no Eti wobɛhunu maame, nkrataa no ɛkura me. maame mepatwɔ Eti plot me no, plot no wotɔɔ ne sɛn? ah Plot no wotɔɔ no ahe? Adaworoma, o me. plot no Ae, plot no ae maame. ah mea mea metɔɔyɛ no metɔɔ no 3.5. Yo. Mm. Ɛyɛ wa wo sika, Metɔɔ no kudwo sika ni. 3.5. Kudwo sika ni. Saa berɛ ntɔnsoa no na wɔhena ɛni ha nti metɔɔ no afuomfoɔ hɔ. Ɛna mekyerɛ sɛ plot no sika no kudwo deɛ nim. Ah, ne deɛ nim. Eti meyɛ pena no wɔ sɛ wɔba bɛsi dan no ama me. Meyɛ pena no sɛ ma mawie wɔde me mede no akɔto fita mu na wɔaba no wɔsɛ ma maame mɛsi dan no. Ɛna me sɛ oo wobɛtumi asi. Ah, wɔsɛ ma me twa brɔg no nti baabi no bɛtwa brɔg no nti me mɛsi anwea. Na ɔno wasa anwea. Eti ɛduru sɛ mese mepɛ sika no akɔyɛ ho land ne eh, plan, saa plan. Eti me ba no brɛ me 1.5 tie o. Deɛ ɛma no eh, plan no a mɛyɛ no. Saa deɛ no mɛtua ɛdan ne eh, eh, plot ne ka o. Hello. Maame me wɔ so paa metie o. Ɛhɛn, ne ma mɛtua plot ne ka. Me madɔ so koraa metua ɔso ɛntɔ. Na yɛse wɔ ɔhene ni ha nti mentua ntɔ nti mentɔ koraa metua fi wo boɔ na menyɛ ɛdan nsii so so wahu bɛ eno hello. Maame metie wo kasa yɛtie wo. Eti me metua ntɔ ɛkɔpem sɛ mede efiri baabi ani mesa nwea na ɔno nso asa nwea nti me na megyina Rachel nie ho ɛna mesii dan no sii soɔ na ɔno nso so wɔ hɔ a na wabrɛ me sika no bi. Eti bɛ mfeɛ memfa nsɛ 2025 mu ɛna me bɛɛ baa sɛ ɛdan no ɔyɛ de ɔbɛgye nam so kwaku yi mahu sɛ wo brɛ ho me so mabrɛ ho nti wo ne wo nua maa nso yɛyɛ mmienu wo deɛ fɛfa na memfa fa ma wo nua maa mo mmienu efisɛ Wo ahoɔden wɔ mu bi. Menka sɛ woyɛ barima nti memfa wo adi ma wo. Ɛna me ne wo akyɛ mu. Maame ei, asɛ ɔse wo pɛ sɛ wo ɛdan no wo bɛ kua nti na wo gye ama no, wo gye wo gye ama wo bɛ kua. Dabi dabi, nyɛ me bɛ kua na sɛ me me tim me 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 bɛyɛ yɛ de atie na me duru time a me bɛyɛ yɛ de anaa me me duru aberewa bɔ mu a ɛyɛ den no a sɛ na me kɔ gye sɛ me bɛyɛ na dɛm. Na makyɛ ama me mma. Maame, So wate aseɛ? me ma, maame, Enti me ɔno pa nso kyɛw. no sɛ. Wawo me ei. Ɔse Ee. asɛm yi mo kaa no wɔ fie ma wogye too mu sɛ ɛdan no yɛ Kudwo dea. Na adɛn na afei deɛ w'ano asesa yi? Dabi o, m'ani nsa mehyɛ sɛ megye to mu sɛ wɔse wɔn na esi yɛ, mese ma wɔmfa. Na half no, yɛakyɛ mu. Tie o, Yɛakyɛ mu nti half no a ɛwɔ anim no yɛ me dea. Ɛna me se Kudwo yɛnkɔ no saa. Obi a wo wobɛsiw ɛdan ma maame no. Maame pakyɛw Kudwo so ɔne wo kasa Kudwo wo maame tie. Abra. Ɛɛ me deɛ me Abra tie me tie me nyabote tie me nyabote tie me. Why? Kasa Kudwo. Abra wɔn sɛ me maame no ɔho ewiase no ɔho me me mpɛ koraa sɛ no bɛtoto yɛn mu wɔ baabi sei but deɛ ɔwɔ yɛ twa sɛ yɛtoto yɛn mu yɛ dɛ ɛwɔ baabi sei ka nokorɛ asase no o ɛdan o akua yɛ me dansi me yere akua yɛ me dansi ni o asase no o ɛdan no o metwa blocks no o tie me nyabotere nyabotere maame wo deɛ ma ne nka so wia no waka wo deɛ metwa ɛdan no blocks no wo na woni ntɔnso anaa wɔ baabi ani Ɛyɛ me, me yere Akua na ɛbɛtena mo mu yɛ deɛ yɛtwa. Akua yɛ me danseni wɔ m'agyapade a mayɛ no mu wiase nyinaa mu. Ɔnim deɛ ɛkɔ biara. Asase no, metuaa ho sika nyinaa de hyɛɛ wo nsam. Mmerɛ ne mpanimfoɔ, ɛno sɛ yɛatena ase ne abusuafoɔ atena ase abɔ saa nkuro wei. Enti hunu sɛ adansefoɔ yɛ dɛn wɔ asɛm no mu o. Wogye tom sɛ fie no kaprɛ nyɛ dɛn nnim. Wogye tom sɛ asase no koraa no ɛyɛ me me dea but wonte aseɛ. Ɛma me nfa m'asaase no ɛna wopɛ bi ayɛ dɛ afiri mu. But sɛsi apɛ sɛ ogyina hɔ sɛ asaase no wo sika yɛ dɛ ɛwɔ mu. Wo deɛ wobɛkyerɛkyerɛ mu ɛkwan koro a wofaa so ɛma wo sika yɛ dɛ ɛbaa asaase no sika mu. Nya abotrɛ nya abotrɛ nya abotrɛ. Yɛbɔ yɛabɔ nkuro wɔ fie o yɛabɔ nkuro wɔ fie o yɛabɔ nkuro wɔ fie yɛbɔ nkuro no. Tie me. Wo deɛ kyerɛ so wo deɛ nya abotrɛ na me ne maame no nkasa wai. Kujo wo deɛ nya abotrɛ yoo wɔwo me metie wo. Ɛhwɛ me no ɛda plot me na metɔɔyɛ. Enti wɔgye krataa no kɔ. Fa krataa no kyerɛ wɔn sɛ wo dini wɔ mu a. Kudwo, Ɛnyɛ me saa o. Me na menyɛ nkwadaa o. Abena, wo na atɔ asase no na wokɔyɛ asase no ho nkrataa Me na na metɔ papa asase, tie me me na tie me metɔ tie me tie me asase tie no me tie nkrataa. me. Ɔnsɛ ɔnsɛ naa ne papa nkasa o tie me tie me na dabi ntwa so tie me ka nokorɛ. Sɛ wudie wɔ ne gyina no fa ma no wɔ mo. Dabi tie me tie me me se adɛn nti na wo pɛ sɛ ɔkyɛ me sɛ time a me me promise sɛ makɔtɔ asase na wowɔ asase hɔ dada ada yɛ hyia mu no woka na abusua no mu sɛ ɛberɛ a me me promise kɔtɔ asase na wowɔ asase da hɔ dada but woanka nkyerɛ me tie me tie me tie me tie me but me sɛ tua but me sɛ tua but me sɛ tua me sɛ tua asase ne sika me sɛ tua asase ne sika yɛ dɛ ɛde hyɛ wo nsam. Wɔma me sika ɔwura krakye sika de maa me mede yɛ ɛhene ɛyi na nka mekɔgye permit no a ɔhene no ɛyi baabi a mekɔgye permit no yɛbɔ ɔhene wɔsɛ ɔhene wode me kɔɔ hɔ a me ne wɔn mu kyerɛkyerɛ ana na wogye asɛm no ka ah Ah, me na me na me ma asɛm aba nti deɛ wɔka no me na sɛ me ne ɔyɛ dɛ ɛka no ɔmo nso yɛ dɛ tie ma no asɛm mu tie wo nso asɛm ba no sɛn wɔn mo nkyerɛkyerɛ me mu wɔwo me wɔwo me ah wo na wɔn sɛ wo bɛka wɔn bɛka wɔn asɛm a wɔn nso ɔfrɛ wɔn te hɔ tie bi yɛ maame ah ɔwo me maame ye mambo ate ma ɛhɛn wo deɛ sɛ wɔn maa nka atwɛn me bɔ me ba wae mesrɛ wɔkyena bɛhwe w'anim wae ah twa so na ɔno wɔn nkɔ wɔbɛyɛ ne deɛ a me nso me ba a na me nso mabɛka m'asɛm. Mesrɛ wo ama me awurade mo aboterɛ wai mpakyɛw. Ah, me de nyame ama aboterɛ. Ah, na wode ɔkyena no. Nti deɛ me ba no huruhuru sɛ yɛ na wahuruhuru mi adi m'atam wo deɛ wobɛhu maame sɛ meyɛ no maame bɔdani a wobɛhu maame fo a wobɛhu me eti wo deɛ moma no nkɔ wɔ so wɔmpɛ me maame na wɔte m'animguase a nyɛ hwee. Ɛdeɛ bɛyɛ animguase wotwa atorɔ a wotwa atorɔ a atorɔ na wotwa no wotwa atorɔ bɛsi na ɛnyɛ animguaseɛ ma wɔ. Ah. Eh, mese na me ne wo na ɛkasa o. Wo se ne ɔmaame ne me. Twa so, twa so, Kudwo, twa so ma wɔn a yɛrefrɛ me no, yɛntie m'asɛm. Na sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wo abɛsi dan ma maame koraa na sɛ wo na atɔ plot no koraa, anka wobɛtumi abɛtu me. Ɔnkaa sɛ ɔbɛtu Enti sɛ maame. me nso sɛ na atɔ a, Maame me ara na metɔ wɔn sɛ Ɔnkaa sɛ wɔkyerɛ me ɔtu. mpanyinfoɔ deɛ bɛba abɛkyerɛ wɔn. So ate? Wɔwo Enti me. sika no, fa bra. Mambo ate ma. Ɛ, maame, mepɛ piesie. Ɔnkaa sɛ Mesrɛ wɔtu wo, da. Ɔnkaa sɛ mesrɛ wɔtu wo, o. kae sɛ ɛ, krataa no a wɔ, yɛ, wɔ, wɔgye kɔeɛ no, yɛ a me dini wɔ so no, wɔmfa mmrɛ me to wɔn akyire me ba a, na moahunu deɛ ɛsisiɛ, na me ne koro a, ɛdeɛ no sɛ nkontompo a mobɛhunu. So ate? Ɔwo me wo deɛ yɛntwa so na mboɔ kyerɛ bɛhye w'anim. Meba yi, meba yi. Hello. Hello ma. Ah, me se ka yɛn sɛ krataa no a wɔgyeeɛ no, wɔkyena wɔmfa mmɛhyia hɔ. Na monhwɛ krataa no deɛ ɛsi kɔ soɔ, na moahunu sɛ maame meyɛ fo anaasɛ meyɛ nipa bɔnefoɔ. Me deɛ meyɛ adeɛ na menka sɛ woyɛ bɛrima nti, ɛnnɛ yɛnka sɛ bɛrima o, ɔbaa biara gye bi. Me mewu na meda hɔ a, me menka sɛ Kudwo wɔ m'agyapadeɛ wonka ho bi. So ate? Me ma yadeɛ na wusua. Na sɛ megye adeɛ na sɛ wowɔ de si dan si so koraa no a, ɛtwa sɛ wo ka sɛ wo maa me tu. Asase na wogyina Ɛno maa mpanimfoɔ me anim ne sɛ dea. matua w'asase no ka no. No, ɛyɛ wo dea. Asase na wogyina mpanimfoɔ anim ka sɛ matua asase, mede asase no ho nyinaa sika ama wo, na ne deɛ woka sɛ. Wonhyia maa me sɛ sɛ me wo nua baa no mekɔyɛ pɛmiti. Pɛmiti yɛyɛ ɔhene ɛyɛ ɛyɛ gyɛto mampɔntene ne wɔn nso sɛ ntɔnso asase yɛnyɛ pɛmiti na mede maa Deɛ wɔtumi gye fufu boɔ koraa no, wɔde kɔɔ hɔ bɛyɛ mprɛnsa. So wate? Wokura saa sika no koraa, me ne wo ankɔ hɔ. Na asase bɛn na asase bɛn na papa di akyire? Asase bɛn na papa di akyire na okɔyɛ ho nkrataa maa me no? Asase bɛn a wo ne papa di akyire kɔyɛ ho nkrataa no? Sɛ manhwɛ no koraa nkyerɛ wo koraa, me ara na metɔɔ m'asaseɛ, me din na ɛwɔ soɔ. So wate? Wanka no koraa nkyerɛ me sɛ na wo din wɔ so na ɛyɛ wo dea. Wokɔyɛ krataa no abra ka no koraa, wofrɛ me bisa sɛ kwaku mfa deɛ di na ɛnyina me sɛ abra nyɛ hwee fa ɔdi yɛ. Ah, me maame no fa ɔdi yɛ. Manka sɛ menyina nka sɛ fa ɔdi yɛ. Ah, abɛde na wotwa nkontompo sani gya atoro sɛm no o na bia wo mfie du no ɛ wɔnyina o ah wotwa nkontompo ka nokorɛ na gya deɛ woyɛ no me namfofoɔ nyina obi anim sɛ mesi me fie me namfoɔ nyina sɛ mesi fie gya esu no na esu no yɛ ntu fam agyapadeɛ da me ma fam agyapadeɛ ma akua da akua kɔkɔ ne ɔba wɔ takwa no ɔba bɛrima no nya ne ho adeɛ o so ɔde agyapadeɛ ma akua abena ma agyapadeɛ ma akua na mi do nyame sɛ ma gye agyapadeɛ afiri nsam menka na ada adansefoɔ ho asɛm aka me meyɛ medanseni wofa adanseni bra ɛwɔ me fon so sɛ ada no wotena ase no wose asase no kɔtɔ ɔma wo ba biara din but ada me akua kasa wɔ fon sɛ akua sɛ ɔkɔtɔ asase no ɔno ka ho adansefoɔ wɔ ho yɛ ama ɔrekɔ ɔdɔ akua kasa akua sɛ ɔnka te no akua no ɔnyɛ very careful na wo bra no wapagya bodua o Moanhwɛ yie a asase wei ho deɛ ɛbɛsi mo fie hɔ no because ɔntumi ntena ase sɛ n'agyapadeɛ ɔbaa hɔ sɛ ne maame no ɔnkaa sɛ wɔtu baa no kura wɔm ka dabi woni hɔ a na wowɔ akɔ awadeɛ agye bɛrima agyapadeɛ wo saa bɛgye ɔno nso deɛ de anyempem so deɛ a ɔno nso wayere wɔ ne ma deɛ a ɛne ɛgbɛngbɛgbɛ ɛne ɛgbɛngbɛgbɛ. gbɛngbɛgbɛ o. Why? Maame abrɛ boatema wo ba kua no so ɔpɛ agyapadeɛ mmoroso mmoroso a gbɛngbɛgbɛ. Ah, gbɛngbɛgbɛ sɛ yɛ ntwe ma mo. Ah, me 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 ma me sɛ ɛyɛ ɔbaa yɛ bɛdi wo kɔm a ame sɛ twa mpɔfa so wateɛ maame no deɛ nti fa bi ka ho. Ei, ɛnɛ mo yɛ agyapadeɛ a monyɛ careful o. Na wo maame ɛbɛgye wɔ agyapadeɛ de ama ne dɔba. Ɛnɛ maamefo no ebia yɛ wicked. Mmeranteɛ ne mmabaawa mo yɛ agyapadeɛ a monyɛ careful. Abusuafoɔ no abrɛ mpasɔle na ma maame maame ntena ase. Ɛnora yɛdi asɛm bi. Owura Daniel Mensah ne ne maame Abena Boatema awo me kɔtena akonnwa so. Na suhyɛfa yɛ mmua nti yɛ maame no aba. Ne ba kuya nso aba bi. Ɔwɔ yi ayo. Nti yɛbɛhwɛ asɛm no ne yie mu na yɛpɛ. Agya Mensah wife wɔ yi. Yoo, ɔbaa kɔkɔɔ, ɔno nso wɔ fie ha. Na yɛakɔ asɛm no so. Case number one, Daniel Mensah, Kronom Botantia. Hwan na ɔbona kɔ adu, ɔno ara ne maame. Maabena Boatema, aboa so ntɔnso. Court! Order in court. Maame ɛte sɛe? Ɔwo meyɛ ano ama ne so kakra ma me. Woba me show yi so a mewɔ Bible kuro ane abibifo kɔhyia kasa prɛko. Hyinap bodua ne korɔ so pɛ deɛ he? Mepɛ korɔ so na ɛda me kɔn mu. Akɔ wuro man. Yo, ɛne sɔ fa wo korɔ sɔ wo korɔ so na bɔ odin ɛyɛ me Abena Boatema. Bɔ odin. Me, Abena Boatema. Mekura krɔs. Mekura krɔs. Sɛ asɛm a meka no. Asɛm a meka no. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo na meka. Onyame mmoa me. Order. Maame, ɛnora wo ba yi de asɛm bɛdaa yɛn sɛ 201 mokɔ ayie bi mo kurom na mokɔɔyɛ na ɛm sɛ yɛsɛ yɛma nwura fie hɔ. Ɛna ɛpamo wo firi ayie no ase. Nti ɛyɛɛ wo awerɛho ma wokɔtenaa fie sui ɛna ɔhyɛɛ wo bɔ sɛ ɔbɛsi dan ama wo. Nti ampa ɔdeseɛ yɛɛ wo yɔ. Ɔbrɛ wo sika ma wokɔtɔ asaase kakrakra moayɛ daa no. Ɔse ɔnka sɛ ɔtu ne maame afiri baabi ɔteɛ da na mmom dabi asɛm nti n'akyi. Sane sɛ wopɛ sɛ woyɛ adeɛ bi sɛ ɛdan no yɛ waa wo dea, na ɔhwɛ wo nneyɛɛ mu no a, wopɛ sɛ ɔde dan no ma wo ba kua wɔ berɛ a ɔno wakɔ awadeɛ no bie a sɛbi aku sɛbi ɛsɔn yɛanyɛ ne ho adeɛ koraa nso yɛagye fie mua ɛde ama no deɛ ɔno nso ɔntumi ma mfa n'agyapadeɛ ɛnsɛm pii ne so. Nti agya yɛbɔ wo pono mu na wo nso kaa wo deɛ sɛ ɛnɛ wo nso wobɛba na wabɛkyerɛ wo deɛ nti wakwanhwɛ a na wɔwɔ me yɛhwɛ asɛm yi Nkyerɛmu ne sɛ wada wo dɔ ma. Wei deɛ me nkyerɛmu ara. Maame nkɔ akyire. Mefa n sɛ. Akasagu akasam no ha. Me ba no. Mefa n sɛ mede ne kɔto adwuma mu. Ɛna. Ɛna mede no too fita mu. Na mewɔ baabi ani. Nti wɔn susua wɔn mmienu no, mebɛfaa wɔn kɔɔ baabi ani. Okay. Ɛna me me maame yareɛ no, ɛna mebɛɛ fie. Nti mebɛɛ fie no, na mehwɛ deɛ fie si teɛ no a, nti metɔɔ prɔt. Nti me maame wui. To no atɔ prɔto no atoɔ dada. Ae, na medɔ so bankye. Ɛna me maame wuiɛ no. Nti me maame wuiɛ no akyire no, na mesane ne meyɛ ayi. Nti metwa aburo agugu koraa gu me maame prɔto so. Ɛma me nua ba no ɛte sɛ ne nyinaa tɔne. Nti wɔn me baako. Ɔba bɛyɛ na ɛsesa tɔne. Me nua ba. Ah, wo nua ba yoo. Ɛna baako wuiɛ. Mefiri baabi ani baeɛ no, na m'adɔfoɔ ani da hɔ na mede ama obi sɛ ɔntu bankye no. Nti mebaeɛ no na saa berɛ no me ne me nua ne ne mma yɛatu agu me so. Wo koraa kɔeɛ no, wɔn koraa ne wo koe, ɛpamoo. Enti woka yɛ me sɛ, woka yɛ me sɛ, maa woayɛ mmɔbɔ, mɛsi daa ma. Na saa berɛ nso matɔ plɔt no wɔ hɔ. Saa. A ɛyɛ wo din mu. Ɛyɛ me din mu. Good. Atɔ brɔ plot no da hɔ. Mm. Nti wɔyɛɛ no, wɔn koraa ne wɔsɛ wɔbɛsi ɛhɔ, plot ɛdeɛ matwa gu plot no so no. Ɛna me sɛ mewɔ plot wɔ hɔ. Nti nokura Nyame no mu, da no yɛpam me no, wokɔ kɔtɔɔ, wo sɛ meekɔ Kumasi aba. Ɛna. Ɔde sika baeɛ. Ɔde sika baeɛ. Nti ɔde sika no baeɛ no, saa ɛna ɔsɛ maa sa anwea. Nti me nso. Maa me gyina hɔ na kyerɛ sɛ ɔde sika no baeɛ sɛ tɔ plot no, na wowɔ bi wɔ hɔ dada ne nti no, ɛna wo faa sika yɛ no, ɛna mo use saa plot no. Dabi, mede ɛyɛ wɔde brɛɛ me no, saa bere na menyɛɛ saa plan no. Nti 1.5 na wɔde brɛɛ me. Saa tam no na yɛ sika paa o. Ah, yɛ sika o. 201. Na wɔde na mede yɛɛ plan no. Eti na nka me nso mesan frɛ no sɛ wɔn yɛnyɛ permit. Permit no mekɔɛ no. Maame mpa so gyina pɛ sɛ ehu nokorɛ bi wɔ ha. Na wɔ plot ne dada. Ti ne sika na ɔde brɛ wo no ɔde yɛ dɛn? Ɛna mekyɛ sɛ mede ebi yɛ asase no pena no. Ɛna mede deɛ aka no ɛkɔ maa me sista no sɛ nka yɛde kɔyɛ ɛyi saa plan. Yɛkɔɔ yɛ sɛ Yɛnnye saa pena no, na ntɔnso asase yɛaka ntam agu so sɛ wo a wobɛyɛ pena no yɛnyɛ mma wo. Sɛ saa bere no ne yɛtɔ no mfumfum hɔ, wɔn adehyeɛ no hɔ, nti woyɛ a na wɔn akotwa akra ma wo na wakata so, kyɛ sɛ wowɔ hɔ a na woyɛ yɛ no ɛho kra, ɛna meyɛ menyaa ho krataa no. Enti sika no a ɔde brɛɛ wo sɛ fa kɔtɔ asase no, wosan de n'adeɛ maa no? Ah, mede maa wɔn nuabaa. Ne nua baa bɛn? Ah, onua me me ba. Ba maa me wosɛ na ɔde yɛ ho nneɛma o. Ɛhɛ, me se 15 so ɔmaa me 3 point wɔde 2 mil 1 point 1 point ma 1.5 no maa me no. Mhm. Ɛna mede kɔ yɛ saa plan no. Na deɛ kaeɛ no yɛ? Deɛ kaeɛ no me kɔ na mede kɔ maa me me ba panin. So so ɔmfa nyɛ dɛn? Wɔmfa nto na saa plan ɛyi. Eh. Awo, awo. Mepaakyɛw. Ka mede kɔyɛ permit no. Ɛna yɛanyɛ na mede kɔkɔ maa mede kɔ maa me ba. Etu bɛ yi ne nsa kan ne sika. Me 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 kɔ akɔgye me me sika no a me ba na di sika no. Na ɛna meka kyerɛ ne sɛ kudwo sika no wo nua baa se afa no so nso wɔsua adwuma. Wanka nkyerɛ me kɔpem bra. Meka kyerɛ wo. Meka kyerɛ wo. Ɛna woyɛɛ sɛ ho sɛ me nua baa ɛna kyɛ sɛ ɛde baa sɛ yɛyɛ daa no nti daa no mu no na me nso meboa ne wɔn nso boa anweɛ no metwe bi na matwe aboɔ biribi a adua nsuo a mɛyɛ mede yɛ daa no me na metwa borɔg no mefiri baabi ani mea na megyina meyɛɛ sɛ bɛrima Me ara na megyinaa ho twaa borɔg. Me ara na megyinaa hɔ sii dan no. Enti ne nyinaa ne sɛ wɔde wɔde sika no bi ma me a, na me nso mede bi asɔ so na mesi dan. Sɛ obi akwadaa ketewa a wɔse wɔbɛsi dan ma me wɔ maame deɛ, sɛ mema ɔno nko ara nyɛ dɛ ɛmene ne mene ho saa. Enti me no na meboa. Nti na ano bɛɛ 2025 mu ɛna me bɛɛ baeɛ na wɔse ɛma me ho kyere me. Na me sɛ wo ho kyere wo deɛ ɛde yɛ ho. Na wɔse ne yere baako a ɔwaa no baabi ɔda no. Adɛn ne yere no yɛ sɛn? Wɔ ne yere hmm. Maame ne yere no yɛ sɛn? Ah, m'anim nka. Ayi papa yere no yɛ sɛn? Me ne mmaa mmienu na te. Hmm. Me ne wɔn mmienu nyinaa so obiara. Yɛ papa. Ayo. Hmm. Etu yere pɛni. Ne yere pɛni ne wei. Ɛna wasan wɔ afoforo aka ho. O de yɛ maame nkasa. Boi. Ɛna wɔbaayɛ a wɔbi kura nka ebi yɛ maa sese makɔfo ɔbaa no. Nti wo so. Nti deɛ ayɛ na na ɔde ne bɛtena fie hɔ no. Panin. Ɛhɛ ketewa no. Ketewa na ɔde ne bɛtena fie. Ah. Mepa akyɛw. Ɛna. Ɛna sɛ wo panin kura kwa bi so wasi wako agye wo. Wo deɛ tiɛ. Sɛ. Ɛna ɛhɔ a na meka yɛn sɛ ah na kudwo ah mate. Mewɔ hɔ a na afrɛ me sɛ ante sɛ metumi bɛsi daa bi ma meyi ne bi na me so sɛ me deɛ me ne problem akuya wei ne deɛ magye atom sɛ akwadaa no wɔn efie no meda no a meda mu koraa no Mede me din maka kyerɛ me mma no nyinaa sɛ, sɛ mewu o, sɛ mete ase o, saa girl wei, wɔne ne mma no yɛ dea. Nti sɛ Wase yi. Ae. Nti wɔbaa no a wakɔfa no deɛ, ɛneɛ wo putantia no a wasi daa no, ɛno na wo. Maame kasa. Putantia no a wasi daa no, wɔbaa no a wakɔfa no, mentumi nka sɛ wo ne no awo mmiɛnsa na mema wo mma no agyapadeɛ. Nti saa daa no a ɛwɔ hɔ no deɛ, wo din da so. Enti hyɛ bi ma no na wei nso deɛ efie no yɛ akwadaa no dea. Agya wo se da wo baeɛ a wo se wode wode force ne ntɔkwa aba me so sɛ ma so woankyɛ dan no mu a mente aseɛ ma wo. Na me sɛ kwaku yi me ma yɛ ɛbɔ yɛ na mɛkɔ kɔɔto koraa akɔyɛ adeɛ no. Nti sɛ woaba sɛ wo se wo pe ne ani so sɛ ɛni a ɛneɛ meɛnkɔ. Na ne mekɔɔ office baabi sɛ yɛkɔ akɔsesa nkrataa. Wokɔsesa no yɛ a, afei deɛ me me plot no sɛ bi o, Plot no, afei deɛ me deɛ nim. Adeɛ kyeeɛ no na meda sɔreeɛ sɛ Nyame a yɛsom no ɔma akwankyerɛ, menim adeɛ. Nti mekɔdaeɛ no na mehunu sɛ saa plot no wɔayi afiri mu a me me ɛdaa no ɛni so. Yɛbusaa wo a wose sɛ wonni hɔ a wo ye ne wo mma. Na ɛdaa no me me mabɛsi matu me nunsini mayɛ biribiara yɛ a wɔbaa no Nnim ho hwee na saa Kudwo deɛ woyɛ me no ɛna girl no frɛɛ no sɛ bra wo maame se wabɛtia mu deɛ woyɛɛ no wamfa plot no ankɔ wayi plot no afiri mu ama dan no nko ara na ɛsi so sɛ dɛm biara na sɛ mewu a me mma me mma mpanimfoɔ yɛnni kyɛfa yɛfrɛɛ no a mebɛɛ didi matam sɛ menkɔ court menim adwene a medwene a yɛ a meka saa nsɛmfo no akyerɛ akyerɛ wɔ na mese Kudwo wɔse wanka nokorɛ Enti wonkɔyɛ me maame. Na mese, Kojo, wonkɔyɛ me maame. Berɛ a mabrɛ wo, mede wo akɔto adwuma mu o. Mmaa no koraa, maame yɛ agyapadeɛ biara. Na sɛ woabɛsi dan na wode ama maame, akɔyɛ abusuafie. Wose, no, ɛnyɛ abusuafie. Na agya, me deɛ, mede te wo. Ɛbɛyɛ bosome ni, wɔbaeɛ a, ɛdan na meto mu. Wɔabɛyi me nneɛma nyinaa akɔgu. Ama gyaade nsuo a ɛtɔ yi, medɔ Nyame sɛ nansa ne nsuo medae. Hwɛ deɛ meyɛ nipa kɛseɛ o. Wabɛyi wo nneɛma nyina firi hɔ. Afiri gyaade hɔ sɛ wɔma me nsɔ gyaade hɔ. Ei, ɛna me meyɛ kum sɛ sɛ ɛwe me me ba me ba ma mpɔnten sɛ mebɛyɛ case me se me ba no no. Mentumi nkɔkyerɛ. Wabɛyi wo nneɛma firi gyaade. Gyaade. So ɔma wo noa aduane. Ɛnoa aduane ni. Ei. Yɛ akyɛ sɛ ɛmu ɔya. Emu ɔyɛ o. Eduru sɛ nyina nhyɛ sɛ nnora wobɛyɛ no deɛ ɔkaka so. Emu ɔyɛ o. Wo saa kɔ baabi ani tie. Wokɔ baabi ani ɛsan kɔtɔ me me prɔto a yɛ aban de ama me sɛ fufuo adom me yɛ a me container me didi so. Wakɔtɔn prɔto. Me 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 bɛyɛ akɔtɔn. Yɛ te sɛ me me ha ha wa. Wakɔtɔn prɔto no. Ah wakɔtɔn prɔto sɛ. Afa. Afa yɛ wɔ mi na mi ka mo ma mi wuni di ma mi bi ni o. Wuni di ma mi ni o. Ɔte mo yi ma mi awerɛhoɔ na mi die awerɛhoɔ na mi die o. Me so. Ah Awurade. Maame tie. Kujo. Hey! Maame yɛ mpɛ emotional blackmail. Yo mate. Wɔwɔ me. Maame bɔ ate ma. Mesrɛ wo mesrɛ wo nyabotere. Ɔbɛ yi kaa sɛ ɔbɛ tɔ plot ama wo. Wo no na wɔ plot no bi da hɔ dada. Ba wanka nkyerɛ ne sɛ Kujo plot deɛ Wo maame, mewɔ bi wɔ hɔ dada. E maame, maame maame nie. Nti sɛ wopɛ sɛ wotɔ bi deɛ a, ma yɛnyusu me deɛ yi na yɛmfa sika no nyɛ ho nneɛma. But woyɛɛ komm ɛna ɔde sika no brɛɛ wo. Ɔde brɛɛ wo no, ɛna wo se wode sika no bi kɔyɛɛ ho nneɛma na deɛ aka wode maa ne nuabaa. Ɔno ɛmfa ne ho. Ɔno deɛ hɔ deɛ, ɔnim sɛ maame ma menwie. Ɔde sika brɛ ne maame sɛ ɔmfa ntɔ prɔt. Ɛna prɔt yɛakyerɛ no prɔt eti sɛ wode sika kɔmaa ne nua baa ma no adi deɛ ɔno deɛ ɛmfa ne ho eti wo nkyerɛ mu no ɛkyerɛ sɛ prɔt no ɛyɛ kudwo dea. Daabi me nkyerɛ mu awɔ mehɛ kyerɛ me me saa berɛ no prɔt no yɛtɔ a yɛnka nkyerɛ obi o wo ba kora wonka nkyerɛ tie maame nso tie ɛneɛ na nka ɛyɛ sɛ wo ɔbrɛ ɔde sika no brɛ wɔ no wofrɛ no ka kyerɛ ne sɛ kudwo meka kyerɛ no Wose wa w'anum, wose wode sika no bi kɔyɛɛ ho nneɛma. Mese ɛɛ, mese sika no, meka kyerɛ sɛ Kudwo, mede akɔyɛ saa plan no, na mede sika no ama wɔ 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 wo nua baa na. Na wokɔyɛ, wode bi kɔyɛ saa plan no, ɔwoo me, nyɛ no ano no. Mese mede kɔyɛɛ saa plan no, ebi no no, ɛna mede deɛ aka no kɛyɛ sɛ, yɛ wɔ yɛkɔse yɛkɔyɛɛ permit no, yɛanye. Nti menyɛ no dɛn? Na wɔsɛ maa mefa to hɔ na mede kɔ maa me ba no ɛna mede kɔ bɛ. Maame ɛnfa ne ho. Maka kyerɛ no. Sika wɔ hɔ. Mese. Sɛ wode bi yɛ saa plan. Aa wɔn ho sɛ wode bi yɛ saa. Mede bi yɛ saa plan. Sɛdeɛ saa berɛ deɛ me na matɔ ɛda hɔ. Ɛna so woanyɛ saa plan no nka me koraa me baayɛ no koraa mayɛ saa plan no na ɛda asi anim. Na ɛda asi hɔ. Ɔwɔ me home hɔ. Home hɔ Kudwo. Ɛdeɛ nti na maame aprɔt ɛwɔ baabi ɛno nso kɔtɔn ɛkɔtɔn. Ɛdeɛ ma maame ne me puru nyina yɛ me ame dea. Saa plot na ɔwɔ baabi ɛni ɛyɛ wo dea. Meyɛ container firi akɔ ɛ me na medi kan baabi container kɔ baabi ɛni first. Meyɛ me mudu no wɔ ha ɛna mede kɔ ɛ plot me gye yɛ ɛne meyɛ hu biara maame ne mu hwee meyɛ babaren shop ɛde ma madamfo baako fɛ de kote. So ɔnhwɛ hɔ ɔnhwɛ so. Sɛ ɔnyi tire ne yɛ wɔ hɔ no ɔna ne yie ti ti bɛsua adwuma aka na mekɔ yɛ sɛ kote srɛ adwuma na ɔda so yɛ dɛ ɛyɛ ne wɔ bi shop ɛna me promise kote pa asaase bi na menye container bi sɛ ma memie shop no bi nyɛ dɛ ɛma wo eti maame ne ne nyinaa baadum ɛbɛtotɔ machine ho nneɛma ɛna me modu container no ɛwɔ ha na ɛkɔ baabi ɛne ɛkɔ kɛɛ dɛ esi ɛni. Ti asase na ɔde container no si so no ɛnyɛ ɔmaame. Container no ne asase no onim ho hwee. Awo ɔsɛ onim ho hwee. Ɔbɛkyerɛ ɔbɛkyerɛ mɛma bɛkyerɛ mi nipa a wei ɔda sɛ matɔn matɔn. Maame baabi ɛni plot no tɔ ho ahɔ. Ɛyi ɛyɛ edwom. Wotɔɔ no ho ahɔ. Wogye ne ho ahɔ. Mese edwom na megye no megye ne kansere. Baabi ani kanserefoɔ. Edwom ae. Megye ne kansen saa berɛ koraa na kanserefoɔ asase na wɔn tumi so ɔbɛkɔ akɔtɔn. Mhm. Wohwɛ ɛne wakɔ wakɔ ɛho krataa wɔ hɔ. Maame kanserefoɔ asase deɛ yaban o. Kudwo no wɔ tumi so ɔbɛtɔn. Ɛhɛn ne wakɔtɔn ɛno ho asɛm akɔsɛm ano wɔ hɔ court. Na kanser asase deɛ ɔntumi ntɔn. Ah wakɔtɔn ɛde ama sɛ sɛ meme deɛ no. Container ne deɛ ɔbɛtumi atɔn. Wontie ae. Metɔn metɔn container. Me deɛ wɔtɔn yɛ a ɛsi ma tie. Esi ɛ asase no. Wonya wonya asase no. Wɔso wɔatɔn ne asase no baako no deɛ a ɛwɔ aseɛ no deɛ ɛne ɔno no bidididi na ɛyɛɛ. Wode bi Sɛdeɛ wokaa biribi sɛ. Adansefo wɔ saa nneɛma wei nyinaa ho. Ah. Hmm, abena wonka eh, nokorɛ gyae deɛ ɔkeka na krataa no nyinaa wɔ me hɔ. Woyɛ torofoɔ dodo. Hwɛ. Hmm, Black Kujo nya deɛ ɔkyerɛ. Gya deɛ ɔkyerɛ no. Sɛ sɛ ne ɔdi matam no. Awo awo kasa maame kasa. Ɛna me na mede wo dini no too so na menni hɔ na mewɔ ntɔnsoɔ na me maame awu. Ɛna akɔ tɔɔ saa prɔt no a ɛwɔ aseɛ hɔ no. Ɛna mate sɛ wakɔtɔn, mekɔ hɔ. Ɛna me nso mede ama me ba Akua na ɛde han. Na ɔde ɔba Akua yi deɛ. Ɔntie. Biribi ɔno na ɛda n'abɛn. Wɔhwɛ Akua no nso ɔno na ɛwɔ hɔ. Wɔwɔ baabi no ɔntie. Wɔwɔ baabi no ɔno na ɛde saa prɔt no container no ɔhan. Nti girl no mekɔɛ na girl baako ɔte me dan mu hɔ de ɔni me. Me ne ne nyinaa na ɛte fie baako. Na ɔse ante Kudwo abɛtɔn prɔt no ama yɛ mi o. Na na menni hɔ. Me ba ketewa no na ayi sika no, wɔse sɛ wɔamfa sika ama no a wɔbɛyi ne nneɛma ato agu. Ɛna akwadaa no ɛma wɔkunu ɛpɛɛ besia 150 million. 150 million ɛna ɔgye firi so. Ɛna girl no firi baabi ba no wɔse maa wo prɔt no wɔabɛtɔn o asa atɔ ne aseɛ hɔ. Ɛna me sɛ watɔn aseɛ hɔ sɛ na prɔt aban de ama me a ɛho nkrataa nyinaa yɛayɛ yɛn sɛ dan. Ɛyɛ dɛ na kudwo bɛtɔn. Ɛneɛ mɛkɔ. So watɔn koraa sɛ me ba no sɛ ne ho kyere no watɔn koraa a mɛkɔ. Na ɛyɛ deɛ nea wobɛkɔfa kaa ɛyɛ wo ara na wotua. Ɛna mekɔɔeɛ. Girl no se ante. Maame, wo ba. Ɛno yɛne asɛm no pɛ sɛ yɛde to hɔ, nyɛ ɛno nti na ɔbaeɛ. Ɛno deɛ bɛtwam. Seesei efie no. Ae. Enti efie no deɛ yɛyɛ ne sɛ. Maame Nyaboterɛ, Kudwo, ɛno a wobɛka w'asɛm no, wo se wo ne wo yere yi na ɛkɔgye asase no, ɔyere koraa na ɛkɔtena hɔ ne yɛtwaa blocks. Na afei ɛyɛɛ dɛn na ɛduru sɛ yɛkɔtena deɛ ade ɔyere dada ɔyere ko foforɔ ɛna Ah, ɛkɔtena maame, hɔ? maame deɛ wɔm nie. Mesi saa fie wei no, saa taa na me ne wei nkoa na na ɛte. Mesi wei no wie no, masan asi foforɔ wɔ Botantia, baabi a mete no, mete mea me fie. Eh, wei no a me, me, mepɛ sɛ mede kɔtena saa fie hɔ no, me ne ne ba panin wɔ SS, eh, wawie JHS. Me ne no awo mmamu mmiɛnsa, ɛna me wei nso awo mmamu mmiɛnsa. Me ne wɔn nyinaa na ɛyɛ dɛ, ɛte. Me maame nim. Deɛ second one a wɔka no asɛm no ne ba na sɛ wei so wei wei na ɛhwɛ koraa na wei na yɛtwa fa na adɛ na ɔno na Mike adɛ na ɔno na ade kɔ da ketewa na ade kɔ ah wei sɛ mene wei na te baabi nti na wo ne wei no na te mene wei no te fie masi fie foforɔ wɔ botantia hɔ ɛyɛ mea me fie te hɔ na mene wei no yɛ dɛ ɛte ɛna wei no nso so no wɔte single room a watena mu over bɛyɛ 20 something years ɛsɛ me so mɛpɛ bi a mɛyɛ dɛ ɛma no tena na ɔyɛ comfortable ɔyɛ comfortable because mene wɔ nkora mmiɛnsa mene wei nso wɔ ma mmiɛnsa Nti me me ni temptation no mentumi nsisi obi asɛ mayɛ wie ho adeɛ menyɛ wie ho adeɛ ɛde mede nkwadaa no ayɛ dɛn aba wiase te sɛ mpɛ baabi yɛ dɛn ɛmo ɔmo tena eti dua akɔfa problem wei nyinaa ba gyina ma sɛ me meyɛ ma sɛ ka mekɔ kɔtena baabi ani ɛdan bi wɔ baabi ani me ma mefa sɛ maame no family mu deɛ ɛyɛ me na mabɛtɔ mu a mebɛyɛ biribiara dɛn ɛde ahyɛ no animuonyam ne style nyinaa yɛ me nneɛma a wɔpere ho nyinaa yɛ me ara na meyɛ dɛn meyɛɛ de kaprɛ koraa nyɛ dɛn ɛnnim na bate a me mehu maame no sɛ asɛ meyɛ ne ba no nti no ɔho biribi dɛ ɔpɛ sɛ ɔmoa me sɛdeɛ Wɔno no pɛ no wɔ me m'abrabɔ mu but nyɛ saa so na ɛyɛ dɛ ɛteɛ nti saa nti saa efie wei na mesi yɛ no mesi sɛ mi ankasa na nka mekɔ akɔtena mu na mama maame baabi nso ayɛ dɛ atena but kɔba sɛ mesi wei no na sɛ twa sɛ me ne wei no yɛ dɛ ɛkɔtena hɔ ɛna maame no bɛyɛ dɛ bɛteki in charge ɔno kora minister panin ɛna na wɔte buo kuruma ne yɛtu no ɛna wɔyɛ sɛ menkɔ ha dan ma no Ɛna mese no mentumi nkɔ ha dan yɛ dɛ ɛma no efisɛ mewɔ fie yɛ dɛ ɛwɔ ntɔnso saa na ɛtɛ deɛ a ɔma menkɔ siesie fie no mu na ɔyɛ dɛ ɔnkɔ nkɔ tena hɔ nom ɛna mekɔ siesie fie no one side maa no sɛ ɔnyɛ dɛ ɔmmra mmɛtena hɔ eti efie no ankasa pii sɛ metɔ prɔt no me yere yɛ awɛ me ne ne di ho nkɔmmɔ akua mede sika ma maame no metɔ prɔt meyɛ sei meyɛ sei metu foundation efi maame se fie de pran Nnipa a ɔyɛɛ plan no maa me, yɛfrɛ no Mike, ɔwɔ Kumasi, mason fo mfiri Kumasi na ɛkɔkɔyɛ, wo nim no. Wobaeɛ foundation, me maame yi na ɛgyina asase no so. Yɛtu foundation, ɛyɛ ɔnoa. Metwa blocks, ɛyɛ ɔnoa. Ɛɛ, yɛ, yɛto floor level no, ɛyɛ ɔnoa. Wobaeɛ ne yɛato floor level no, wofiri baabi ani baeɛ ne yɛato floor level no, ɛma wobɛgyina hɔ sɛ, ɛma abaeɛ na ase, adɛn nti na yɛato floor level no round, na Mike yɛ, ɛɛ, ɛsi dan no, curve no so no, ɔyɛ no round round. Wɔyɛ no wɔyɛ no round round nti na memadwa nti wobaeɛ no maka sɛ hwɛ dɛm ayɛ ayɛ dɛ ayɛ ade no m'ani anyɛ dɛ anyɛ ho na aso kwaku anya hwɛ wɔnyɛ ayɛ awie. Eti wo ba no sɛ efie no, ma create fie na meyɛ de, wokɔ kyerɛ me asase no sɛ Kwaku, asase no nie no, ɛho nkrataa nyinaa me ara na meyɛɛyɛ. Before sɛ na maame so watɔ asase no dada. Me maame so watɔ asase no dada. Obi a ɔtɔ asase esi dɛn na me ma asase no papa bi di akyi ma mekɔyɛ ɛho nkrataa. Wo nso atɔ asase no da hɔ dada o. Wato asase da hɔ dada. But edu ase yɛkɔyɛ asase no nkrataa deɛ berɛ a mede sika maa wo a mekaa sɛ pa asase ma mentɔ no ɛna akɔbɔ me papa amaneɛ. Kojo, Maame, ɛdeɛn na wonim fa asase no ne dan no ho? Sɔ no mic no. Waso. Aha, kasa. Yɛfrɛ wo sɛn? Mpakyɛw mede Akua. Yoo. Mpakyɛw na menim fa asase no ho sɛ me kunu na ɛkɔtɔ asase no. Ɛduruu sɛ yɛyɛ foundation me na mawo hyɛ m'akyi. Me ne me ba no na ɛkɔtena hɔ. Ɛma Macyfoɔ no koraa kaa sɛ adɛn wo kunu nim sɛ yɛbɛwia cement no nti ɔsɔre ɔma wofiri Kumase da biara bɛtena Plot no so anaa na mese ɔnni. Na saa tam no wase wɔ yi. Mpakyɛw na ɔwɔ baabi ɛni. Na afei ɔse ɔno nso na ɔsi dan no bi no kwan bɛɛ so na ɔsi no. Ɛkue. Ɛhɔ no deɛ. Kasɛ. Mpakyɛw ɛhɔ no deɛ ɛduru sɛ yɛto nneɛma deɛ me me tam a me me kɔ no deɛ na mase ɛnka ho me nko a na meyɛ de. Na na hwan na ɛtɔ nneɛma no ba na wɔde yɛ dan no. Mepakyɛw me kunu no na ɛtɔ cement koraa na yɛtua ka gu ntɔnsoɔ nti me me kɔ a na yɛakɔ akɔyi. Na mo de abɛyɛ adwuma. Ne yɛde ayɛ adwuma wɔ hɔ hɔ. Ahaa maame, deɛ akɔ Akuya ɛka yi, na ɛneɛ kwan bɛn so na wo nso wode wo nneɛma no kɔɔɛ? Wɔboa, Akuya, wɔnka nokorɛ. Efisɛ nokorɛ a wɔnka ne sɛ, brɔg no koraa me na metwaa ne nyinaa. Brɔg. Wofiri baabi ani bɛtwa. Ɛbɛtwa. Mesi bɛyɛ ne twa maa woɔ. Mesi ni no, baako awu, baako deɛ ɔte ase. Baako mesi ni, wo, wo Akuya, wo se wo na wobɛtwa brɔg no. Anaa foundation no, wo na ato yɛ. Hwɛ, hwɛ, wɔboa. Daabi, daabi, daabi. Akuya, wo ka saa, wayɛ mistake. Medɔ Nyame, ka Awurade adidi a mekɔ. Mekɔ Awurade adidi. Akuya, ma me nni wo ho ya saa. Me na metwe anwea no, ɛkɔ akora anim. Ɛna metwa sa, saa me na mewɔ ahoɔden, wo maame sɛ sɛ ne mafɔn. Me na metwa sa, wo kudwa kora woama hɔ. Mede ɛkwan, nti bɔɛ no a wɔtwe ayɛ, me ɛyɛ me nua bɛrima ba. Wawu. Anwea no wɔn na ɛkɔtwe. Maame ei, Eti. pakyɛw ɛdeɛn na ɛbɛba sɛ waa wo ba na wɔbɛsɔre sɛ agyapadeɛ no ɛ wɔ ɔ ne deɛ nka ho na wɔgye wɔ berɛ ɔno ɔwɔ dan no bi a ɔte mu. Wonhwɛ, mennim ade koraa aba n'adwene mu sɛ wɔse wɔregye dan no afiri hɔ efisɛ dan no me ara na meyɛɛ dɛn? Metɔɔ plot no. Ɛna me ara metwa. Maa no tɔɔ wogye ne sika. Da menye menye sika o. Ah, wa wa no ho so ɔde sika ne bae. Ba na plot no yɛ wo de dada. Wɔde na ade bi kɔ yɛ ho nneɛma na ade de aka kɔma ne wo ba baa ma ne gye. Meka yɛ sɛ tie tie o. Wɔde sɛ wɔde sɛ wɔde ne maame sika. Dabi dabi dabi. Ɛyɛ saa. Dabi na saa. Na saa. Hwɛ me se tie. Wa ɛyɛ saa. Me me maame no. Ma fɛ sɛ maame me pade atɔ. Wote fɛ sika bra. Wɔde sika ba tie wɔde sika no brɛ woɔ no not knowing sɛ adeɛ no yɛ ntɔ koraa yɛde sie wanka wosi mede sika no akɔma wo nua baa ma no adi ɔno deɛ ɔnim sɛ ɔde sika brɛ ne maame ama no atɔ adeɛ ama no awɔ asɛm a wo ne ba yi di ɛwɔ asase no ho no ɛnyɛ dɛ wohwɛ nokorɛ yɛ wɔ tie asɛm a meka ah. tie asɛm a meka no ɛnokorɛ na meka no ɛnokorɛ na meka no menka nkontompo me meka kyerɛ kudwa sɛ sika no Wɔnyɛ no wɔsɛ memfa nto hɔ. Ɔboa. Meboa deɛ. Gyae saa. O wo si gyae saa. Meka yɛn sɛ wɔmfa wɔmfa wɔnyɛ dabi n'asɛm si yɛ. Asɛm si yɛ. Ɔboa dabi n'asɛm si yɛ meka kyerɛ no. Woka bi kyerɛ no. Meduro nyame. Meduro nyame. Woka kyerɛ me sɛ wode sika kɔma sika mɛda. Saa berɛ yɛ meka ɛda deɛ ɔka ho asɛm no koraa. Saa metɔ yɛ kora ne saa berɛ na wɔsɛ wɔbɛtwa mu. Sie saa berɛ metɔ yɛ. Wo ba de adeɛ abrɛ wo, ɛbaa sɛ wɔn nso wɔn nyɛ no, ɛdeɛn na na ɛsi wo kwan sɛ womfa n'adeɛ ma no na ade kɔma wo babaa? Daabi o, meka yɛn sɛ Kudwo, ɛ ɛ ya ɛ ma mɛto kɔ ɛyi makɔyɛ saa plan no, sika no aka 2 million, ɛna ɔsɛ maa mefa to hɔ, me nso meekɔ baabi ani, eti na mede maa me ba no sɛ wɔmfa nto hɔ, na me mebɔɔ no amaneɛ o, Na me koraa no, mebɔɔ no amaneɛ no, ɔse, Maame, ma no nna hɔ. Di mpo na mese, Menni. Adeɛ a wode se memfa nto adeɛ deɛ. Enti yɛde bɛkɔyɛ saa plan, tie. Yɛde bɛkɔyɛ saa plan, tie o. Yɛde kɔyɛ saa plan. Saa deɛ ɔgye fiw boɔ no, tie. Wɔgye kɔe. Wɔbaa Mampɔntene, wɔn ayɛ. Wɔno, ɛhɔ koraa mewɔ adanseɛ. Saa plan no, me, wɔde kɔ. Ɛhɔ. Adwuma a yɛyɛ yi. Eti nya deɛ a. Tie maame. Tie me nso me pa akyɛw adwuma a wɔyɛ no me nso mɛte deɛ wɔka no. Me nso adwuma a wɔyɛ me se. Me de maa. Yɛhunu. Yɛnyɛ nkwalaa. Ah, me se. Ɛdan na ɛwɔ mu sɛn. Ɛdan no. Ɛdan na efie na ɛwɔ mu sɛn. Ɛwɔ mu five. Eti wo sesan na wode ma Kudwo no na deɛ na wode Sɛ Kudwo deɛ, me deɛ maka yɛn sɛ baabi a meda no, maka kyerɛ me mma sɛ. Baabi a woda no yɛ adampɔn sɛn? Ɛyɛ mmienu ɛna hall kɛseɛ. Ɛna toilet and bath. Ɛna toilet and bath. Nso mantumi anyɛ toilet and bath no. Deɛ ɛhɔ no deɛ Kudwo dea. Ɛyɛ Kudwo dea. Ɛna deɛ aka no yɛ? Deɛ aka no nso ɛyɛ ɛyɛ ɛno nso yɛ tre. Deɛ ɛno nso yɛ hwan dea? Akua dea? Ɛhɔ ɛyɛ me dea. Wɔne me mma. Sɛ menni hɔ a, me mma no mmienu nso dea. Me mma no mmienu dea. Efisɛ asase na ɛda anim hɔ no ɛ. Asase na ɛda anim no na wɔse wɔno no saa deɛ wɔasiɛ no wɔmma me bi. Nti memfiri so na ɛhɔ no ɛna me nua mu. Me nua no wɔ yi. Me nua baa no ɛna me me yɛtena aseɛ abusua no tena aseɛ ɛna yɛsi kudwo sɛ wotwa mu Sɛ worepɛ dan no a, ɛnyɛ adeɛ a wobɛnya kwan apue. Wo maame nso wɔ anim a, yɛde ɛdan no si akyiri, si anim. Nti yɛ w'adwene sɛ, sɛ wobɛtwa mu tea adeɛ a, wobɛnya anim na maame nso anya anim. Wo se da, wonte ase. Eti plɔt no a ɛwɔ anim no, Sukudwa afa? Ah, wafa plɔt no a ɛwɔ anim no. Ɛde asi dan? Daabi, nsii da, ɛda hɔ. Yɛkyɛeɛ no, me deɛ ne deɛ wɔ hɔ no. Ɛna Kudwo no, wokae m sɛ, ɛneɛ saa deɛ a, woayi afiri mu. Mekɔdae ɛna Nyankopɔn yi kyerɛɛ me sɛ yɛyɛɛ no dwoada. Ɛberɛ a mekɔdaeɛ no na mehunu sɛ Kudwo ayi prɔt no afiri mu na sɛ me ne no kyɛeɛ no prɔt no nnim. Ɛna adeɛ kyɛ nɔpa no na mekɔka kyerɛɛ gɛɛ no na ɔsɛ ante yɛyɛ no a yɛtaapo no wo ba no maa me yi eh, half no firi mu. Na mesɛ adɛn na bra mesɛ na adɛn na wo yɛ yɛ adeɛ yɛ a me ne me bɛyɛ aba n'ani abere a wɔno wɔpɛ sɛ wɔgye wɔsɛ agyapadeɛ no wɔgyeɛ me nso mahu sɛ wasi na wɔsi wɔyi me me deɛ na mensi yɛ no na wohwɛ ma no na wɔammɔ ma amaneɛ me nso menim adeɛ Na ɔse, Maame, nka akyi, nnora na yɛyɛe. Mɛfrɛ wo ba no na waba na yɛakyɛ, yɛasan ayɛ. Mefrɛ me ba yi a, na girl no frɛ, me ba didii girl no atɛm. Ɛna ɔfrɛɛ court, court no wɔ Ntɔnso hɔ ara. Na ɔfrɛɛ sɛ menkɔ hɔ. Na ɔbɔɔ girl bi din maa me, ɛne boy bi. Ɛna wɔfrɛɛ no. Deɛ me ba yi bɛkaa sɛ wɔmmɛ nnɛ, ɛmmɛkyena. Ɛsɛ deɛ wayɛ no ara, ɛno ara na wayɛ. Nti memfa nkɔ court. Maame, eh, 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 seesei, Bra Kudwo, ɛyɛ dɛn na wo maame nso abɛyi ne nneɛma nyina afiri kitchen so ma ne noa aduane yi? Menyi ne nneɛma nyina afiri, abusua no tena ase. Mede wei a na maame si, meyɛ m'adwene sɛ, eh, wode asase no wɔmfa deɛ ɛda anim hɔ no. Saa. Nti me ne maame kɔbɔɔ krataa to so. Me maame kɔe no ɔsɛ asase no yɛ ɔno ara ne deɛ, beginning no, ɔsɛ asase yɛ ɔno ara ne dea. Nti na ne mma no nyinaa nim sɛ asase no yɛ maame no dea. Nti da bere deɛ me nua baa no ka sɛ fie no nyɛ me dea a mekɔɔ hɔ no, ɛna maame bɛka sɛ ne sika wom. Ɛna me nua bɛɛ kura bɛka sɛ kɛnyɛ saa dadi no kura no nim sɛ me sika yɛ dɛ ɛwɔ mu ah. because maame de ahoahoa no sɛ asase yɛ dɛ ne dea na me sii dan no yɛ dɛ ɛsii so. Asase no deɛ kwan bi so ɛyɛ ne dea ampa but wo na wode wo sika baa sɛ maame no ɔn sɛ saa tam na wusua na wo maame no obi ti hmm. eti ɔwɔ n'asase da hɔ dada hmm. na wode sika brɛ no no hmm. ɛna wɔfɛ sika no na wɔyɛ agyapadeɛ no wɔ asase no so ba na ɛsɛ nkɔma no korɛ bɛm sɛ kudwo wo maame Mewɔ bi wɔ hɔ na seesei no yɛnka eti ma yɛnyɛ wɔ so ɛna ɔyɛ koom ɛfa sika no. Mi do nyame sɛ mi maame yɛ kontopofoɔ ne ɔboa ne ɔni asase bi ada hɔ ne ɔni asase hɛ nisu a nisu a maame kɔɔ mu nisu a maame kɔɔ mu saa dade no saa dade no yɛ a mekɔfɛ sɛ abira sɛ saa yɛ tɛ deɛ a pa asase na mi ntɔ na mi si fie mu antra mu no sɛ na maame no wɔ asase no ho no a mi dɔ sɛ kɔntu nfa nsie nkɔbɛka mi dɔ nyame sɛ kɔntu nfa nsie. Sɛ na wɔ asase na wɔ hɔ nom a, wɔntumi mfa nsie da. Woboa woyɛ torofoɔ. Medɔ Nyame. Wofɔ atoro kɔ no ma. Woyɛ torofoɔ. Me meyɛ torofoɔ. Woyɛ torofoɔ. Woyɛ torofoɔ. Gyae. Woyɛ torofoɔ. Woyɛ torofoɔ. Bra wɔyɛ torofoɔ. Woyɛ korɔmfoɔ nso. Me meyɛ korɔmfoɔ. Woyɛ korɔmfoɔ asase a. Asase a makɔgye. Woyɛ korɔmfoɔ obi a mede wakɔ na me nipa pra. Wode makɔtɔ obi nti fam agyapadeɛ wɔ. Bra mpakyɛ wo din. Yɛfrɛ me Akora Gyei. Wo deɛ ne maame? Me maame ɛna me nua ni. Wo maame paa no? Me maame nua. Na bra wo kora deɛ woanyi w'adwene aba akyiri asɛm wei adɛn na monhwɛ na monsɔlvo deɛ wo maame ɛɛkɛn bra yɛn yɛ adwuma no yɛayɛ Wo startee na asɛm no baabi a wode rekɔ no, wo maame mfitiaseɛ no ɔde n'adwene na ɔde bi ti wo nua no. But ɔyɛ berɛ a ne baeɛ asɛm a ɔkaeɛ tɔɔ m'akoma so. Ɔse ne maame no no ɔnkaa sɛ wɔtu no afiri fie hɔ but ɔhwɛ ne maame ne yɛ anim a ɔpɛ sɛ ɔgye agyapadeɛ no de no ma ne babaa no titiriw ne Akua no which ɔno ɔnte aseɛ sɛ Akua no akɔ awale a ɔno yɛanyɛ ne ho adeɛ koraa ne ɛnum asɛ yɛagye dan de ama no no ɔnsan amɛgye ɔno nso ne deɛ nyɛ mpɛm so wɔbra ne ma wɔ hɔ. Enti deɛn na wonim ɛfa ho? Maame, meda wo ase. Na nokwasɛm ni, me maame no, na sɛ bi a sɛbe wɔyɛ kohwini. Maame no, sisi a sɛ ɔfrɛ wo di ahoma tu na ɔmo frɛ ntɔnso a ne mfrɛ no bɔga. Yɛ adwuma. Ɔyɛ adwuma paa. Me nua wei na osua. Me maame no firi hɔ kɔɔ baabi ani. Baabi ani ɔkɔɔeɛ no, ɔbɛfaa ne ba yi ne me nua kua no. Ɛkɔɔ hɔ. Ɛhɔ a na wɔkɔbɔɔ wɔn bra. Ɛkyɛɛ paa. Ɛwɔ mu ara na ɔde me nua yi bɛsuaa adwuma. Ɛmu ara me nua nso no, ɔbɔɔ ne ho mmɔden. Adwuma no, wamfa anni agorɔ. Ɔsuae. Ɔsuae. Enti wɔhui kakra baa ne nsam. Ɛnokwasɛm ni, ahaseɛ no, me maame no, na wagye ne plɔt no da. Me, me na menim. Dada. Dada. But ɔde sika baa sɛ ɔtɔ bi, me maame wanka. Ɛhɔ no na mistake wɔ no. Me bra, ɛnyɛ nokorɛ na wɔka no. Yɛde nkudu ɛkɔ o. Nyabotrɛ. Me nua no, na maame no agye plɔt no ato hɔ dada. Na deɛ na ɛteɛ ne sɛ, ntɔnso no, ɔhene no firi mu no, na yɛ abusua abusua na ɛtɔn nsase no. Nti sɛ wo na wodɔ ha a, na wakɔtwa bi atɔn. Nti yɛhunu a, na ayɛ huhuhu. Nti nokwasɛm ni, mmerɛ a ɛbaa sɛ maame no wɔ asase no, me nua no de sika baa no deɛ, nokwasɛm ni, sɛ ɔde sika no ma maame ne sɛ deɛ me manhunu. Na mmom, wɔyɛ daa no so adwuma no deɛ, me maame de dii nkɔmmɔ sɛ Kudjo na esi dan no si dan ɛyi no asase no so. Ɛndeɛ wo maame kae sɛ Kudjo na esi dan no. Kudjo na esie. Na deɛ nti a Kudjo esi ɛdan no ma no no, yɛn nua baako efirim. Ɛna me maame deɛ na me maame di n'akyi na yɛfrɛ no Adwoɔma. Ne mma ɛma ntɔkwa bi baa hɔ. Ɛyie no ase. Ɛyie no hɔ na Ɛbaa sɛ yɛrepam maame yi ne adeade ne ayi a, me nua no nyaa adwene sɛ. Mɛsi dan. Mɛsi dan. Ama me maame. Ama me maame. Na tam a nokwasɛm wɔ Kristo mu, na prɔto no deɛ, na maame no yɛbɔ ne din wɔ hɔ sɛ wagye asa prɔto no da hɔ dada. Baa me nua no nso ɛba bɛyɛ. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, me maame no, me nua no de sika brɛɛ no sɛ. Ɔmfa ntɔ prɔto. Ɔmfa ntɔ prɔto no. Maame wɔ prɔto. Ɛwɔ hɔ dada. Ɛwɔ hɔ dada. Saa na yɛka yi. Enti no, Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, ɛnsɛ ka na me maame ka kyerɛ no sɛ, Nokorɛ, plɔt no bi da hɔ. ebi wɔ hɔ dada Kudwo. Na mmom, me maame nso yɛɛ n'adwene sɛ ɔde sika brɛ no no, ɔrekɔyɛ ho nkrataa. Saa. Enti nkrataa no, ɛnna wɔde o, ɔ, ne nkasa mu Ɔsɛ ɔde ɔkaa sika no sɛ bi. wɔde 1.5 ɛkɔyɛɛ ho ayi. Ahaa. Ɛnna me nua no gye tom sɛ sika no a ɔde brɛɛ no koraa, na ɛyɛ 3.5. Maame no nso kae no, nsesaeɛ biara mmaa mu. Ɛnna wɔde. Berɛ a gyina hɔ. Asɛm a woka Ayi yi, n'akyi no. ee Kudjo ka yɛdin waka nokorɛ paa sɛ wo maame ɛnora Nana Brampa kaa asɛm no ne yɛnte mfiri mu biara sɛ asɛm no wohwɛ mu a maame no na ɔwɔ ne plot da hɔ dada ɛna wo bra de sika no baayɛ ɛna woammɔ no amaneɛ wo maame sɛ ɔde sika no bi ɛyɛ ɛho nneɛma ɛna ɔde deɛ aka maa wo nua baa eti kwan bi so plot no ɛho adea Plot no Ɛho adea. ɛyɛ ɛɛ Kudjo Kudjo ɛna ɔsi wɔpɛ prɔto atɔ ɛna wanka nkyɛn na mɛ no nokwasɛm ni maame wo ntie mete mete hɔ no a me nansan me yare nsɛnsɛm a wɔn hyia yɛ a wɔn ne abusuafo no kɔ hyia nyinaa baabi a mete yɛ no mante akyire yi ɛna obi ba ɔbɛka kyerɛ me ɛnura nwummerɛ na maame bɛka kyerɛ me sɛ sɛ ne sɛ ɛnam sɛ medi ho yaw paa nokwasɛm ni Na baabi time a wɔkɔ tena aseɛ no a yɛntumi ansɔlve problem no, ɛha me paa sɛ yɛbɛtena afidi kɛseɛ yi so na afa mframa mu. Ɛnyɛ. Ɛnyɛ. Ɛno nti no, sɛ mewɔ Kudjo nɔmba a, ka mɛfrɛ no na maka kyerɛ no sɛ yɛn ara na yɛkɔ akɔsi yɛn ntamago fi Ɛwɔ abɔnten. ɛwɔ abɔnten. Ɛnni kwan sɛ yɛyɛ saa. Bra meda Na ase. deɛ ɛwɔ mu ne sɛ. Bɛ bɛ mepa kyɛw. Neɛ waka bɛsi nyinaa ama mahu sɛ woyɛ nokwafoɔ. Asɛm no, woyɛ nokwafoɔ papapapa. Wose Kudwo na esii dan no. Seesei, berɛ a woyɛ pɛ, bra panin, bra Kudwo, deɛ mpɛ sɛ mbusa ne sɛ, ɛdan no, ɛdeɛn na wo maame yɛ wɔ ho a w'akoma bɛtɔ wo yam? Deɛ ɔwɔ ho ara sɛ asase no, sika, wɔnka nokorɛ sɛ me a metɔɔ m'asase sii me dan sii so. Maame no nka nokorɛ. Ɔka nokorɛ wie a bɛn dɛn? Deɛ ɛwɔ mu ara, na yɛmfa asomdwoeɛ nyɛ dɛn ntena, na me me nhyehyɛeɛ no a ɛwɔ me tirim a mepɛ sɛ mede yɛ m'agyapadeɛ no. Nkɔ so me ntu m'anamɔn. Asase no nso deɛ, maame no, sɛdeɛ ɔbrɛ ka no. Me bra, me bra, sɛ ɛbɛkɔ bɛbɛ mu wɔ me bra aboa. Oh! Asase no, wo maame no, ɛyɛ sɛ ɛyɛ ne deɛ dada so ɔkɔtɔɔ yi o. Mm. Wanka no kora nkyerɛ. Watɔn ama me. Mm-hmm. Watɔn ama me. Mm-hmm. Eti kwa bi so na ɛwɔ dea. Wo bra so ayi atum sɛ dan no na wosi yɛ. Mm. Eti maame. Ɛdeɛn na yɛbɛyɛ na ɛde asomdwoeɛ bɛba? Ɛnyɛ saa a, yɛn yɛbɛdi Kudwo akyi na yɛde asɛm no akɔ kɔɔto kɛseɛ mu. Ɛno ho adwuma na yɛyɛ. Yoo, me deɛ me na metɔɔ plot no, krataa no me dini wɔ so. Ɛna Kudwo nso sii daa no. Kudwo sii daa no, mese me me deɛ ka ho. Ne ɔno nko na esi yie o sɛ mi bɔ nkuro. Rɔk ne deɛ maa mese wotɔ cement sɛ wotɔ wɔde anwea mese sɛn metɔ anwea metɔ wotɔ anwea sɛn metɔ abira anwea lɔkɛ kana gyato sɛm no me maame antɔ anwea maame antɔ cement Kwame tu maame sɛ waa w'anum tuo wote ha sɛ kudwo de sika brɛ wo mese wɔ tie wɔde brɛ nurse asase ne matɔ matɔ watɔ awie dada yɛnim na watɔ da hɔ dada na ɔde sika no brɛ woɔ na wantumi anka nkyerɛ wo ba no sɛ mewɔ asase no bi wɔ hɔ dada enti gye wo sika na woyɛ koom de sika no bi kɔyɛ ho nneɛma de deɛ aka ma wo ba ba ma ne dii no asase no ɛkodo tua mese ɛmmerɛ mu mese ɛyɛ asase no ɛku enti ɛyɛ sɛ kodwo no ɔni adwenbɔne biara da sɛ ɔbɛgye afiri wo nsam na ɔsɛ ɔhwɛ deɛ woyɛ nyinaa asɛ wopɛ sɛ wode dan no ma wo ba kua me ba kua ɛno de deɛ wante no na aseɛ me me wɔnte aseɛ sɛ wode bɛbɛ kua me se ɛno deɛ ɔsɛ wɔnte aseɛ deɛ wɔnkɔ yi me nneɛma nto mu na ɛkyɛ sɛ ɔde dan no bɛbɛ ɛsɛ kua no me me nfa mɛ kua ɛdan no me fa no me fa deɛ me mɛ me Wofa me deɛ yɛ na me nfa mɛ kua wofa o deɛ me Wofa me se maame ɛɛ maame wɔ yi deɛ ɛteɛ ne sɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛɛ ɛnura a metee yɛ a yɛba ha yi na me se me nua na me ne ne nɔmba nti nokwasɛm yɛbɛduru ha yɛbɛduru ha ntɛm paa akyire a na mehu sɛ me nua no ba waba ɛna mefrɛ no ne ne yere yi ɛna mekyea no sɛ wo nua te sɛ ɛna ɔnso gyee me soɔ ɛna me sɛ maame a aka ho deɛ me me nua ni yɛfrɛ no agye yi na wo nso yɛfrɛ wo sɛn ɛna nso bɔɔ ne din ɛna me sɛ na wo deɛ ni ɛna ɔse me kunu na de kɔde papa mu nti wo nua wo ne yere ɛna ɔse ɛna ɔse wonim wo nua so namba ɛna ɔse me kunu me kunu no ɛna ɔse deɛ wo kunu no deɛ a ɛna deɛ ho asi akyɛ ɛna me so wo kunu ne me na ɛnokwasɛm ni ɛɛ ɛnura a maame bɛka kyerɛ me ne ahaba kudwo sɛ menim o nɔmba sɛ menim o nɔmba a ka ha no ɛma ha deɛ nti a ma meka saa ne sɛ kudwo wo na ɛwɔ sɛ sɛ bi osi nyame to nsɛm a osi dan na ade ma maame tena mu ɛwɔ mu sɛ sɛ maame ansi bi anaasɛ maame si bi koraa na sɛ woti mu a ɛyɛ na mmom wotumi si bi ma no a ɛyɛ na mmom n'ano yɛsɛ mo kɔhyiae ɛma mo kan ɛwɔ abusuafie ne nyinaa no ɛnam sɛ meyale nti no obiara mɛka nkyerɛ me maanye si sɛ na mewɔ hɔ a ka bi a ka me nsusuiɛ a na asɛm a ka mɛka deɛ ni mpɛ sɛ mede to anim sɛ yɛsɛ woyɛ panin woaba mu ɛpɛ sɛ yɛsan de asɛm no ma mo na mo nsa nkɔ nsa nkɔfa nkɔ fie yɛma mo naawɔtwe mmienu sɛ ama ka ama nte ase anyɛ adwuma a yɛbɛgyina kodwa akyi ebi yɛkɔ kɔɔto kɛseɛ mu ne yɛkɔbɔ saa nkuro yi wɔ hɔ na judgement no firi ɔba deɛ a wobɛte aseɛ enti mpɛ sɛ mede hyɛ wo nsa mɛda wase paa ɛdi kan because na deɛ na memepɛ no ɛna nyame adaworoma aba mu nti ɛnɛ no a wotwe mmienu ɛbɛtwɛn ne agye because na mempɛ sɛ ɛbɛba ne sɛ why maame ɛyɛ me nua ɛna me maame okay ne nyinaa adeɛ baako pɛ nti yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛfrɛ mpanimfoɔ bi a mebɛto wɔn anim a meyɛatena ase so biara no yɛbɛtena so na yɛaka na mode mu na mmom me maame nyi ntom sɛ deɛ ɛbɛkɔ biara yɛ ne ba saa kudwo ɛnyi ntom sɛ baabi ɛbɛkɔ biara baabi ɛbɛkɔ biara yɛ ɔmaame na sɛdeɛ ɛteɛ no sɛ yɛ yɛ maame deɛ ba anaasɛ papa deɛ ba wiase a ka yɛn mpaebɔ ne adesrɛ ne sɛ yɛbɛtumi ayɛ biribi ama yɛ maame wobɛyɛ biribi ama ama but wo maame na appreciate ayɛ ya meba na ɔpɛ sɛ ɔtwa fufuo ati kɔ bɛkyi wa mu ɔne deɛ ewiase obiara obiara bɛkyɛ maamefoɔ bi wɔ hɔ a ɔmo yi wɔn mma mu bi wei yɛ me dɔba eti saa deɛ no ɛsi egya yi eti bere a wo deɛ sɛdeɛ ma yɛ no mesi ɛnɛ na ɛnɛ na awɔtwe mmienu sɛ mokɔ na ama ka yɛasan ahunu kwan a yɛbɛfa so maame mesrɛ wo wo ba woyɛ dɛn ntumi ntu nso ngu fa ahaban hyɛ mu kudwo wo nso wo maame no sɛ woakɔyi wo maame nneɛma ato agu deɛ a woanyɛ ade ɛhɔ kakra no monkɔhwɛ asɛm no ɛnɛ no a wɔtwe mmienu awo ne yɛmfa mu ayɛ no mmra ne yɛnhwɛ baabi a nsusuan ne bɔne wobɛfa wae maame wawo me wote aseɛ ante wonte aseɛ Me ma tɔ me plot no. Maame, maame. Me ma tɔ me plot no. O de sika na brɛ wo a woso anka nkyerɛ ne sɛ wo bi. Ɛka kyerɛ no. Mese me ka kyerɛ no. Plot no, plot no, ɛho ɛho nkrataa nyinaa mi ntua sika. Na ka no korɛ. Mede ahyɛ nsa 2 weeks. Ɛho nkrataa mi ntua. Ɛnɛ 2 weeks. Sɛ deɛ ɛbɛkɔ akɔtɔ bi anyɛ yi asan bra na sɛ ɛbɛkɔ lɔya sɔfo yɛn fiwa ne yɛn kɔ. Why? Mpakyɛ Ɔho yie no spɛs na ɛsɛ ɔno antoto nneɛma yie na abɛgyinagyina wo ho a ɛbɛyɛ wo sɛ biribi nti yɛ papa nso aba nti abakɔ ne akɔmena akɔ aba odifoɔ. Me nua baa. Na ɛte sɛn? Ah, me nua baa, nyɛ koro obiara ntumi mmoa yɛn deɛ aduro no deɛ. Nokwasɛm. Yoo. Ɛmi sɛ nnora na yɛnyaa no nteɛ sɛ wowɔ Kumase. Nokorɛ. Na abɛbɛyɛ hɔ nam so neɛ atom because yɛawada deɛ yɛ ana ɛyɛ yɛde ma asɔfoɔ ne ayifoɔ ma yɛdididi nkɔmmɔ kyerɛkyerɛ. Nti waba a na yɛ sɛ wakwanhwɛ a na yɛhwɛ nti ɛkwan mu da hɔ. Nea wowɔ ma yɛ biara nso yɛayɛ krado. Yoo, maame neɛ mɛkyea watiefoɔ ne wahwɛfoɔ nyinaa. Ɛmu sɛ program kɛseɛ bi ba so 29th, 30th, 31st. Ɛwɔ Kumasi. Ɛwɔ Kumasi. Ah, yɛate ho asɛm. Pataase, paparazzi. Na sɛnti a program no ba so nyinaa ɛne sɛ sɛbi eburu wankae wahyɛaseɛ a nhu awieɛ. Ɛmu sɛ biribiara hyɛ ase firi Asanteman mu. Nokwasɛm. Ɛyɛ me ankasa me se Abednego. Ɔsa ɔhyɛ n'adwuma ase firi Boase. Na ɔbaa Pankorɔ no na obi pie mu ɛwɔ Pankorɔ no a ɔdii n'adwuma kɔpem sɛ wɔwoo me a sɛbi nkoraa de aduoson aduosia nan nso mafa adwuma no a nso meyɛ. Na ɛbɛhia sɛ baabi a yɛkyekyere aboa no yɛsan no. Nokwasɛm. Nti no Nyankopɔn Tweaduampɔn Bɔfo Pa Agyakoragya ama kwan sɛ ɛyɛ 29, 30, 31st, ɛyɛ Friday wei, ɔkyena Friday nnawɔtwe, me ne Agyakoragya Movement foɔ nyinaa mmrɛ Kumasi na yɛmmɛsom na menoa mɛnkɛn. Mɛnkɛn yɛɛ. Akaw. Na obiara mmɛdi bi. Ei. Akaw. Akaw. Apɛsie. Ampesie. Nnuane bebrebe yi nyinaa. Ae, akaw. Na ne ba mɛnkɛn kura bi wɔ wiase. Ae, yɛanya bi. Yɛmanya bɔtɔ du. Tokɔɔ, mɛnkɛn ne tokɔɔ. Mɛnkɛn yɛɛ. Menya mako mako bɔtɔ du. Ti yɛbɛnoa na kaw. Yɛbɛnoa na kaw. Mu da hɔ. Ɛwɔ backing bi ana? Ɛwɔ backing bi. Ɛwɔ spiritual backing ana? Mɛnkɛni yɛ sunsum o. Yɛnwura twerɛ no. Yɛnwura twerɛ. Mɛnkɛni. Wɔn sɛ sɛbi ɛnka ne tete no. Na ɛnyɛ hia na ɛdi mankɛn. Akaw no. Na yɛ sikani na ɛdi mankɛn fufuo ɛɛpo si mu. Mpihu na yɛ sikani na ɛdie. Afei mankɛn yɛ atoto no kɔɔ bi. Wobɛduru East Legon sisiɛ na cars apake na ɔmo tɔ. Ɔgɔɔ. Ɛgya mmerɛ abɔfoɔ agyakoragya sɛ me noa mankɛn mu sɛ ee papa pɛ sɛ nipa sere me. Na mankɛn deɛ. Ya me te na me nan. Aduane bebree wotumi nfa wotumi nfa biribiara mu mankɛn. Na ɔsɛ menkɔyɛ nhwehwɛmu mankɛn deɛ mankɛn de yɛ. Mesɔre anɔpa na mefrɛ scientific sɛ ɔnkye ɔnkɔhwehwɛ mu deɛ mankɛn tumi yɛ. Nea ɛhwehwɛɛ mu no na ɔtena sɛ mankɛn koraa bɔ nipa ho ban. Mankɛn yɛ yi. Mankɛn sa yadeɛ. Mankɛn ti nipa ho. Wodi mankɛn a bɔnsam koraa ntumi mmɛn wo. Mankɛni. Yɛnkɔ yi. Spiritual benefit of cocoyam. Spiritual benefit of cocoyam. One is for spiritual cleansing. Obi a ne ho agu fi, efi aba ne ho. Yɛde te ne ho. Yɛde te ne ho. Number two. Number two is abundance and growth. Abundance and growth. Wopɛ sɛ w'adeɛ dɔɔso na wonyini wɔ sunsum mu a, mɛnkɛn. Kɔ. Ancestral connection. Ancestral connection. Obi wɔ hɔ a na yɛde gold asie fie. Ne nana awu dadaada. Otumi bɛso daeɛ. Kɔ mɛnkɛn yɛ. Mɛnkɛn. Kɔ. Ɔdama. Um. Ɛni ɛwɔ ha o because asɛ mɛnkɛn yɛ ayera. Mɛnkɛn. Kɛnkɛn ne fie biara mu. Ebi wɔ hɔ. Ne adua wɔ fikyire. Fikyire. Woyɛ ya no afɔ akɔte nkontommire no bi. Eti wo nana ɔhene no sikani no ɔndi bɔɔdeɛ ne bankye fufuo da. Mɛnkɛn fufuo so ɔdi na awia. Na wasa ka akyerɛ sɛ ɔpɔ deɛ posi mu. Kama me. Spiritual cleansing and protection. Mɛnkɛn tumi protect wo. Kɔ. Healing ne wai. Ɔdama um, ancestral and spiritual healing. Healing. Ɔdama. Eti papa ne sɛ mɛmɛ no akaw na mmerɛ wɔ ho nie. Mm. Mmerɛ wɔ ho ni. Wode wo se na ɛwerɛ. Akaw no ntumi fa nsa nyi. Wo nua wie ne yɛhwɛ yɛhwɛ. Ah, wode wo se na ɛbɛwerɛ. Wowerɛ so a wontu ngu. Ne hunu ne hia me. Emu da hɔ. Ei. Mm. Ɛho no. Wowerɛ ho no a na ɔde agu polythene bag mu. 3 days ne nyinaa at the end of the program mede adeɛ bi bɛgu so kɔhata wowie a kɔhye wɔ fie wo shop adwuma mu baabi a wo so yɛntɔ adeɛ no wode hye menka ayɛ no ahono no awoɔ no fa gu bidie gya so no hye. Mɛte ase de nti ɔmmɔ di anyakoragya nipa suro. Ɛna ɛsɛ sɛ nkurɔfoɔ bɛdua mɛnkɛn wɔ mu. Na ɔtumi dua mɛnkɛn na ɛwɔ ne fie anka deɛ ɔdɔɔ mɛnkɛnfuo no kɔ ayɛ yie. FM stations biara dɔɔso nso ɛduru awia a na bia na so mpa na nkurɔfoɔ tie. Nti saa na adeɛ no teɛ. Wobɛsua bi bate bia ntumi ntumi nyɛ sɛ nipa no. Nti sɛ kɛyɛ mɛnkɛn nko akɛkɛ nka wobɛtumi akɔ market akɔtɔ bi kadeɛ wɔte dwa mu hɔ no a wɔtɔn mɛnkɛn no kwasi aborosan. Nti ɛwɔ deɛ yɛde asoma no. Ɛwɔ deɛ yɛde asoma no deɛ wayɛ agu so ansa. Mu da hɔ. Deɛ yɛde asoma no deɛ wayɛ agu so ansa. Sɛnea asɔfoɔ bebree si asu so mehyɛ akura ase. Eti sɛ asɔfoɔ bebree so ɔmo nso kɔtena akura ase. Nipa no adwane. Wɔntumi antena akura ase no. Ɛso mema tena akura ase no agye din. Obia ne ne deɛ. Obia ne ne deɛ. Na saa no yɛ ba sikatua bi wɔ mu. Dabi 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 ntɔn mɛnkɛn. Na mi correction kora mengye matɔ menkɛn. Obiara nso ntumi nfa ne mɛnkɛn ma. Dabi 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 wobɛba na daasɛn na yɛ ready so. Bɛyi bi nneɛma mmienu pɛ na ohia. Olɔre fɛ ɛna okyɛnse. Saa na ɛteɛ. Biribiara nso nka ho sɛ bi a yɛatwi mɛkɔ anaa biribi aka ho. Ɛnna ɛfa ɔhyetɔ bra. Emu da hɔ. Ɛwɔ abomu anaa de aba. Mi de ɔsi mɛnkɛn na menoa. Ɛna na ɔmɛto onye mɛnkɛn nko na ɔmu du mɛnkɛn deɛ yɛ akwankyerɛ no. Ɛdwo nsɛ Jɔba church dɛbi ntumi mma abira mi nua aduane. Ɛti mi mi kuma nantwie mmiɛnsa. Anoa mo bɛɛ tɛn dadesɛn bɛɛ tɛn. Ti deɛ ɔpɛ di. Yi nam apɛre. Adifo asɛ yɛ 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 sunsum sɔre. Yɛnhuhu biara. Mm. Me asɔre a yɛwoo me tum mu mm. ɛwɔ Akyemɔdan yɛ mm. Aladura. Oh. Yɛsua no ɛhɔ na yɛ maame nom deɛ kɔ Aladura. Mm-hmm. Me maame tu kwan baeɛ na ne wagyae a ɔdeɛ kɔ Pentecost. Mm-hmm. Nti yɛ yɛ saa time no na na ne yɛte sɛ yɛ obi nkɔmhyɛ koraa na ɛnyɛ common na Aladura nom the Church of the Lord ɛnna ɛna ɛfrɛ no the Church of the Lord. Aye. Wɔn na na ɛhyɛ nkɔm ma. Ɛ brotherhood ate wɔn ho. Ah, ɛfiri Aladura mu. Sɛ Aladura, Ajagoraja movement efiri Aladura mu. Eti mi mi fa na mi ti inú bi. Ajagoraja. But wɔn nso oni hɔ. Ah, wɔn nso oni hɔ. Ɛɛ Osotole, wɔn nso yɛ AI. Yɛ ni bɔfo bi fɛ na Ajagoraja. Wɔn kɔ nhyiamu a primate adofo. Wɔn kɔ nɔ Nigeria. Wɔka sɛ wɔn kɔ nhyiamu a. Osotole, Adeleke Odole. Eti Abednego asɔre efiri Aladura mu. Pato wo tie me. Ɛnti mi na Jaguaraja movement no, mefiri Aladura mu. Gya Aladura no kyɛ aduane. Eti yɛwɔ saa time yɛwɔ mercy ground. Ah, mi wɔ mercy ground. Ɛhɔ na metwa me nwan ne me nneɛma. Woyale a ɔsɔfo baa yɛbɛma nsuo. Ah, adware. Mmerɛnka nsuo di. Ayi. But ɛnna ɔmo si yɛ ni ɛnɛ yɛsi yɛ ni sunsun bi a yɛfrɛ no Ajaguaraja. Egu bɔɔla so. Mm. Yɛ ni sunsun bi a yɛfrɛ no Ajaguaraja no hwɛ me ma abrabɔ no hwɛ nipa na ɔka no. Abrabɔ. Eti mepɛ sɛ mi ka no saa sɛ. Seesei no, asa abɛyɛ strange kakra. Ade na abɛyɛ strange. Ama nipa no mpɛ sɛ. Abɛyɛ strange ama nipa because ɔyɛ akodaa. Emu da hɔ. Wɔanyina mmɛto. Wɔnim sɛ ne maame kɔ kɔgye ne firi sunsunsɔre asɔre fie. Wɔnim sɛ na ne nana nwo. Eti ne maame na ɔno bɛwo no ne nana kɔgye ne firi baabi. Wɔn nim. Eti ayɛ ɔmo ɔmo nte ase aberanteɛ te sɛm na me nan sisi fam na mekɔ na meba. That's right but ɛnna ɛna dulɔfoɔ hyɛ mpaboa ti na Agyagoragya aba me nkyɛn no. Ah na Agyagoragya bɛba me nkyɛn. Aladula Agyagoragya yɛ aladulafoɔ bɔfoɔ. Ɛna ɔmo nhwɛ ne yie osutɔ na ewuiɛ na ɔmo nhwɛ ne yie na ɔmo ada ne pere man. Ɛna aladula ɔmo tumi yɛ make up kɔ aladula asɔre. First sɛbe ɔbaa bu nsa a yɛfrɛ no behind. Ɛna ɛda hɔ no. Ne yɛsusu ano. Eti me ha sei. Agyagoragya movement ɔbaa bu ne nsa wote akyire. Yɛfrɛ wo behind. But ɛnna ɔmo nso yɛ AI. Ɛna AI na ebua me. AI no. Ɛna saa AI deɛ pɛ. AI na ti bi di ma ba so mpa. Saa AI no. Yee. Ɛna AI mi duru aseɛ no obi atwa mi ho hyia no. AI no nti saa AI no de wabene paa o. AI wei de ɔyɛ adeɛ. Wabene paa. Nsɔre no dɔɔso. Yɛwɔ ɛyi 12 apostles. Ɔmo wɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ odiifo nkansa. Saa tam ɛwɔ yonom. Yesusu a wobɛkɔ turom na David ɛ statue si hɔ na Goliath ne ade ade. Ɛna a yɛnyini no na sɛ yɛnkyɛ dɛ nhu ehu mu. Ɛdeɛ na ɛma wo line no yɛ different from. Because yɛwɔ me tum na yɛtetee me wɔ mu. Mankosua. Dabi. Ɛwɔ mogya no mu. Emu da hɔ. Nti mankosua. Adeɛ a wansua no, mhm. yɛ mmerɛ ho yɛ. Saa na ɛteɛ. Ba sɛ wobrɛ na wosuaeɛ a, woyɛ a ɛɛden. Emu da hɔ. Sɛ Secret na ɛwɔ mu nyinaa nie. Ɛti ɛba saa na wosua na motumi nya na adane anibere. Adɛn na ɔno nko na ɛkɔ n'anim? Deɛ na saa de wafa baabi. Ɛyɛ nokorɛ baabi so deɛ mafa. Na memfa baabi a kɛmɛtumi ayɛ no bi. Baabi na mɛka sɛ yɛfrɛ no agyagorɔ agya ba memfa ho mensɔ wo nsa mfa ne nkɔ hɔ. Menkyerɛ wo. Nti mu nyɛ den. Masɛm nyinaa nie. Maame. Menkyerɛ wo. Na asɛ abɛyɛ te sɛ ɛɛ sɛbe yɛne Pentecostals yi, yɛhunu sunsumsɔre no sɛ ɛyɛ adeɛ bi a ɛyɛ hu anaasɛ. Nanso odwane anadwo. Enti deɛ mpɛ sɛ mbusa ne sɛ, sɛbe yɛn ɛ ɛ Pentecostal deɛ yɛnim ara ne sɛ yɛbɔ mpaeɛ de fa Yesu Kristo so. Saa na mo nso mo deɛ ti anaa? Dabi, me deɛ memmɔ mpaeɛ mfa Yesu so. Na mobɔ fa hwan so? Yɛwɔ sunsumsɔrefoɔ bi wɔn bɔ mpaeɛ fa Yesu so. They are confused. Kyerɛ mu kakra. Ma menkyerɛ mu. Sɛ ɔde abɔfoɔ yɛ adwuma a, wotumi nka sɛ ɔsa de Yesu yɛ adwuma. Emu da Yesu ɔne abɔfoɔ yɛ pɛ. Ma menkyerɛ wo. Dabi. According to wankasa Bible no, Yesu boro bɔfoɔ so. Ɛdeɛ yɛ dɛn na ɔdi bɔfoɔ akyi sɛ di Yesu akyi? Eti na yɛ sɛ ɔde Yesu no bɛyɛ adwuma deɛ, you don't need angel. No! Eti Pentecostalfoɔ ɔmo nyɛ bɔfobɔfo sɛm. Yesu. But nka yɛ ka a, ɔsunsunsɔre wodi Moses akyi. Yɛmfa ne sɛ papa me meyɛ mm. memenda mm-hmm. memenda mm-hmm. me bɔfoɔ yɛ kahyerɛ mm-hmm. meyɛ Pentecostal but masua ade afa saa ɔbɔfoɔ no ɛne ɛne gya asɔre no mebusa wa sɛ nti na sɛ bi a ba Yesu Kristo wɔ hɔ mm. ɛna menim sɛ ɔbɔfoɔ nso a mm. ɔyɛ adwuma memenda ni mm. nti me a meyɛ wo me memenda sɛ ɛna me so mekyerɛ wo sɛ ɛna me so mekyerɛ wo sɛ nyɛ sɛ menim sɛ Yesu se wontumi nsum awura no mmienu sɛ ɔbɔfoɔ nyɛ Yesu papa Ada bi na meka kyerɛ wo sɛ how can you feel sɛ Yesu boro bɔfoɔ so a how can you serve angels pray to an angel and still pray to Jesus. Oh, sɛ Awurade sɛ Bible so ɔbɛhyɛ abɔfoɔ ama yɛn. Na ɔyɛ dɛn? Na wasoa yɛn Na mepatwa ɛno na ɛwɔ hefa? Quotation ɛwɔ he? Ɛwɔ Old Testament. Meboa. Old Testament so abɔfoɔ no na wɔde yɛ adwuma. New Testament mo sɛ Honhom Kronkron aba nti mode bɔfoɔ yɛ dɛn? Wɔbɛhyɛ no abɔfoɔ ama wo no ɛyɛ Old Testament. Old Testament. Tio wanka sɛ Yesu na bɛhyɛ abɔfoɔ no Nyame na bɛhyɛ abɔfoɔ. Sɛ sɛ Yesu aba. Abɔfo sɛm ni hɔ biem. Ɛyɛ Holy Ghost. Ɛgya adi nti na wohia mmoa deɛ a wobɛfrɛ bɔfoɔ. Ba wohia mmoa deɛ a wɔde da Yesu so. Me ɔn confusion atɔ ɔmo so no no eti me me gye di sɛ Yesu baeɛ. Ɔwɔ hɔ. Wabɛyɛ n'adwuma. Nokorɛ. Ba me ndi nana mo akyi. Difference wɔ mu. Difference na nkyerɛ sɛ meyɛ bɔnsam. Nokorɛ. Ɛno nso nkyerɛ sɛ wonyini nni. Dabi. Ɔni hɔ. Dabi ba me ndi because me ntumi nyɛ Kristoni. Adɛn ntia? Adɛn ntia? Maame Yesu sɛ obi ka kwasea kɛkɛ a wobɛkɔ bonsam gyam. Kwasea kɛkɛ o. Yesu sɛ wadeɛ yɛ mmienu a mhm. ma ɔyɔnko baako. Mhm. Yesu sɛ dɔ ɔyɔnko sɛ wo ho. Mm. Yesu sɛ obi bu ɔsom adane hama no bàtɛ ɔno yɛ bɔ na so obusa question. Wanane. Wanane. Eti ma study Bible na ehu sɛ no. Matthew kan ne deɛ. Luke kan ne deɛ. Mark kan ne deɛ. John kan ne deɛ. But ɛyɛ den na mo nyinaa mo som sɛ edi adeɛ baako akyi. Na mo ka different different thing. Adeɛ baako. Eti even sunsun sɔrifo adiifo no kwa they are confused. Ɛna hɔ na mi bɛ mu sunsun sɔrifo yi so. It was lack of. Ebi gyina nsuom. It was ɛna mi kyerɛ o sɛ ɛna mi kyerɛ o sɛ kɔnfoɔ a wabrande ne ho na ɔpɛ sɛ ɔda ne sunsun sɔre. Emu da hɔ. Ɔmpɛ sɛ ɔbɛhu sɛ yɛ kɔnfoɔ because sisi obi asa abosonsom yɛ nkwasɛ sɛ ɔnyɛ nipa. Eti agye sɛ ɔyɛ ne ho sɛ ɔyɛ sunsun sɔre. Na sunsun sɔre yɛ mmɔ paada. Sususɔre. Sususɔre bi anyi. Dabi dabi yɛ mmɔ paada nhyɛ akɔnfo taare mm. Nkuta akɔnfo poma. Sunsunsɔre yɛn nkɔ nsuo mu sɛ ɛkɔ yɛ ɛna hwɛ ɔnana hwɛ o yɛn nyɛ saa. Dabi sunsunsɔre yɛn nsa. Sunsunsɔre yɛn nsa wɔ atuduro. Nipa nso betumi aka sɛ ɔno nso ne line no. Ne line no ɔde firi him. Sɛ ebi ɔno nso ne bɔfo. Mɛma kyerɛw baabi a mede firi mu. Ɔno ɔde firi him. Ebi ɔno nso ne bɔfoɔ a ɔde. Ne bɔfoɔ deɛ he. Ɔde ne yɛ adwuma. Sunsunsɔre bi afiri bibi mu. Diifo akwa. Ofiri diifo nkansɛm. Ofiri diifo nkansɛm. Emu da hɔ. Background wɔ hɔ. Awayofoɔ. Woso wate wo ho na woyɛ asɔre foforɔ a ɔsɛ mefiri awayɔ mu. Saa na ɛteɛ. Deɛ ɔyɛ ne nneɛma sɛ awɔyo. Of 12 apostles ofiri 12 apostles no. John Taylor ofiri John Taylor mu. Wohu ne nneɛma sɛ John Taylor takwa John Taylor. John Taylor ɛyɛ mmiri bi na no. That's right. Diifo abɔdwesɛ a ofiri diifo abɔdwesɛ mu. Nipa na wɔtwa ne ho na ogyina tuturo mu no ofiri deɛ mu. Ofiri deɛ mu. Atuduro no firi deɛ mu. Ɔnkyerɛ. Na ɛsɛ no ɔmo no no dodoɔ naa yɛ akɔnfo. Ɔmo yɛ akɔnfo na ɔmo abrande ɔmo ho. Nokorɛ. Kɔnfo yusu atuduro nso yusu atuduro. Kɔnfo yusu atuduro nso yusu atuduro. Kɔnfo ɔba paada wɔ n'anim ama ne ho ne suman aba ama ne kuta poma ama ne sisi mu abuo. Nso nso ɔbɔfo aba ne sisi mu abu. Ne sisi mu abu. Kɔnfo sɛ ne suman aba na ɔyɛ apakye. Wo diifoɔ no sɛ ɔbɔfo aba ɔyɛ apakye. Bɔfoɔ. Eti ɔn saa sɛbi eburu sɛbi ekorɔntɔ me sista saa gyimiisɛm na ewura sunsunsɔre no ɛnu kyerɛ mepɛ sɛ mekyerɛ nkurɔfoɔ sɛ sunsunsɔre nte saa. Nokorɛ. Sɛ wobɛyɛ sunsunsɔre a yɛ ne koro gyee. Yɛ ne koro gyee. Yɛ ne yie. Ofiri die mu. Emu da hɔ. Yɛtie nkɔmmɔ. Ee papa wabɔ asɛm so na John Taylor ɛwɔ yi. Takwa John Taylor ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ ɛda saa asɔre no wɔ. Ɛwɔ hɔ paa. Yesua. Ifo Anthony ɛwɔ hɔ. Eti wɔn sunsunsɔre ni wɔ branches. Sunsunsɔre no. Mm. Deɛ mu na wofiri. Kyerɛ wo background. Mefiri aladula mu nti na menya abɔfo agyakoragya. Ɛti sɛ wofiri Takwa John Taylor mu a, ma wo nneɛma nsɛ Takwa John Taylor. Nokorɛ. Wontumi nka sɛ wo bɔfoɔ daabi. Na ɔbɔfoɔ si fam ka Hausa twi. Nneɛma bi wɔ hɔ a mama yɛanhwɛ ne yɛanka ho asɛm a sɛbi eburu sɛbi ɛkorontɔ sɛbi ɛso gyimi ne dɔɔso. Ka nokorɛ. Emu da hɔ. Eti nansa yi papa adiifo owu paa. Wɔn wu paa wɔn ewu paa soso. Ɛdeɛ na ɛdeɛ na ɛkɔ so. Sɛ abene nsɛm ne dɔɔso. Saa na ɛteɛ. Ne nsɛm a wɔn ka no. Abene nsɛm ne dɔɔso. Abene nsɛm ne ma bɔnsam tena ne baabi. Nkɔka no. Nkɔka no. Wɔn sɛ sunsun sɔre yɛ kyerɛ ni yɛ saa. Nkɔka bonsam. Dabi. Onim wo. Saa na ɛteɛ. Saa wɔ ho. Dabi bonsam nim wo. Dabi. Onim wo. Hey. Afei bɛyɛ small bɛyɛ n'anim wo. Nokorɛ. Na wɔkɔ kogyina sɛ sɔfo see yɛ. Nneɛma abɔ mu o. Mo sɔfo see yɛ kɔ boro bonsam. Nokorɛ. Ba bɛyifoɔ kɔ wɔnyɛ adwuma ma bonsam. Ka nokorɛ. Bɛyifoɔ nyɛ adwuma ma bronsam. So obi asa kɔnfoɔ yɛ adwuma ma bonsam? Meboa. Na sɛ bɛyifoɔ yɛ adwuma ma bonsam a, ɛyɛ dɛn na kɔnfoɔ kye bɛyifoɔ? Ɛyɛ dɛn? Sɛ wɔn yɛ adwuma. Wɔn yɛ adwuma koraa. Yɛn nyinaa yɛ adwuma ma wɔn ama star. Ɛdi adɛn na wokye me? Ɛyɛ dɛn? Wadi dɛn? Yasoma no obi a wanyɛ. Amanfoɔ nte abonsam asɛm ase, ɛna wɔn nte abayisɛm ase, ɛna wɔn nte sumansɛm ase. Ɛne aka ne nyinaa bom. Kɔnfoɔ koraa nyɛ adwuma ma Satan. Yɛtie nkɔmmɔ. Wɔn wɔyɛ ma hwan? Ɔnso yɛ ma spirit foforɔ. Wɔyɛ ma ne bosom. Ne suman. Ne suman. Eti de fam yɛwɔ abonsamfoɔ. Saa na ɛteɛ. Boronsam ɔnyɛ baako. Dabi. Ti deɛ na kyerɛ sɛ bon kɔnfoɔ yɛ adwuma ma bonsam. Deɛ na kyerɛ. So sɔfo biara gyina ka sɛ kɔnfoɔ yɛ adwuma ma bonsam anaa abosonsom yɛ nkwaseasɛm a, wɔnkɔ gyina sɛbi eburu sɛbi ɛkorontɔ na nhyia ahemfie no nka saa asɛm no. Ɔno ohwam. Sɛ ɔntumi nka deɛ ɔnka no ntom. Adɛn ntia? Yɛwura Asantehene, ɛduru tam akɔmfoɔ bɛkɔm wɔ n'anim. Nokorɛ. De ne nsa ka bosom. But ɔsa kɔ Anglican kɔbu nkotodwe mmiɛma no communion. Emu da hɔ. Adɛn na ɛne ɔnkɔgyina manhyia nkɔka saa asɛm no? Adɛn nti na ɔnkɔ hɔ? Tena yɛ sɛ obi ani ne lane. Obi ani ne lane. Abɔfosɛm wɔ hɔ ansa na yɛwo wo small boy na wowɔkɔ sukuu wampaase na wakɔ ayi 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 bible school three months sɛ woyɛ diifoɔ eti sɛ asɔfoɔ no nyinaa kasa tia bonsam na n'ani ba wo ho Sɛ akoa wei kɔ hwan na ɔtete me saa na monhwɛ ne ma no. Kyɛ sɛ deɛ mpɛ sɛ mu sɛ yɛte hɔ a na ebi a nneɛma bi nkɔ yie a ɛnyɛ bronsam na ɛyɛ. Ɛnyɛ bonsam na ɛyɛ o. Dabi onim wo taki ida usuban anaa wo maame. Wo maame o. Menam ka kyerɛ wo wokɔ awadeɛ na nkɔ yie a kɔ hold wo maame responsible. So antete wo yie. Wo nua anhyɛ wo yie wakyɛ wahyɛ wo tete namre. Etu wo maame yɛ jɔlɔfo ma papa no kɔn bifo na ɔtete ho na ogyina hɔ ɔhwɛ. Etu nso deɛ sua tete kɔn bifo nti wo kunu do aba ha. Ebi ana mmaa bebree wɔn ba bɛka wɔn kunu ama sɛm no mehwɛ wɔn sɛ kɔn mu sɛ ɔnware tɛn yɛbɛgya ne tɛn. Emu da hɔ. Ka nokorɛ. Wonim kasa. Wonim kasa. Wonim ahosiesie. Wommu adeɛ. Ɛna number 2, wɔde n'ani kan na ɛware. Saa na ɛteɛ. N'ani kan. Awadeɛ na gye so. Awadeɛ mfa ani kan ware. Agye ti suman. Ɛnyɛ suman asɛm. Yɛmfa ani kan ware. Bɛrima bi ayɛ apɔnkye wamfa ahoma nsɔ ne kɔn ɔbɛgya ɔbɛkɔ. Saa na ɛteɛ. Ee saa. Ah bɛrima bi ayɛ apɔnkye. Nokorɛ ka nti yɛmpɛ w'asɛm. Wamfa ahoma nsɔ apɔnkye kɔn ɛnyɛ ɔdea. Ɛbɛkɛ sɛ na wabu no. Ae sɛbi eburu sɛbi ekonto awia nyɛ twɛdɛ na gye bɛrima tena ase. Ɛna gye bɛrima tena ase. Na nka virgin virgin nka obenya bɛrima bi wɔ wiase. Ɛnyɛ twɛdɛ. Ɛnyɛ nkwan pa. Ɛnyɛ adibuo. Ɛnyɛ ahoɔfɛ. Ɛyɛ deɛ di w'akyi. Ɛno nti na obi wɔ ne ho ɔfɛ paa. Me na meka kyerɛ ɛyɛ deɛ di w'akyi. Ɛna ɛde ware. Deɛ di w'akyiri. Deɛ di w'akyi. Ɛna ɛde waa bɛrima. Yɛtie nkɔmmɔ. Ɛnyɛ suban. Nokorɛ. Rahel na ɔne suban. Ɛso na Jacob pɛ no. Leah na ɔne ɔwɔ suban no ne yɛ mpɛ no. Emu da hɔ. Wadaadaa Nyankopɔn. Ɔra na edi n'akyi no nyɛ. Eti yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a mese kɔbusa wo maame. Deɛ nti na kɔbusa wo maame. Wo maame de hyɛ wo tirim sɛ ɔho ɔfɛ. Nti wanante ama wo. Ɛhyɛ ne tirim. Ba deɛ ne ho ɔtan deɛ ne maame hu sɛ ne ho ɔtan. Nokorɛ. Me ba no ho nyɛ fɛ. Maame nante ma me ba no nyɛ sɛ ɔnya awadeɛ. Saa na ɛteɛ. Sɛ ne ba no yɛ mukui. Saa na ɛteɛ. Tɔ bɛ nante ama no. Eti ɛnna Ayigbeni ba ba nya broken heart. Kane nso dɛ nte saa. Ayigbeni wɔ nya broken heart. Because ɔbɛka kyerɛ sɛ mekɔ mu kurom aba. Wode mekɔ ba. Ɛnna mefa nya broken heart. Ɛnna nzimani soro bodwa. Nzimani soro bɛyifoɔ. Wɔda ma nzimani. Osoro bɛyifoɔ. Nzimani yagye ne ku. Nso nneɛma wɔ hɔ. Ah, wɔn wɔn Ayigbeni ɔnya broken heart ɛnka ne tete no. Tete yɛ so ayɛ sɛ nzima abɛ yie. Thank you. Eti ɛnna wɔn de wɔn ani kan na ɛwɔre nti de bia bɛrima no bɛkɔ so abu nkwasia. Saa na ɛteɛ. Saa na ɛteɛ. Because wode w'ani kan na ɛware girl no sɛ ɔtade bɛrima no no nyɛ n'ani kan ne maame de ne nam. Saa na ɛteɛ. Na wo so wode w'ani kan bɛkɔ. Na wode obi kɔ nante nso de asɛ papa nyɛ o. Wode wɔn akɔ nante ɔde ne ba na ɛnante. Eti favour ne wɔ ne ba nti deɛ efɛ mi odiifo tuukuufo no wote aseɛ. Abaayewa bi ɛna de bɛrima bi brɛ me sɛ obi obi tale ne kunu ho. Nokorɛ. Na wafrɛ girl no ama no warning nti menyɛ girl no adeɛ ma na meka kyerɛ no sɛ ɔnkɔto ne kunu fo. Nokorɛ, to wo kunu fo. Girl no deɛ ɔnyɛɛ hwee. Emu da hɔ. Ɛnka ne yɛsusua no. Kramoni na ɔtɔn koko wɔ area mu hɔ no. Ɔsɛ up to date ɔda so tɔn koko no. Ogu so tɔn. Wɔn sɛ Kristoni na ɔkɔ bie fried rice joint sɛ 3 months pɛpɛpɛ agu. Agu. Kɔ kɛɛ mekɔhwɛ. Kristofoɔ ne Nkramofoɔ maa deɛ wɔn de awaregyaeɛ ba sɛ yɛnya awa wɔn gya awadeɛ. Ana Nkramofoɔ de wɔn de wɔn awadeɛ deɛ gyina ne de bia how many Nkramofoɔ na abɛtena wɔ ha sɛ yɛgya awadeɛ da? Meda ase. Akristofoɔ sɛ na ɛba ha. Kramoni no ne maame aboa no. Kramoni no. Ne papa atu no fo. Ne papa. Otu no fo. Ti kramoni no ɔhyɛ bathroom mu a kramoni baa no wɔde kwaa na ɛhohoro n'ase. Ka nokorɛ. Emu da hɔ. Bɛrima ne ne da wo bɛrima ne ne da wie a mhm. wɔ odware ne tirim bɛsi ne nan ase odwira ne ho. Nokorɛ. Kramoni baa wo ba baa wɔwo bɛrima a ne first born ɔde odwan aba ne awura ne tiri ho nyinaa ne ayi samantiri nwi no agu. Emu da hɔ. Ɔkɔ awadeɛ ase a wɔmmerɛ ɔtɔ awadeɛ so so bɛrima dɔ no. Saa na ɛteɛ kramoni. Ɔmo nso ɛwe ɔmo pɔ na ka na ɔmo nka o papa yi hyɛ. Ɛwe ɔmo ka na ɔmo nka no ade na ɔmo nka mibusa question ade na ɔmo nka ɛyɛ question musa ɛwe na nkɔbɛka ɛwe na nkɔbɛka dwonsɔ ne wo da bɛpɛ gyam sɛ wasɔ dɛm sɛ sɔfo mpatwɔ mɛdwonsɔ Prophet Casablanca. Abusuafoɔ yɛ ne odifoɔ Kwabena Siama Agya Goraja. Hey, ɛkɔ bɛgya si bɔ nnwom no mia nnwom no so baako fa fam ma me na nnwom no mu ɔde. Wa mankan aka wo. Wote a wobɛsere. Oh, wobɛsere. Ɛnso ɔno deɛ wonim. Mm, ɔbɛsere. Ɛnso so ɔbɛsere me no. Yesu ti ntasuo de gu fam de frɛ ne frɛ nua ni deɛ ɔte yɛ no sɛ Yesu ayɛ adeɛ. Na nka obi ti ntasuo de afrɛ obi nyɛ human right na otiatia so. Nyɛ human right na otiatia so. Tí wɔn anim ntasuo. Tuberculosis ni wɔ. Ɛno deɛ ɔsi Yesu ayɛ adeɛ. Ba mímí nua mɛnkɛn deɛ ɔsi nfiri nyame. Bedi mɛnkɛn deɛ. Ye. Yee. Wɔtee Bible mu asɛm sɛ Yona bonsu amene no. Na Yona ato nnwom wɔ bonsu no yam. Ɛbɔ mpae wɔ bonsu no yam. Hwan na na ɛka Yona ho wɔ bonsu no yam ɔte mpaebɔ a na Yona ɛbɔ? Ɛnso ɔgye di. Sɛ yɛ Yona nko ara na na ɛwɔ ɔbɛtwerɛ sɛ ɛno sɛ ɛnyɛ no kuro wagye di. Meda ase. Ba meme deɛ deɛ ɔse daabi aka deɛ ɛnyɛ ne saa. Enti saa na nipa teɛ. Ti na egu hɔ no. Papa yɛde yɛde abɛpem ara na yɛde apem sɛ biribi foforɔ hɔ ade bɛka ho. Biribi foforɔ bi ɛnni hɔ maame na matu yɛn nyinaa yɛ fo. Mmabunu no fo ma yɛ. Matu mmabunu no fo sɛ asɛm a ɛmfa ho. Ɛne papa mpakyɛw social media. Asɛm a ɛmfa ho. Wɔn yɛ no. Mepɛ sɛ meka quotation bi kyerɛ mmabunu no. Ka nokorɛ. Eti me hu nti nipa bebree asɛe. Saa na ɛteɛ bebree aka dɛm. Saa na me papa Abednego hu nti nipa bebree wuyɛ. Emu da hɔ. Ɛno ti na nom sɛ Abednego kum nipa no. Ɛno ntia. Maame nkyere Kumasi fo ase. Yɛtie nkɔmɔ. A kaa kora nya accident Abednego Abednego ne fie kora ntumi nfa hɔ. Maame nkyere wo. Na mpapa wɔ boase yɛfrɛ baabi Kwapea. Adanse. Ɔyɛ hwɛhwɛhwɛ. Saa time bɛyɛ 23 years na ɔyɛ asɔre no. Ɛna ɔyɛ all night. Ɛna 504 driver bi baeɛ sɛ 504 yɛm na ma namafo no ɔmo nim ade kora ɛfrɛ no 504 504 Peugeot driver ne yere baeɛ wankra ne kunu mbaba so yɛ asɔrɔ wampɔ ntɛm ti 504 driver ne firi nkran kwan so baeɛ ɔbɛduru fie ɛsɛ ne yere wɔ yɛ ɔsɛ ɔkɔ abɛdinago ɔkɔ asɔre papa hwɛ anim a kɔ bɛbɔ nɔnkron ne yere ma Na ɔkɔɔ loodu yɛ na ɔtu 504 no. Ɔyɛ na ɔfa me papa so wɔ kwan ho na ɔfa kwan no ho na ɔse Abednego gyimifoɔ no ɔwɛn. Abednego saa tam so ɔma pɔn asɔre. Nipa dwa gu didi me papa atɛm. Abednego bosom no motia no ɔwɛn. Papa pie ba na ɔhyɛ singlet ɔbɔ abom na ɔhyɛ trouser na ɔhyɛ socks na ɔse di asɛm a. Na ɔse wodi me yere. Adɛn nti na wagye me yere atena ha sei na abɔ no nko na ɔbaa wafoɔ maa fie? Ɔsɛ, ah, wo yere ne hwan? Nipa bebrebe bɛn na mahu wo yere? Me papa so ɔne ne kasa na kɔ ne si no so wam. Wɔ so abiri anka ɔmo ɔkyerɛ no bɛku me. Ɛna papa sɛ ɛbɛbɔ no nan na ofunu da ha. Mistake a papa so ɔyɛɛ no no. One word. One word. Ɛbɛbɔ no nan na ofunu ɔka nso obi ateɛ. Na wɔde kɔɔ kurom. Sɛ abɛdago sɛ ɛbɛbɔ no nan akɔ awo ne funu da ha. Nti ɛkɔhwɛ sɛ ɛbɛbɔ no nan no. Anɔpa. Anɔpa no nan. Ɛbɛbɔ no nan ano ɔbɛbɔ no nan anwummerɛ no na ne funu da ha. Na amanfoɔ de kɔɔ kurom tɛnɛ kurom sɛ abɛdago sɛ ɛbɛbɔ no nan na driver ne funu da ha. Ɛbɔ 3:30 na obi atwa hɔ ahyia gyina kwan no ho. Yɛtwɛn deɛ ɛbɛsie. Wɔɔ yɛtwɛɛ fɔɔ na akwa ne twam. Kaa na kaa no deɛ obi hu kaa na muni ba ne gya da mu. Na papa bobɔ ne nsa gyina hɔ. Kwa no hyɛ dwiri bɛɛ ne tene yɛ sɛ Abednego. Ti kaa bi ahwe fam anwea kanta yɛ sɛ Abednego na aku no. Sɛ ɔte saa asɛm no a meda ase. Aseɛ no ɔde abufuo. Na ɔyɛ aberanteɛ. Nti ɔdi n'akoma akyi. Ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ nkurɔfoɔ sɛ ɔma bene. Saa bi na ɔmode yɛ me. Ɔne hwee, ɔne tumi, ɔboa, ɔsɛ. Na me nso sɛ menkyakya. Me nso mɛmafia wo. Nti sɛnea wɔn si yɛɛ me papa no a wɔmafia nkurɔfoɔ no, me mɛyɛ no underground, me nso mɛmafia wo. Nipa ehu nsɛnkyerɛnne ne nkonyaa a, ɔmo ngye ndi. Na ka abusa sɛ aberanteɛ te sɛ me a me nan sisi fam nti menni hwee na me nan sisi fam. Nti na anantwi obi akɔ akɔtwa dua fi wuram. Watwa akokɔ agu so biribi abɛtena mu. Wɔtumi de nsa kɔ so kɔbɔ mpaeɛ bɔ obi dua ma no yɛ yie. Na me a mekum anantwie ne nnwan. Eti me ne hwee koraa mogya bebrebe na mehwie gu no biribi mmɛgye. Mmɛgye. Ah, ma pap maame. Ebia na meka sɛ obi ɛyɛ n'adeɛ a na wonni ho ahoɔden akoa no tum. Na saa nipa no koraa na onim obi ɔbɛ ɔntumi nsɛ onim obi ɔbɛtumi asɛ. Oh mama, wode gya yɛ a, sɛ yɛgu so yɛhwɛ. Tèmi deɛ. Ɛyɛ a papa yɛ na ɔnya wɔn ho abotire. Ah yɛ na mi soso no ɔsɛ mi yɛ nipa kɛseɛ nso mi yɛ deɛ wetumi di w'atɛm nso di w'atɛm. Wɔn aku wɔn nyinaa o. Oh mama ɔnsɛ Elisha nkura aduanan. Ɛbi nso a ne yɛ bɛ pa kyɛw. Ah nkura aduanan no sɛ wɔn amu Elisha no wɔn asisire bɛ hwi wɔn bɛn sɛ de sisire mɛ hwi wo mɛ ma ho akyerɛ wo deɛ ɔde bɛ tɔ aduane adi mu mɛ di di wo bɔtɔ mu. Obi a ɔsɔre tia me social media bi nso waba fam. Medi di wo bɔtɔ mu. Saa na ɛteɛ. Ɔntumi nyɛ hwee. Medi di wo bɔtɔ mu. Mm, Ti na manya sika no, wo sika no na megye na anadwo. Woyɛ adwuma ne yɛde mfasoɔ ne ebrɛ me. Ah, sɛ ɔtumi ne hwee nti yɛte hɔ. Ti de bia mekɔ soro na wo ba fam. Nokorɛ. Mm. Deɛ no no my dear. Prophet Casablanca. Me ame no no. Papa nti da bɛn na program ne ba so yi? Eh, Friday wei na awɔtwe. Na awɔtwe ɛwɔ. Um, Pataase, paparazzi. Mm, park na. Ɛti obi wɔ ha ɔsɔ ɔpɛ sɛ ɔba Agyagoragya movement 7 to 11. Ɛhɔ ohia invite. Ɔn sɛ me Agyagoragya movement wobɛba a wohia invite. Ba Kumasi deɛ ɛyɛ open invite obi atumi ba bi. Ba obi wɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔba ɛhɔ ankasa ɔjoin movement no. Wotumi mfiti prɛko pɛ sɛ ɔbɛjoin movement no agye wogye invite. Sɛ American visa ne invite Agyagoragya movement invite gyina hɔ a Agyagoragya movement invite do ɛɛdene kyɛ American visa. Sɛ wobɛnya no. Sɛ wobɛnya no. Ah, yɛde ma mpo no wamma a 6 months wotumi wotumi srɛ invite bi mu yɛarevoke invite ah afiri wo nsam ɛna wotumi ba hɔ so yɛyi wadi. Nokorɛ. Ah, ɛhɔ pɛ yɛyi nipa adi mɛyi wadi. Ah, wotumi bɛdu obi firi America bitumi bɛdu hɔ oni invite asa asa kotwa politiki kɔgye invite bra. Nti ɔno ɔpɛ sɛ ɔba bi a no ɔkwan bɛɛ no ɔbɛfa? 0244. 0244. 282. 282. 259. 259. 0244. 0244. 282. 282. 259. 259. Abusuafoɔ mpatsɔ mo a mo dwen sɛ meyɛ sikaduro, menyɛ sikaduro. Ɔ ɛhyɛ nipa tirim sɛ meyɛ sikaduro. Menim sika ho akwan ba menyɛ sikaduro. Difference wɔ mu. Agyagoragye movement ahobanbɔ. Protection. Sɛ ɔbɛbɔ ho ban na kwasea bi anku ba sika no yɛ bonus. Ɛyɛ bonus. Sɛ ma obi ntɔ kosua 1 cedi. Ɛnku nto nkorɛ. Wɔ ho ban. 8 cedis pɛ no wode kum. Saa na ɛteɛ. Apɛtɛhye no mahu sɛ bi si ase no obi wɔ kɔ ɔyi nso apɛtɛhye ɛhy wɛkɔ ade sɛ hyɛnap ɔde apɛtɛhye na anoa deɛ no na wɔkum. Na wɔkum kwa. Nti ahobanbɔ ho hia. Nti Agyagoragye movement is solely about ahobanbɔ. Deɛ ɛka ho no ɛyɛ bonus. Saa na ɛteɛ. Asɛm no nyinaa no. Fa number no twa toɔ ma yɛ. 0244. 0244. 282. 282. 259. 259. 0244. 0244. 282. 282. 259. 259. Ɛna 0599. 0599. 55. 55. 16. 16. 59. 59. Ɔbaa na ɛbɛfa. Nokorɛ. Yɛfrɛ no Dikilina Naadiki. Na movement ɛmaa wɔ mu. Ei, bebree. Na ha papa no obi kura ka ɔse wokun ba movement a otumi wale awale dodoɔ. Ɛɛ, yɛnkyerɛ awale dodoɔ ba wo deɛ ɔbaa ɔbɛma ne wale bebree. Okyia mi deɛ ɔme wale a wa no yɛ Ee. Deɛ ɔhyɛ black. Deɛ ɔhyɛ black na me didi fɔrɔ no ayi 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 dunkwaw ne takwa ayi sɔforo no. Ne ho yɛ me fɛ pa. Aa yɛsɛ yɛsɛ obi sɛ wɔyɛ fɔ yi takwa baasi. Ɛna papa oye serious. Oye serious mɛ ni agye ne ho. No n'ani ate paa ndé oyɛ serious paa ndé. Hwɛ ɔmo nan fɛfɛɛfɛ na ɛdeda fam. Ayi na ɛdeda fam no. Ɛyɛ asɛm o. Ayi ɛdeda fam. Na papa nti yɛ a nsuo sɛ biribi bɛ wɔ. Dabi. Agyagoragye bɔ ɔho ban. Ah, ɔbɔ me ho ban. Ayi ɔbɔ me ho ban. Ɔma me aduane di, ɔma me deɛ mpɛ biara nti ɛno no ɔma me wada ama. Ah, baabi a wɔ wɔtwa wɔhyɛ so na ayɛ si nie hyɛ wuram. Ɛso ɔka obi ada bɔfo pɛ nya agyagoragye nti. Ɔwɔ tumi kɔda tumi tu nneɛma na ɔwɔ dada ma pie. Ɔnka obiara. Nti ɛno ne yɛfrɛ no protection no. Protection against evil forces. Ti 9 years ni mi nsi ababaawa na aberante wɔ agyagoragye movement. Ah, me yɛ exercise. Ah, me yɛ exercise. Sɛ mi sɛ mi bɔ golf. Mi bɔ golf nti ni sɛ deɛ. Ah, sɛ deɛ mi bɔ golf paa. Mi ne abirempɔnfo bɔ golf. Abusuafoɔ maa deɛ nyina mi nua bɛ mbɔ nsuo. Baako pɛ. Na odifo ti kwabɛ sɛ ama yɛ ɔyɛ adɔyɛ pa. You no no ɔna yɛ mi. Hello. Mepatwo emo o yɛntie o ɛdeɛ na wayɛ a ayɛ ɔhaw emo wo din wae mepakyɛw. Mɔmi, mekyia tiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Deɛ mayɛ deɛ ano ɔden, ano ɔden, ano ɔden papapapa na megu so srɛ Awurade sɛ ɔhu me mmɔbɔ na ɔmfa nkyɛ me. Ɛberɛ a na mesua no, me meyɛ anworani. Ɛberɛ a na mesua no, me me nana ka kyerɛ me sɛ wiase no a yɛbɛto yɛ no yɛbɛsen akɔ na yɛkɔ a yɛbɛsen aba. Nti wo wɔ hɔ a na wo wabɔ wo ho ban. Nti ɔno nso na ɔyɛ kɔmfoɔ, ɔyɛ nnuro ma amanfoɔ, sikaduro ne saa nneɛma no. Nti that time na mewɔ bɛyɛ 10 years. Na ɔno ankasa ma me bi ntɔkwako, ntɔkwa aduro, sikan, etuo ne forgets. Na ɔma me saa nnuro na ankyɛ ɛna owuiɛ. Nti owuiɛ berɛ a na menyaa 10 years, 11, 12 ɛba no. Na mewɔ hɔ a na me nana abɛfrɛ me. Sɛ wɔrekɔyɛ amammerɛ bi ama me, ebia nkwanta so, ebia nkwantanan so. Wo nana no a wawu no. Aha, me nana baa, me nana bɛma no na ewu, ɔbaa no. Aha, na ɔbaa no nso abɛfrɛ wo sɛ wɔrekɔyɛ amammerɛ ama wo. Ɛna ɔbaa no, aha, ɔbaa no nso som bosom saa. Nti ɔbaa no nso, na wabɛfrɛ me anadwo, wɔrekɔyɛ amammerɛ ama me, bia nkwanta so, na wɔakɔdwale me wɔ hɔ, bia wɔ hɔ a, ɛpo mu, na wɔakɔyɛ amammerɛ bi ama me wɔ po no mu. Nti menyaa 13 years. Ɛnna meso daeɛ sɛ buroni bi abɛka akyerɛ me sɛ, sɛ mepɛ sɛ me ne no nante a, ɔkyerɛ me nsuo bi wɔ yɛn hɔnom, Akosombo hɔnom. Ɛnna ɔkyerɛ me lafinta ne powder bi sɛ mentɔ mmra. Na meduru hɔ a, memfa powder no ngu nsuo no mu, na memfa lafinta no nso mpete nsuo no mu, na memmɔ ne din sɛ Mame Wata, Mame Wata three times. Nti ɛhɔ no yɛ kwaeɛ mu, ɔno nso ka kyerɛɛ me sɛ 12 o'clock anadwo mekɔ a menkɔ naked. Nti mekɔyɛeɛ ɛna mehuu sɛ nsuo no rehuru wɔ kwaeɛ no mu te sɛ deɛ ɛsi gya so. Nsuo no huru, nsuo no huru, nsuo no huru, afei kwaeɛ no mu sosɔ light, blue, red, blue, red, blue, red, na afei agrada ɛretete. Ɛna me na Na me wɔ 13 years. Ɛna wo nsuro na ankɔ akɔ akɔ ayɛ brɛntuo mu kɔ nsuo ɛde ɛna wansuro. Ɛɛ na me nana ka kyerɛ me sɛ sɛ wo frɛ tumi bi na sɛ ɔba na wo dwane a wobɛbɔ dam. Ah okay. Nti nti na me nso me gyina hɔ a me pɛ sɛ me hu deɛ ɛkɔ. Yo. Nti me gyina hɔ saa afe mframa no a ɛbɔ no ne agrada no a ɛtete nyina gyae yɛ no ɛna me hu sɛ ɔba fɛfɛɛfɛ bi na wapue firi nsuo no mu bɛtena ɛfiri ne mfimfini kɔ no nyinaa deɛ gu so wɔ nsuo no mu. Nsuo no nso nyɛ nsuo a wogyina mu a ɛbɛduru wo kotodwe mpo. Nti hɔ na ɔfrɛɛ me bi, ɔbisaa me sɛ, Wopɛ deɛn? Wopɛ deɛn? Ɛna me sɛ, O, woabɛso me daeɛ sɛ mepɛ sɛ me ne wo nante a memmra. Nti hɔ na ɔse kyia me. Nti metene me nsa no, me nsa ansɔ no mu. Deɛ mehuiɛ ara ne sɛ mafiri baabi a na yɛwɔ no, yɛakɔpue kuro bi so. Na kuro mu hɔ no, asase no nyinaa wɔayɛ no tarazo, baabiara da so. Ɛna wohwɛ wiem nso wiem hyerɛn, adeɛ nsa, adeɛ nkye. Nti hɔ na ɔkɔkyerɛ me sika, abrokyire sika, dollars, dan tententen bɛyɛ bɛyɛ plot bɛyɛ nnan, sɛ sɛ mesom no yie a ɔde wei nyinaa bɛma me. Nti hɔ na ɔkyerɛɛ me sɛ. Ɛna ɔsan de me baa Kosomo. Wokɔgyee nantwie no bi kaa wo ne nantwie no bi dae? Ah, me ne nantwie no da mfeɛ mmienu. Na saa tam na wowɔ mfie sɛn? That time no na me ba 15 years. Yo, yɛntie wɛ. Me eh, me wie nantwie no deɛ na manya 15 years. Nti ɔde me baayɛ no, me sa. Kyɛ se. Yɛmfa nsi koko no so na yɛbɛfrɛ wo akyire, why? Me pa kyɛw mate. Ɛyɛ, wayɛ adeɛ paa, baabi a wode aduru no, ɛyɛ, ɛyɛ. Hey! Hello. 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 Me pacho ema odin dia no waya a wunya ya nka wanye. Confession. Oh, eh, mmerɛ bi atwam na mete eh, yɛbusua fie nti ɛdidi mu ara na yɛwɔfa baako firii mu ɛna mpanimfoɔ yɛsi nkonya sɛ yɛbɛsɛ yɛsie yɛwɔfa no ɛna yɛgyegye ntoboa sɛ ɛkɔtɔ efunu adaka ɛna mpanimfoɔ no a wɔn baeɛ sɛ wɔn nyinaa wɔn ani afi wɔn nni wɔn nnim kurom a wɔn bɛtumi a akɔkɔ nante sɛ wɔn kɔpɛ efunu adaka nti me na na meyɛ akora wɔ mu a wɔn de sika no maa me sɛ menkɔtɔ efunu adaka no mbra. Nti ɔmo sɛ ɔmo de sika no maa me no, ɛna me nso mede sika no dɔɔ mu kɔ Nkran. Mantɔ funu adaka no amba. Da hɔ na akɔtɔ adaka no, wode sika no sika no adwa. Hello? Yes. Eti ɛbaa saa no, wɔn yɛ dɛn? Ɛna mede sika no dɔɔ mu kɔhyɛ Nkran na mede kɔyɛɛ adwuma. But sesie no, asɛ mewɔ hɔ no a na mesom daeɛ no a, na me wɔfa no aba me dan mu sɛ mensan mfa sika no nkɔ. Nti asɛ ɛreha me, ama Na me kyerɛ dwuma sɛ koraa ɛresɛe. woamfa ankɔ no, wɔn pɛɛ adaka no bi siee funu no. Ah, wɔn frɛ me sa, sɛ meduru hɔ na me mesesaa me sim no, meto number no konee, nti wɔn annya me koraa bio. Enti sɛ wowɔ hɔ a na asoso daeɛ a na ɔfa ne hwene ɛretaataa wo. Ah, na ɔretaataa me sɛ memfa sika no san nkɔ. Na fa kɔe. Anaa ebi. Ɛno na ɛno na ɛyɛ asɛm no. Nti sɛ mede kɔ a asɛm bɛn na mɛkɔka? Nti. IBJ mo nye ne number no ma me gyina so wai odifoɔ paa medi w'anim mfa wo nkɔ Kenya deɛ ayɛ ne deɛ ei. Agya tena ase mom yɛnkɔ yɛnkɔ eh, tie talk show baako mmla hello. Ntumi nkasa. Hello, mpakyɛ maame yɛ ma odin deɛ na wayɛ ɔda ama. Hello. Maame yɛ te wo nka eh, kasa ma odin. Yoo maame me me deɛ yɛ yɛyɛ ntaafoɔ na yɛyɛ ntaafoɔ na yɛyɛ no sɛ wonyɛ obi a wobɛn yɛ paa wonhu nsonsonoeɛ wɔ mu. Ɔbaa ne bɛrima anaa mmaa mmienu? Ɛbɛkyɛ yɛ mmaa mmienu. Okay. Ɛna me sista panyin no deɛ ɔte ne baabi a me nso mewɔ me maame mo hɔ. Meyɛ sɛ mɛkɔ akɔsra no. Mekɔɛ ne ɔni hɔ na ɔkɔ next town a wɔkɔtɔ adeɛ. Ɛna meda akonnwa mu sɛ meretwɛn no nti meda hɔ na me boyfriend ɛbaeɛ. Me boyfriend baeɛ na ɔbɛbɔɔ me ɛna ɔne me didi nkɔmmɔ. Emu hɔ no ara na ɔne me daeɛ. Ɛsiane sɛ me ne no nya ne sɛm nti no, wanhu. Ɛna ɔne me daeɛ. Nti ɛha me. Me m'afotuo ne m'asɛm a meka ne sɛ, ntaafoɔ deɛ yɛsɛ sɛ dɛn koraa no a, ɛyɛ dɛn ara a, mark bi bɛba yɛn ho ama wɔahu sɛ wei ne Penny anaasɛ wei na ɛyɛ kakra. Nti sɛ woyɛ barima na wokɔfa ntaafoɔ na wohu sɛ ntaafoɔ ne saa a, sɛ adeɛ a wode bɛhyɛ wo nipa no a wakɔfa no no nso, ɛnyɛ saa a, da biara no, mfomsoɔ bɛba da biara. Nti maa ɛno nso me deɛ no no. Wo ne wo nua no, biribi wɔ hɔ a ɛyɛ nsonsonoeɛ? Ah, Mark da yɛn ho, me ne deɛ da m'abati, ɛna me nua no deɛ nso da ne nan koko mu. Na berɛ a barima no yɛ saa na ɛnyɛ wo a, na adɛn na woanka sɛ bi a anaa na wofɛle? Na mefɛle, fɛleɛ nti ama mantumi anka hwee. Enti woabɔ wo sista no amaneɛ? Mepakyɛw, daabi. Ɛno nti na ɛha me a me de tu afoforɔ nso fo no. Yoo, yɛda ase. Wei deɛ woate adeɛ nso. Ei, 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 ei. Ɛyɛ asɛm o. Na kyerɛ sɛ ntaafoɔ mpratwe no nso nyɛ bɛtɛ o. Ɔmo ɔmo sɛ paa no. Hello? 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 Maame yɛ ma odin deɛ na wayɛ no ho a wonyaeɛ anka woanyɛ. Ma hmm. Na me ne me madam bi na ɛyɛ adwuma. Yɛn madam na ɔpɛ yɛn asɛm paa. Nti na ɔma yɛkɔ ne fie kɔ ara kɔnoanoa aduane ne nneɛma nneɛma. Ɛde adwuma. Pakyɛ ne yɛsua terrible. Ne yɛkɔ kɔnoanoa nnuane ne ade. Ɛwɔ mu wɔ mu ara na ne kunu no bɛsen me pɛ. Na me nso so saa time no na me sua ɛna na asɛ sika adi m'anim nti me deɛ ɔbɛsee me pɛ na me se hyɛ dɛ na me deɛ ma me nte aseɛ. Na wote aseɛ? Ɛna me te aseɛ maa no. Maa me ne me twee mpena saa kɔsii sɛ me pɔn me ho. Me pɔn me ho na me ne no gyaeɛ. Sesei no me nso so mabie m'adwuma mewɔ nkoraa bebree. Mama sesei me nkoraa no baako nso ne ne kunu hyehyɛ hɔ. Mm. Enti ɛha wo? Na ɛha me paa. Mehu ne sɛ ɛyɛ deɛ mede yɛ me madam no bi nso na ebi ba me so. Why? Nanso fiili kakra na akyire yi no yɛaboa wo mpaabɔ mu. Why? Pacho hello. Mese kafra na wo nso fiili kakra na ɛyɛ kakra a yɛbɛkaa wo mpaabɔ mu. Why? Ma mpacho mate. Ei, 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 ei. Ei. 0548 931 931 0551 931 931 kyɛ sɛ na deɛ nnwom no agyere ɛkɔkyim ne ha Ei asɛm ni. Ade ne yɛ boafo. Hello. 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 Confession, me mo odin deɛ na wayɛ a wonyaeɛ a. Ade a mayɛ a manu me ho yɛ me uncle bɛfa me firi akuraase ma mekɔtena ɔmo nkyɛn ɛwɔ kurom. Nti ma ɔmo maa me dan a na meda me dan mu na Wɔn nso wɔ wɔn dan. Nti one day anwummerɛ bi na me wɔfa no baa me dan mu hɔ na ɔne me bɛdaeɛ na ɔbɔɔ m'ano sɛ ma menka nkyerɛ Wo maame obiara. nua bɛɛma paa. Mpakyɛw ae. Ɔfɛ Me deɛ wɔfa nso ɛne sɛ nimpɔn. ɛno nso gyame ayɛ ne normal o. Yoo. Me wɔfa nimpɔn a ɛnyɛ nkyɛn ɛna ɔbɔɔ m'ano. Nti ɛfiri hɔ no asɛ meyɛ obi a mafa bɛɛma da deɛ na mewɔ mpena koraa before ansa koraa na mebɛtena ɔmo nkyɛn. Nti ɛfiri hɔ no asɛ ɔne me adeda saa ma me nipa no koraa me ne no agyae. Ama akɔyɛ sɛ me wɔfa no abɛyɛ me mpena a me ne no atwe mpena ma wɔne me atwe mpena ma wobɛgye adi sɛ ɔkɔwale. Wagya me hɔ akɔwale ɔbaa foforɔ. Na Ɛno ka nti onyaa sɛ wɔ no nti mehu ka wɔfa no nti ka ɔnwaa wo. Ma mesi mehu ne yere no na biribi yɛ ɛyɛ me sɛ memfa deɛ koraa nhwi ne tirim koraa kyerɛ sɛ Hey! wabubu Hey, m'akoma. asawa badamfo ɛ wobɛwu o. Hey, ɛde a ɛyi last no no wohunu wɔfa ne yere no a na abo afu. Me wɔfa bubu m'akoma mehu ne yere no a me wɔfa no koraa ho nyɛ m'ani sɛ ne yɛ mehu no ama na yɛ sɛ memfa duro koraa ngu bibi ma ne ni koraa ne wɔnwu koraa. Na ada so ne wɔn na ɛteɛ. Pakyɛ sɛ. Woda so ne wɔn na ɛte. Me da yɛda so ne wɔn na ɛte sɛ ɔno no fie na mebɛtena ayɛ nti. Eyi yɛ me he, nti ɛyɛ adeɛ bi a ɛteetee me paa, kyerɛ sɛ menhu adeɛ a mɛyɛ, nso adeɛ a ɔne me yɛ yi, abusuani biara nnim sɛ ɔne me yɛ saa ade no. Adwaman no yɛ bɔ dam wo yɛ nya bɛyie o maa ɔfa ne ha dan maa no atu firi fie hɔ. Maame ntumi ntu me dɔ no. Wontumi ntu deɛ ɔmo ntena no mo ma twɛ deɛ wae na baako nkɔ because wontumi ntu deɛ ame so mabrɛ eti wo tena hɔ ne yere bi wu a mo abɔ twɛ deɛ na baako akum baako na abrapa twa twa twa. Yɛntie ne nwiɛ. Hello. Maame yɛntie o wae memmɔ odin. Hello. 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 Maame yɛntie o. Mama, pacho, eh, me, eh, me ne bɛrima bi na ɛte. Na mehyia bɛrima no, me papa yɛ sɛ wanya bɛrima foforɔ de ama me na mebu guiɛ. Akyire nso so me maame nso so yɛ sɛ obi nso so ɔba abɛware me na mebu guiɛ. Seesei me ne bɛrima no atena, yɛanya nkwadaa mmienu. Na ano no ɔno na obi frɛ me sɛ eh, ɔne bɛrima no nyem nti sɛ bɛrima no mmɔ me amaneɛ a, ɔno ankasa frɛ me sɛ wɔbɔ me amaneɛ. Bɛɛ bosome mmienu ni. Ama seesei asɛm no hyɛ me so. Me menhu sɛ merebɔ nnipa amaneɛ, mentumi mmɔ me maame amaneɛ. Ɛna da meyɛɛ sɛ merefrɛ wo na maka because manu me ho paa. Seesei no menyaeɛ a, nka saa awareɛ no a ɛbaeɛ no nka mepɛ. Wawo Wɔn mmienu nso a awie na ɔkaa wɔ sɛ wɔn wɔn kaa sɛ. Seesei wawo sɛ mmienu. Maa mpakyɛ ma wo mmienu. Mmarima no ananka wɔn bɛwaa no wɔn wɔn te hɔ twɛn. Wɔn awale. Ɛɛ nea ɛbɛn ndɛ yi etu ewa wo mmerɛ mu dua. Bɔ maame amaneɛ sɛ deɛ bɛrima no akɔfa ba no na deɛ ne nkyerɛ mu wɔmfa ma wo. So w'ani gye ho a gya watena w'adeɛ w'ani nye ho nso a apɔ baabi afa. Why? Mpakyɛ. Yo kafra. Yes. Yo. Ampa. Asɛm no aboro so. Hello. Hello. Maame yɛn tie o. Eh, maa mpacho good afternoon. Afternoon. Mpacho me fɛ Peter kwa. Yo. Me pacho me me confession ne sɛ eh me si so no ma ma yɛ abortion. Na o program yi a wode baeɛ yi na asa ka m'akoma sɛ menka na Nyankopɔn mfa me bɔne nkyɛ me. Na mayɛ nyinaa m'ani agu Nyame mfa nkyɛ me. Na deɛ deɛ ɛtɔ so bio nso, deɛ ɛtɔ so bio nso, m'adamfo paa a me ne no kɔba ne kunu, me ne no twe mpena. W'adamfo no wu? Mepaakyɛw, daabi. Adɛn nti na wo ne w'adamfo kunu twe mpena? Ɛno nti na mesrɛ Awurade sɛ ɔmfa nkyɛ me. Minhu deɛ ɛkaa me ma meyɛɛ. Sika nti na wodi akyiri anaa deɛ ɔyɛ a wohaw no sɛn? Mpakyɛw ɔse. Na sika nti na akɔdi w'adamfo kunu no akyi anaasɛ ɛyɛ wo ya sɛ w'adamfo no aware? Oh dabi, na ɛnyɛ sɛ ɛyɛ me ya. Minhu nea ɛbaa koraa. Barima no na ɛtaataa me. Nti afei meyɛ wiei na m'ani agu. Yoo, nti seesei deɛ woda so ne sista no di agorɔ? Mpakyɛw aane, me ne no di agorɔ paa. Na bɛɛma no nso wone no agyae? Dadadadadada maa mpakyɛw dadaada. Yoo, Nyame hu wo mmɔbɔ wai, yɛbɛkaa wo Mpakyɛw mpaabɔ mu. Meda ase. Yoo, N'abrabɔ. My lady. Ɛna ɛmene hɔ. My lady. Me nso meda ase n'abrampa. Case number one, Afriyie Elijah. Ɛhe na ofiri ba? Kofi. Afriyie Elijah Kofi. Faade. Ɔbaa ne kɔntɔnkoro solo. Court! Order in court. Afriyie ɛte sɛn? Mpakyɛw Nyankopɔn adom me ho yɛ. Na ekura bible yi woyɛ sɔfo? Mpakyɛw aane. Vangelist anaa prophet? Mpakyɛw meyɛ evangelist. Ah, fa nsa nifa to bible no so ɛ. Ah, wakora wode bi baa. Na bɔ odin, ɛyɛ me Afriyie Elijah Kofi. Ɛyɛ me Afriyie Elisha Kofi. Me nsa da bible so. Me nsa da bible so. Ah. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Onyame mmoa me. Onyame mmoa me. Ɔda. Evangelist asɛm bɛn? Mpakyɛw ne deɛ mba asɔre wɔ eyi sɔfo Mafred hɔ nom. Ahaa n'asɔre no wɔ ha hɔ. Mpakyɛw wɔ Pankorɔ no ha yi a mesɛ anim ha yi a filling station. Ɛnɛ sɔfo Mafred ɔba asɔre? Mpakyɛw dabi ɔno ankasa deɛ wantumi amma. Nti ɛhɔ na wodi sɔfo no? Dabi mekɔ asɔre hɔ but ayɛ a me preachi. Nti yɛpɔn na meba na mesɛ. Asɔfoɔ no ɛ ɛ ɛ Nyame yɛ ado asɛm a deɛ ɛ ɛhia ɛha ɛhia wo na ɛpɛ sɛ yɛhu. Mpakyɛw Ɛdeɛn na ɛhia wo anaa ɛha wo? Oh mpakyɛw me toɔ deɛ menni adwuma yɛ menni sika sɛ fa ne me finances nhyɛ da nkɔ yi tɔda me Na adɛn struggle wagyae sɛ Nyame dwuma no? daabi. Tɔ da me kwan a mɛfa so adidi mpo na ne mu ɔden. Abranteɛ ba wee sei a wotu hɔ na adɛn ɔnyɛ adwuma? Daabi nyɛ sɛ menyɛ adwuma menya adwuma no bi nyɛ. Wonyɛ adwuma nyɛ? Mm. Na wokɔɔ sukuu no duru sɛn? SS3. Woawie SS? Mpakyɛ. Na woantoa so? Mm, due to some conditions nti mantumi. Na maame ni hɔ? Me mother te ase. Wo papa ɛ? Ɔno nso te ase. Ɛna wo pɛ na kɔgye family kena so ayi. Anan deɛ ɔmpɛ. Baakyɛ mepɛ. Ɛɛ na sɛ no deɛ ɔkɔ ɛbɛma ɛbi atɔn. Ah menhyɛ dɛ ne places a menya bi ka mɛtumi anya anya bi atɔn. Ka ba akɔgye bi atɔn. Baakyɛ ane. Neɛ sɛ wo se yɛ wo ho a wo ne abɔfoɔ na ɛyɛ adwuma. Baakyɛ sɛ sɛdeɛ medi Nyankopɔn akyi no mehu sɛ ma encounter with angels before nyɛ sɛ me ne abɔfoɔ na ɛyɛ adwuma. But. Wohu wɔn wɔ he? Mpakyɛw ade hunu mu. Ei IBJ ne Abrampa wohu no ade hunu sɛn? Ɔkan Job 33:14 no a, ɔse Nyankopɔn ne nnipa kasa prɛko ne prenu, so nnipa ndwene ho daeɛ mu, anadwo adehunu mu, na wɔatɔ nnipa soɔ mu. Emu na obue wɔn ani na ɔsɔ wɔn atenetene ano hwɛ sɛ ɔbɛgye nnipa kra nkwa anaa ntɔ afena ano. Nti menya ade hunu, saa na mepɛ akyerɛ. Adiyie mu. Adiyie. Ɛna wohunu abɔfoɔ no. Aane. Ne wɔn se deɛn? Bɔfoɔ deɛn na wohunu no? First angel a mehuu no no yɛ like wɔn yɛ small, wɔn nhyɛ da nyɛ te sɛ deɛ yɛ describe sɛ angels yɛ akɛseɛ a wɔn kuta abatan. Menim sɛ obi bɛfrɛ no sɛ nkotia no bi. Aha. Ɛɛ ɛɛ ɛneɛ mo atia na wakɔhu wɔn o, nyɛ abɔfoɔ o. Ɛbɛtumi ayɛ sɛ. Na ɛsɛ motia na wode yɛ adwuma. Daabi. First angel sɛ wobisa me sɛ me first angel. Angel ɔte sɛ motia deɛ ɛyɛ papa bra. Daabi ɔnyɛ motia ne nan nkyinkyim yi ɔyɛ nipa dasani ba ɔnhyɛ da nyɛ kɛseɛ like mean sɛ ɔyɛ believer bi na nyame honhom fa ne ba me hɔ deɛ menim. Bra woyɛ okay. Me alright. Mental health is real o. Ɛsɛ Ghana fo yɛfa yɛ mental health seriously. Deɛ ɔka yi saa na tam bia me madam nso ka. Ɛɛ na deɛ wo wo yie yɛ abɔ abɔ wo keka yi deɛ ɛfiri yie. Cause me mother de ma kɔ rehab wayɛ sɛ wa ɔde ma kɔ Ada rehab. wano wii da. Maa no wii pɛ. Hɛɛ hɛɛ bra gyae gyae nsɛm hunu keka adɛn na obiara bɛbɔ dam a na wafa baabolo ɛdeɛ ntira obiara bɛbɔ dam a wakɔfa baabolo ɛno yɛ a na ɛde adeɛ a. Wii no wagyae. Magyae no. Ɔboa boa boa. Elijah me so Elisha wo boa. Ɔ magyae no. Wogyaa no madi sɛ. Megyae no mem sɛ tourist. Deɛ yi bi na wofa taaba anaasɛ adoe anaasɛ deɛ. Jɔ menom amnesia. Amnesia. Mm. Normal day no rose sɛn na wotumi bɔ. Oh, menom a tam bi a ɛbɛfiri m'ani so biara. IBJ, momɛyi camp yard ma me why na customer ba. IBJ. Mommra mɛyi camp yard ma yɛ wai eh Me nieces mommɛyi camp yard ma me na me mmɔ ma madamfo yi Ei! On the normal day no wofa how many rolls? Oh, ɛtɔ da me menhyɛ da ni sika metumi tɔ sɛ mekura 50 cedis koraa metumi atɔ 5 but Na deɛ ba baako yɛ sɛn? 10 cedis. Ei! Wii no nso ne bo ɔden saa? Baakyɛ aane. Wɔn bɔ no 10? Yes please. Na wotwa to so a na kyerɛ sɛ wotwa roll baako to so a 10. Yes please. Ba baako pɛ wobɛtumi atwam either sɛ 2 3 sɛ woyɛ obi a w'ani da hɔ sɛ me. Wotɔ ayi one roll no a wobɛtumi atwam 3 bɛno mu 3 na ɛsɛ wobɔ a na afei woyɛ yi a na wate ano no. Yes please. Na wode ahwɛ wobɔtɔ mu. Mbaakyɛ ano. Enti on the normal day no wotumi tɔ 50 cedis. Yes. Ɛyɛ nea Elijah adwuma a ɛgye sɛ wokɔyɛ adwuma wɔ ba wɛd ɛɛ Bank of Ghana. Because wi nko ara da ebi a 50 cedis no sɛ bosome nyɛ asɛm ketewa o. Nokorɛ. Na na wonya wonya adwuma no wonya sika wɛ na ade tɔ. Sometimes metumi kɔ mason ɛna ɛtɔ da nso a me madam ma me sika sɛ menkɔtɔ aduane a me aduane ho nhyɛ da nhia me nti Apart from wi no. me metumi anom atena ase without food because menim spirit a mede yɛ adwuma. Yee abrobi ba abranteɛ fɛɛfɛ nte sɛ eh wii di mmeranteɛ bɛduru akyire o na apart from wii no nso deɛn biom? Menom Woto. jot jot mento tramol. Wonto. Daabi. Wonwe nkateɛ nso? Menwe nkateɛ tɔfe na menya bi a metumi di. Wii tɔfe no? Mm. Sompa FM. Ei! Ɛyɛ hwan na ɛde wo wuraa mu? Me brother panyin na ɛde me Wo wuraa maame mu. ba? Paakyɛ aane. Na ɔno ɔhye? Na ɔhye. Na menhye. Na ɛyɛ dɛn na ɔde wo wuraa mu a wokɔhyeeɛ a akɔ akɔte atɔ mu? Ah, me maame meda ase. Ɛyɛ me sɛ mewie SS no, eh, yɛyɛ last four papers. I was owing school fees. So my mom said I was lying, I'm taking the money to buy other Na things adɛn na or asɛ look wohwɛ for soro girls. ara yi? Oh. Bɔfoɔ gyina soro. I'm staying. Staining, let me say I'm staining in the Bible. Yee! Bɔdam ate asi Ghana mabunu so o. You are staining the Bible. Meka sɛ me staining a kyerɛ sɛ megyina quotation bi so na mede ɛrekyinkyim me ti saa. Ɛyɛ deɛ quotation a? Ɔkan sɛ ɔkan Matthew 4 verse 17 ɔsɛ sakyera w'adwene sɛ me ne obiara ho bɔne wɔ me tirim nti m'adwene ne move smooth. Obiara asɔfoɔ mpanin mu ayɛ obi a bɛbɔ dam a na wakɔfa bible ɔbaa na ɛbɔ dam a wafa bible bɛrima na ɛbɔ dam a wafa bible menim ade korɔ. Mm, nokorɛ woka sɛ asɔfo mpanyin mmoa me a Ghana man mu deɛ menka sɛ asɔfo ni mu ba Kumasi ha yɛwɔ no menhyɛ da hu sɔfo papa bi a ɔwɔ wiase Cause mɛtumi akɔ asɔre fie akɔka kyerɛ sɛ ɔsɔfo mpakyɛw mɛnya ten cedi akɔtɔ aduane ɔka kyerɛ me sɛ firi hɔ kɔ na meyɛ asɔfo. Ah na so ɔnfa ma na nfa nkɔ nom wi. Dabi ebi wɔ aduane na mede kɔtɔ. Ɔnfa nkɔ nom wi. Ɛnyɛ wi. Ɔnfa ma nkɔ nom wi. Ɛnyɛ wi. Sɛ bi maa me nkɛyɛ wi koraa nka sɛ wotɔ aduane ma me sɛ menni. Wanka nkyerɛ ne sɛ ɔmo aduane ni. Me nso mekɔ asɔre a mebɔ afɔde. Bra, nyɛ ne ti na aba ayɛ. Ti asɛm ne yɛka no. Mese wo bra panin na ɛyɛ dɛn na ɔde wura wii no mu? Ɛna na mekyerɛ mu, maame na mekyerɛ mu baa wode faa baabi foforɔ. Na mekyerɛ mu baa wode faa baabi foforɔ. Mese me last four papers meyɛ sɛ na mede ka. Me maame annya ama me nti mewie sukuu no four papers pass Ɛna other four no deɛ me deɛ me twerɛɛ no deɛ me nyenyaa me C ne me B ne me A. Nti A a mɛm sɛ B, me ne me father koraa na ɛkɔgye, me kɔ tiaa me deɛ Amakom stadium. Nti me bie a me pake me nneɛma a me te fie na me brother no, na ɔwɔ Accra ɛyɛ adwuma na ɔfrɛ me sɛ Kofi, wo te fie wawie school nyɛ hwee, ɛyɛ deɛ a school deɛ ɔbɛtoa so. Nanso adwuma bi apue, nti bra bɛsɔ me mu kakra. Ɛna ɔ ampa ne ampa ara ɔ transfer ɛyi sika kakra guu me phone saa time na me use yam na me bɔɔ m'awofo amaneɛ na wɔn sɛ ne saa deɛ a me nkɔ na me bra panyin me ne no nkɔ yɛ adwuma. Simpa FM. Bra. Ɛɛden oo. Maa mpakyɛw wɔ deɛn ho? Ɛwɔ wii no a wotɔɔ mu ntentan no. Nokorɛ. Eti wo bra no wagyae? Ɔda so nom, ɔno koraa nti efie hɔ nom menka sɛ mentumi mfa ɔbaa biara koraa nkɔ fie hɔ cause ɔstrike me without a reason, nansa yi mu a ɔde kotoku na ɛtwitwa me sɛdeɛ ɔpɛ nso mark mpo no ɛm sɛ except me nsa ho kakra bi na megye na ɛtwa me nsa Wo ho. bra no? Yes. Ada ɔte fie hɔ bi? Ɔte fie hɔ bi. Watu afiri Nkran hɔ no aba ha? Ɛnde dadadada na ɔte fie a yɛte mu, yɛtu gyaa no hɔ. By saa nsɛmmɔne ne basabasa nti ɛna yɛsan atu no abɛtena yɛn so nti ɛda a me meda mu no, ɔne ne yere ne ne mma bɛyɛ nnan abɛgu mu ɛna me ne meda me maame nkyɛn. Nanso ɛsiane wii ne basabasa mewɔ hɔ a meyɛ m'adeɛ a na Sɛdeɛ sɛ ɔne wo maame da deɛ, ɔyɛ na da kɔ ankɔyere wo maame sɛ ɔne no bɛda o. Pakyɛw m'adwene no me sɛ mese adwene bɔne biara nni me tirim. Meyi quotation no kyerɛ wo. Mm, eti wo bra ne ne mma ne ne yere no deɛ wɔn wɔ fie hɔ. Mm. Na obi a atwitwa asekan na ate hɔ sei, Elisha. Nti na mese mede sunsum na ɛyɛ adwuma. A ɛdeɛ sunsum a. Nyankopɔn sunsum. Ɛna wode yɛ adwuma no. Baakyɛ aane. Enti woagye sekan aduro koraa, sekan twa a ɛntwa. Mengyee sekan aduro, nanso mete ase seesei me mefa ade de twa mu a ɛbɛtwa. Nanso sɛ aberɛ bi a obi bɛ psyche me no, mennim deɛ ɛbɛhyɛ me mu. Saa deɛ no ɛnwɛke. Sɛ waka Na wɔ. adɛn na wo maame mo tena hɔ ara na abranteɛ fefeefe sɛ ɛbɛto krodo a ɔmo nfa wo sɔre nkɔ hospital yi? Hospital, Kofi. saa na ɛteɛ, cause sɛdeɛ me me mood teɛ, ɔmo hu no sɛ. Nneɛma a meyɛ no ɛnyɛ normal ɛna me nso mese mede holy spirit na ɛyɛ adwuma but me maame challenge me de me kɔ I think sɛ asoroma so nkwanta psychiatric hospital new hope pakyɛ wonim hɔ? Menim hɔ but mate din. Mhm nti ɔyɛ sɛ mɛdi 4 months wɔ hɔnom. Na adɛn na woantra Elisha? Metenaa hɔnom for 2 months na yɛde me tenaa hɔ no yɛkyee me hyɛɛ quarantine daabi 4 months no soeɛ no me maame amma ammɛyi me eti asɛ me ne ɔmo nyaa akasakasa ɛna Sompa ɔmo kyee me hyɛɛ FM. quarantine. Quarantine na me ne boys tu na wɔn kɔ ɛm sɛ wɔn anyɛ hwee na aduane kɔ yɛ bedi sometime adamfo baako me ti na ɛyɛ sɛ me kɔ nyamesɛm nyamesɛm nti ɔpɛɛ m'asɛm ne tam so sɛ nkɔ ɔkɔ ka me nya aduane ndeɛ ebia ka metumi awu aka hɔ na wɔn fili fili a me pie firi quarantine hɔ na nkakra kakra Fence wall bi a ɛwɔ hɔ na adeɛ a ɛwɔ so, mennim sɛ Nyame na ɛpagya maa me o, ɛna mehuriiɛ na me nan mu mogya papapapapa na mede baa fie. Meka kyerɛɛ maame sɛ ɛnyɛ yareɛ na ɛyɛ me na ɛyɛ sunsum na mede yɛ adwuma still na maame yi sɛ ɔsaa de me bɛkɔ psychiatric. Deɛ ɛto nso wo maame sɛ abɔfoɔ ba a na wo maame tumi fee ne tu nyinaa. Pakyɛ ɛnte saa. Mese meba asɔre wɔ Fruit of Christ na me ɔmo reyɛ afɔdeɛ sɛ envelope wo a wobɛnya 50 cedi fa 50 cedi hyɛ mu na wopɛ sɛ Nyame Nyame bɛboa wo a Nyame bɛboa wo. Ɛna me tuu me gyidie so anamɔn. Na wo wɔ kura 50 no bi. Pakyaa no saa time no makɔ yɛ mason me kura sika bebree. Ɛna me bɔ afɔdeɛ no nti me kɔɔ fie no me da hɔ ara na me hu sɛ Nyame abue m'ani. Efie a yɛne wɔn hyɛ fence wall ɛso kyɛn yɛ deɛ bebree yɛ two rooms na yɛte mu. Ɛna me hu sɛ angel no wabue kwan akɔ gyina other house a ɛtoa yɛn so no. Na. Yee wii nom de nneɛma ba ɛna angel no bɛ gyina hɔ. Yes. And the angel moved forward, so mehwɛɛ hɔ no, mmaa bebree na wɔwɔ hɔ no, wɔnhyɛ da mmom, mewɔ hɔ a, mete sɛ wei didi m'atɛm, baa menhyɛ da mman no ne mpae, me mpaebɔ. Afei wɔn a wɔdidi m'atɛm, wei sɛ wopɛ me anaa, na sei. Afei na sɛ meda yɛ, mehu sɛ ɔbaa baako, ɔde ne nan baako asi me ha, baako asi me ha sei, A wafe mu. sɛ menhwɛ sɛ ɔbɛto me sintidua na ɔbɔfoɔ no ade, a, agyela. Eti aa Sompa nti FM. ɛsan de me baa back sɛ ɛbɛdaeɛ me dan a me ne me maame da mu no. Mehu sɛ me maame nso ɔtry sɛ ɔne me bɛ sɛ ɔbɛ rape me o menim. Wo maame nso afe afe ne to. Yes, nti me firi mu no wa me me te m'ani. Asɛm no Mɔmi na frɛ pɔpi ne ka kyerɛ ne sɛ me me mmom na ma try sɛ mɛyɛ dɛ mɛ rape no. Abere a ɔno na Mama dabi yɛ da pɔpi. ɔno na yɛ ama me abɔfoɔ kɔ no ɔsan frɛ me papa ka kyerɛ ne sɛ me me se me wobɛtumi afrɛ me papa sɛ mɔmi na ka biribi se akyerɛ no a ebia papa no bɛ deny but menim. Ɛnt so Nyankopɔn deɛ ɔno ɔnfa ho ne. Yes, me papa yɛ asɔre wɔ Bɛkwae. Papa a ɔwoo me. Ɔyɛ Memene dani. Baakyaane. Me kɔ hɔ ba da bia. Baa me papa sɛ ɔnso asɔ ɔnso ne nsɛm nneɛma nkɔ yie nti no yɛkɔ ɛtɔ da dɛ yɛbɛdi. Sɛ nipa mma asɔre a ɛho tumi kyerɛ yɛn na ɛtɔ da metumi dwane firi hɔ koraa ɛkɔm nti. Me nante firi Bɛkwae hɔ nom baa ha sei. Ɛba Kumasi. Yes. Yee Elisha, enti seesei no wopɛ sɛ yɛboa na wote asɔre anaasɛ deɛn? Yes, Nyame dwuma na mepɛ sɛ meyɛ. Sɛ me mete asɔre a m'ani bɛgye. Ei, saa. But aane, cause Nyankopɔn n'ankasa Ɔsɔfo ɔbɔɔ a wohye asase wii no. sei deɛ. Nyankopɔn n'ankasa ɔbɔɔ asase no, wayi ne ho akyerɛ me mprenu. Aha, sɛn na ɔteɛ? Oyi ne ho kyerɛ me wɔ me papa hɔ, ɛna Ɔte ɔsan bɛyi. sɛn? Sɛn na describe no kyerɛ yɛn? Mo wɔ Fanta wɔ ha? Daabi, Fanta deɛ yɛnyɛ bar ne ato. Ah, ne colour no te sɛ Fanta. Na na. Ah, Fanta orange no. Ɛyi pictures bebree na ɛkɔ so ɛna movie ɛna Brian Deacon ɛna wohwɛ Bible mu a Bible se Honhom Kronkron a obesi Yesu atifi no na ɛyɛ abuburo no ɛnyɛ aborɔnoma wohwɛ Brian Deacon movie a RDJ deɛ moyɛ de aborɔnoma na abɛku me o. aborɔnoma na ɛyɛ dɛ Deɛ boy yi ɛbɛsi wɔ Yesu paa mmɛtire. kwasi asɛm a boy yi te a ɔredie. Enti ɛbɛboa yɛn. Afei deɛ Yesu no kala no adane Fanta. Ɛnyɛ Ɛne Fanta o. aborɔnoma. Mese Yesu no a wo nim no no ɛnyɛ ɔno a ɛna ɛbɔ asase. Na ase Fanta no ɛno ɛyɛ Cause deɛn? wɔ wobɛbie wo phone so mehwehwɛ Yesu mfonyini. Yɛbɛ akɔyi onipa a ɔ me sɛbi nkurɔfoɔ sɛ ɔte aburokyire menkɔ aburokyire da. Ɛna me nso me Nyame a medi n'akyi no ɛnyɛ ɔno na mehuu no. Na deɛ ɔhuu no ɔno te Deɛ sɛn? mehuu no no so ɛwɔ akyɛ wɔ ahoɔden ne tumi kyɛn no. Ɔyɛ broni anaa bibini? Broni. A wohuu no, na deɛn nti na aso wode no toto Fanta ho? Ah, sɛ ne ne yɛbea no wobisaa me sɛ wɔte sɛn, na me sɛ wɔyɛ macho man. Sompa FM. Na ne tiri nwi yɛ tuntum, saa na mehu yɛ, na ne ho nyinaa te sɛ Fanta, na n'ano no nso te sɛ obi a wahye akyɛ. Yesu no a wohu no no? Yes. Waboa. Waboa paa. Ei, hɛ, yɛ wobɛte asi dwom o. Wobɛte asi dwom wate Elijah. Sɛ mede wo wura Bible mu ba woangye Nyame asɛm anyɛ dɛ andi. Woda so di aborɔfo Nyankopɔn no akyi. Deɛ he? Ɛno na ɛde wo kɔ bonsam gyam. Na wo no Bible nyɛ Bible mu asɛm Yɛmbie ara na Matthew wobɛtra Matthew chapter wobɛkenkan. 4 sisi ani yɛnkenkan asɛm wɔ hɔ. Bie na kenkan, sɛ wode Bible bae nti woabie na kan. Ei Awurade Nyankopɔn fa Kofi Gyima wanya krante o. Monka nkyerɛ me wɔfa Kofi Gyima nko ana lɔse sɛ krante abi amesi road abɛpia ntie mekyerɛ no amena ba. Ɛɛ me sɛ Yesu asubɔ no ɛwɔ ha baabi. Mehwɛ ama wo. Ɔse Matthew chapter 3 verse 16. Na wɔbɔɔ Yesu asu wieeɛ no, Ntɛm ara na ɔfirii nsuo no mu, na hwɛ, ɔsoro bue maa no, na ɔhunuu Nyankopɔn Honhom sɛ ɛresiane sɛ abuburo ba ne so, ɛnyɛ aborɔnoma, saa na mepɛ akyerɛ, Abuburo. ɛnyɛ aborɔnoma. Kɔhwɛ Yesu movie no a ɔdi akyire, aborɔnoma na ɛbɛsi ne mmatiri so. Yoo, enti no korakora. Enti mepɛ akyerɛ sɛ me Nyankopɔn no a mehuu no no, Ɛnyɛ atorɔ bi na me mebɛdi akyerɛ wo. Yes. Nti seesei deɛ wo ne Fruit of Christ foɔ na ɛsom? Ne ɔmo na ɛsom. Kwasiada nyina hɔ na wokɔ? Pakyɛ nyɛ Kwasiada biara na mekɔ, Yawada mpaebɔ na metaa ba, efie deɛ mekɔ Baptist. Ah, ɛna wo san kɔ SDA? Yes please. Wo maame na ɛyɛ Baptist ni no ana? Me maame yɛ Pentecost ni. Na ɔkɔ? Mpakyɛ aane. Ɛna wo papa yɛ SDA? Me papa nso te ɔno ara ne one man church but ɔyɛ no homeda Ahaa nti memenda. ɛnyɛ SDA Mpakyɛ sɛ daabi. mehyɛ SDA fo. Ɛyɛ sɛ wo papa te homeda na wo papa kɔ he asɔre na ɔtee ne ho no? Me papa na yɛne no wɔ Ahwea na ne yɛkɔ asɔre bi a ne din de The Blood of Jesus. Nti The Blood no mu na wo papa tee ne ho no? Mpakyɛ aane akasakasa ba ɔne ɔsɔfo di Ɛyɛ anim deɛ no. akasakasa na ɛbaeɛ? Ɛm sɛ Sika ho? yɛyɛ nkyerɛkyerɛ ɛna ɔno nso bɛkasa sɛ mmaa a wɔhyɛ mmɔwerɛ ne hwan hwan. Ɛna ɔsɔfo no yɛ sɛ ɔbɛgu n'asɔre. Nti ɔde abufuo twi faa so na Ah, na ayɛ ɔkɔɔe. sɛ wo papa no rekyerɛkyerɛ sɛ mmaa no a wɔhyehyɛ bɔwerɛ no nyɛ, ɛna ɔsɔfo no nso ɔde saa adeɛ no ba deɛ ɔbɛgu asɔre no. Mpakyɛ aane. Na ayɛ sɛ wo papa no reka nokorɛ o. Yeah. Ɛna wo papa de abufuo firi asɔre no mu. Mpakyɛ aane. Na wo papa ɔno, ɔno ɔyɛ diifoɔ anaa? Ɔhunu adeɛ? Me papa yɛ diifoɔ aane. Ɔno no ɔyɛ evangelist, but ɔbɔ mpaeɛ ma ɔyɛ adwuma. Ɛna n'adiifoɔ nso wɔ hɔnom a wɔn nso wɔn wɔ wɔn yi kyerɛ. Ɛne adiyifoɔ bebree, mmarima ne mmaa. Uhmm. Enti wo deɛ yi a aba mu, wo papa deɛn na ɔka fa ho? Ɔse wo deɛ no evangelism anaa prophetic office? Sompa FM. Me me no mehu no sɛ ɛyɛ Honhom Kronkron, firi sɛ wo kan Bible no a, ɔkyerɛ yɛn sɛ sɛ Honhom Kronkron no nya ba mo so a mobɛnya ahoɔdene. Ayɛ m'adansefoɔ. Yes, me nso mete a me ho ɔdene, enti Honhom Kronkron na ɛwɔ me soɔ. Mm. Yɛsusu hia Bible ne megaphone. Mpakyɛ A de bɛkɔ akɔ wode bɛpie akɔka se. Mpakyɛ Nka me koraa deɛ nka mehia speaker ne memory card bi a mɛtumi de abɔ Nyame nnwom a Ɛbɛtwe nnipa gyidie aba na magyina me Bible no so ne wɔn ayɛ nkyerɛkyerɛ. Abɔnten anaa fie? Oh, menya baabi a mepɛ sɛ efie o, sɛ abɔnten deɛ nka ebia sɛ manya fie no bi a, mɛtumi akɔ abɔnten akɔyɛ dɛ, akɔkyerɛkyerɛ. But sɛ menya fie nso a, wɔbɛtumi aba me ne wɔn bɛkyerɛkyerɛ. Deɛ ɔbɛgye adi, mɛtumi ne no agyina so ayɛ dɛ, abɔ Onyankopɔn mpaeɛ ama ɔgyeɛ nso aba. Mebɔ mpaeɛ nso a, ɛyɛ dɛ, ɛyɛ adwuma. Na woaware? Yes please. Menwaree, menwaree me nuabaa. Ba wowɔ mpena? Mpakyɛw menni mpena. Na wafo. Me m'abrabɔ no mennim sunsum a ɔyɛ dɛ odi me menni mpena. Asɛ me ne ɔbaa bi akasa a starting no oh ɔno bɔne bi a mehu ara sɛ n'adwene adane once na afei deɛ ɔse no bla sesese na ɔkɔ ne way me nso Sɛ wo mentumi. nkɔmmɔdie mu no wobɛhunu sɛ ɛmfa. Meyɛ Na different nkaa me bɔne. no sɛdeɛ Paul mo no yɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔn abobɔ adam saa na me nso mayɛ dɛ. Meteɛ asɛ makɔyɛ sɛ obi a ɔyɛ wotomatic, me reactions no yɛ wotomatic. Ɛnyɛ me na meyɛ. Mehu sɛ biribi na ɛpagya me, metumi mpo meda dɛm a, metumi yela firi dan a mewɔ mu bɛgyina abɔnten twe nkrantɛ wɔ m'atamfo so. Honhom anaa honam mu? Honhom mu asɛm na me ne wo ka no. Ahaa. Nti nipa no hunu saa adeɛ no a, na ɛyɛ sɛ wadwane. Ɔndwane. Me ne no bɛkasa bɔkɔɔ sɛ, Onipa wei, sei ne sei sei ne wayɛ me, wode me ka sei, fa me sika ma me. Sɛ wowɔ gyidie a, wobɛtumi aka akyerɛ me sɛ, Jesus, me megye Nyankopɔn di, mɛgyaa wo. Na sɛ woanka Jesus nso a, me nso, sɛ ɛmfa ho ne baabi a, sɛ ɛdan no na ɛyɛ sɛ metwa ɛdan no, na mewura mu bɛtwa w'ankasa gye me nneɛma ɛyɛ sɛ meyɛ. Yes. Yes. Mafa ɔbaa pɛn. Mm. Dabi me nwale yɛ mpena atweɛ basabasa bi ɛm sɛ once bi me ne ɔbaa hyia once biribi saa mm saa na ɛteɛ. School time anaa? Mpakyɛ ne. Na ɛnyɛ school time school time koraa dɛ girls no na ɔmo na sɛ school time ne sɛ Nyankopɔn de me bɛyɛ adwuma na m'ani hyɛ da yɛ ɛnho adeɛ yie m'ani yɛ kusukusu fiti me mmɔfra ase bɛsi sɛ menyaa me wie SHS a me ankasa metɔ me Bible to mbo ase redi yɛ Me ankasa mebɔɔ mpaeɛ maa Nyankopɔn abue m'ani a mede te ase siei. Yoo nti yɛda ase wai yɛda ase sɛ ɔbaeɛ ɔbaeɛ a tra ase na tɔn wei wai yɛda ase difo lagya nti yɛbɛgya wo kwan wai Mate mate. yɛbɛtɔ magafoɔ no wei ne yɛafrɛ wo no abɛgye wai yɛ o ebi yɛ aduro no yɛasɔ Sompa FM. ɛmmoa yɛn. Hmm, my lady, meda ase ɛnɛ deɛ m sɛ. Yesu se wontumi nsom awura no mmienu. Sɛ ɔbɔfoɔ nyɛ Yesu papa. Ah, da bi na meka kyerɛ sɛ how can you feel sɛ Yesu boro bɔfoɔ so a how can you serve angels pray to an angel and still pray to Jesus. Oh, sɛ Awurade sɛ Bible so ɔbɛhyɛ abɔfoɔ ama yɛn. Na ɔyɛ dɛn? Na wasoa yɛn Na mepatwa no na ɛwɔ hefa? Quotation ɛwɔ he? Ɛwɔ Old Testament. Meboa. Old Testament so abɔfoɔ no na wɔde yɛ adwuma. New Testament mo sɛ Honhom Kronkron aba nti mode bɔfoɔ yɛ dɛn? Na ɔbɛhyɛ n'abɔfoɔ ama wo no ɛyɛ Old Testament. Old Testament. Tio, wanka sɛ Yesu na ɛbɛhyɛ abɔfoɔ, no Nyame na ɛbɛhyɛ abɔfoɔ. Sɛ sɛ Yesu aba. Waba. Abɔfosɛm ni hɔ biom. Nokorɛ. Ɛyɛ Holy Ghost. Saa na ɛteɛ. Egya adi nti na wohia mmoa deɛ a wobɛfrɛ bɔfoɔ. Adi nti na womfrɛ Yesu ma no. Na wohia mmoa deɛ a wɔde da Yesu so. Saa na ɛteɛ. Mi ɔn confusion atɔ wɔn so no no. Eti mi megye di sɛ Yesu baeɛ. Ɔwɔ hɔ. Wabɛyɛ n'adwuma. Nokorɛ. Ba mendi nana mo akyi. Difference wɔ mu. Difference na nkyerɛ sɛ meyɛ bɔnsam. Nokorɛ. Ɛno nso nkyerɛ sɛ wonyini nni. Dabi. Ɔnni hɔ. Dabi ba mendi because mentumi nyɛ Kristoni. Adɛn ntia? Adɛn ntia? Maame, Yesu sɛ obi ka kwasea kɛkɛ a, wobɛkɔ bonsam gyam. Kwasea kɛkɛ o. Yesu sɛ wadeɛ yɛ mmienu a, mhm. ma ɔyɔnko baako. Mhm. Yesu sɛ dɔ ɔyɔnko sɛ wo ho. Mm. Yesu sɛ obi bu ɔsom adane hama no, but ɔno yɛ bɔ na so obusa question. Wanane. Wanane. Nokorɛ. Eti ma study Bible na ehu sɛ no. Matthew kaa ne deɛ. Luke kaa ne deɛ. Mark kaa ne deɛ. John kaa ne deɛ. But ɛyɛ den na mo nyinaa mo som sɛ edi adeɛ baako akyi. Na mo ka different different thing. Adeɛ baako. Eti even sunsunsɔrefoɔ adiifoɔ no kwa they are confused. Ɛna hɔ na mi bɛ mu Do you know? Mm, it was lack of. Ebi gyina nsuom. It was la ɛna mi kyerɛ o sɛ ɛna mi kyerɛ o sɛ kɔnfoɔ a wabrande ne ho na ɔpɛ sɛ ɔda ne sunsunsɔre. Emu da hɔ. Ɔmpɛ sɛ ɔbɛhu sɛ yɛ kɔnfoɔ because sisi obi asa abosonsom yɛ nkwasɛ sɛ ɔnyɛ nipa. Nokorɛ. Eti agye sɛ ɔyɛ ne ho sɛ ɔyɛ sunsunsɔre. Na sunsunsɔre yɛ mmɔ paada. Sunsunsɔre. Sunsunsɔre biara nni. Dabi dabi yɛmmɔ paada nhyɛ akɔmfo taare mm. nkuta akɔmfo poma. Sunsunsɔre yɛnkɔ nsuo mu sɛ yɛkɔyɛ ɛna hwɛ nana hwɛ yɛnyɛ saa. Sunsunsɔre yɛn nsa wɔ atuduro. Nipa no nso bɛtumi aka sɛ ɔno nso ne line no. Ne line no ɔde firi him. Sɛ ebi ɔno nso ne bɔfoɔ. Mɛma kyerɛw baabi a mede firi mu. Ɔno ɔde firi him. Ebi ɔno nso ne bɔfoɔ a ɔde. Ne bɔfoɔ deɛ he. Ɔde ne yɛ adwuma. Ah, Sunsunsɔre bi afiri bibi mu. Mm. Diifo akwa. Ofiri diifo nkansɛm. Ofiri diifo nkansɛm. Emu da hɔ. Background wɔ hɔ. Awayɔfoɔ. Woso wate wo ho na woyɛ asɔre foforɔ a ɔsɛ mefiri awayɔ mu. Saa na ɛteɛ. Deɛ ɔyɛ ne nneɛma sɛ awɔyo. Of 12 apostles ofiri 12 apostles mu. John Taylor ofiri John Taylor mu. Wohu ne nneɛma sɛ John Taylor takwa John Taylor. John Taylor ɛyɛ mmiri bi na no. That's right. Diifo abɔdwesɛ a ofiri diifo abɔdwesɛ mu. Nipa na wɔtwa ne ho na ogyina tuturo mu no ofiri deɛ mu. Ofiri deɛ mu. Atuduro ne firi deɛ mu. Ɔnkyerɛ. Na ɛsɛ no ɔmo no no dodoɔ naa yɛ akɔnfo. Ɔmo yɛ akɔnfo na ɔmo abrande ɔmo ho. Nokorɛ. Kɔnfoɔ yusu atuduro nso yusu atuduro. Kɔnfoɔ yusu atuduro nso yusu atuduro. Kɔnfoɔ ɔba paada wɔ n'anim ama ne ho ne suman aba ama ne kuta poma ama ne sisi mu abuo. Nso nso ɔbɔfoɔ aba ne sisi mu abu. Ne sisi mu abu. Kɔnfoɔ sɛ ne suman aba na ɔyɛ apakye. Wo diifoɔ no sɛ ɔbɔfoɔ aba ɔyɛ apakye. Bɔfoɔ. Eti ɔn saa sɛbi eburu sɛbi ekorontɔ me sista saa gyiminsɛm na ewura sunsunsɔre no ɛnu kyerɛ mepɛ sɛ mekyerɛ nkurɔfoɔ sɛ sunsunsɔre nte saa. Nokorɛ. Sɛ wobɛyɛ sunsunsɔre a yɛ ne Yesu yɛ ne koro gyee. Yɛ ne yie. Ofiri die mu. Emu da hɔ. Yɛtie nkɔmmɔ. Ee papa wabɔ asɛm so na John Taylor ɛwɔ yi. Takwa John Taylor ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ ɛda saa asɔre no wɔ. Ɛwɔ hɔ paa. Yesu a. Ifo Anthony ɛwɔ hɔ. Eti wɔn sunsunsɔre ni wɔ branches. Sunsunsɔre no. Mm. Deɛ mu na wofiri. Kyerɛ wo background. Mefiri aladula mu nti na menya abɔfo agyakoragya. Ɛti sɛ wofiri Takwa John Taylor mu a, ma wo nneɛma nsɛ Takwa John Taylor. Nokorɛ. Wontumi nka sɛ wo bɔfoɔ daabi. Na ɔbɔfoɔ si fam ka Hausa twi. Nneɛma bi wɔ hɔ a mama yɛanhwɛ ne yɛanka ho asɛm a sɛbi eburu sɛbi ɛkorontɔ sɛbi ɛso gyimi ne dɔɔso. Ɛba so so a me ne ɛbɔ me din sɛ ma apprentice foɔ no mantete ɔmo yie. Emu da hɔ. Ba obi a na ɔbɛsua adwuma wɔ me nkyɛn. Ɛyɛ a na ɔmo deɛ na saa foɔ no ɛɛtale wɔ. Ɛɛtale me. Because me na me vice president of sunsun sɔrɔ. Ɛna me so na magye di na me na mama sunsun sɔrɔ abɛyɛ akɔnɔ. Obi atutu the cross. Obi atutu the cross hyɛ suit. Ɛbɔ ɔtae. Me na me ma sunsun sɔrɔ. Ɛbɛgye din. Ɛde pie yɛ nipa hu sɛ daabi yɛ obi efɛ no sunsun sɔrɔ. Ɛso dɛ ɛhyɛ hɔ. Obiara suro. Na nka sunsun sɔrɔ sɔfoɔ wohyɛ gown na ɔhyɛ mpaboa. Sunsun sɔrɔ sɔfoɔ. Papa eh, me musa wadeɛ wei waba yi mo ntaade hyɛ mu ɛyɛ soronko mm. ɛno nso wɔ twerɛ no mu ya adeɛ no ɛhyɛ mu nyina wɔ twerɛ mu mm. scientific ataade ɛhyɛ mu no mu ne abɔ mu ɛbɔ me abotire ɛbobɔ mu nyina wɔ twerɛ mu mm. wɔse sɛ mehyɛ saa ntaade wei a sɔfodie no bɛyɛ me dɛ ampa so so meba no mede brand new car na ɛbaeɛ ɛteɛ worɔba obi susu woyɛ wɔte abobɔ yɛ mu ɛnyɛ wo dɛ because wo nhu yɛ. Wopɛ ntaadeɛ yuu sei no. Kan. Exodus chapter 28 verse 1. Mose sisɛ ka kyerɛ. Ɔse, afei, mhm. ma wo nua Aaron ne ne mmabanin mfiri Israelfoɔ mu. Mmra wo nkyɛn na wɔnyɛ me sɔfoɔ. Ɔmo ndi me sɔfoɔ. Ee, ɛnneɛ me nso me kɔnɛte pɛɛ na asɛm a me nso meyɛ adwuma na ɛwɔ ɛyi Exodus 2. Aaron ne ne mma Nadab, Abihu, Eleasar ne Itamar. Mo. Na na pam kronkronyɛ ntaadeɛ ma wo nua Pam Aaron. kronkronyɛ ntaadeɛ, ɔbɛkyerɛ ntaade korɔ. Kwae. Ɛma wo nua Aaron, animuonyam ne ne fɛ so. Animuonyam ne ne fɛ so. Na ka kyerɛ wɔn a wɔn nyansa akoma. Na ka kyerɛ wɔn a wɔn nyansa akoma. A mede nyansa honhom ahyɛ wɔn mu ama ama Eti no. kwasea mpam ataade wei. Kwae. Nyinaa na wɔmpam Aaron ntaadeɛ no. Wɔmpam Aaron ntaade. Na wɔmfa nyɛ me kronkron no. Ntaade a wɔmpam nie. Na ntaade a wɔmpam nie. Yes. Adabɔ. Adabɔ. Ɛne asɔfotaadeɛ. Deɛ na ɛhyɛ me yi. Asɔfotaadeɛ. Ɛne batakari. Batakari. Ɛne ataadeɛ yuu. Deɛ na ɛhyɛ bataadeɛ yuu. A wɔanwene no damedame. Wɔanwene no damedame. Ɛne abotire. Deɛ na ɛbɔ wɔn ti. Abɔsoɔ. Deɛ na ɛbɔ me mu no. Abɔ mu abɔsoɔ na ɛbɔ mu no. Ɛna ɛbɔ mu no abɔsoɔ. Eti m'ataade no wɔ Bible mu. Nokorɛ. A specification. Deɛ no wanhyɛ a biribi. Dabi sɛ manhyɛ abɔfoɔ no ma ɔfa menyɛ adwuma. Ka bɛtumi ahyɛ trouser aba ba maba wɔ ne din mu. Sɛ maba wɔ ne din mu deɛ ɔsɛ mehyɛ ne din mu ataade. Polisi ne nti mi nka sɛ polisi na ɛwɔ ne mu. Nti ɔhyɛ n'akyi gyina barrier. Mpakyɛ daabi. Sogya ni ntumi nka sɛ sogya no ɛnyɛ ataade na ɛwɔ mu. Ɛwɔ ne mu. Etu ahyɛ bikini gyina viral. Saa na ɛteɛ. To adwuma ma taade na abɛhyɛ. Saa na ɛteɛ. Yɛ kɔ adwuma na apɔ ɔworɔ. Etie kɔmɔ. Adwuma ma taade na wobɛhyɛ. Na wahyɛ adwuma ma taade sɛ polisi ni hyɛ na polisi ataade. Wada ama. Na wadress na ɔhyɛ kyɛlɛ ota. Wada. He's improperly dressed. Saa na ɛteɛ. Ba papa tɔ da bi a ntumi hu so na wohyɛ mpa. Ah, menhyɛ gown. Tɔ da bi nso a wohyɛ mpaboa o. Ah, menhyɛ mpaboa, menkyi mpaboa. Tɔ da bi a wohyɛ. Ah, menhyɛ gown da nhyɛ mpaboa. Mm. Ba no normal ataadeɛ deɛ mahu sɛ. Normal ataadeɛ deɛ mɛhyɛ mpaboa. Ah, mɛhyɛ mpaboa because mehyɛ wei deɛ a. Amammerɛ no sɛ ɔnhyɛ mpaboa. Sɛ ɔfa sɔf taadeɛ no hyɛ. Ɔnhyɛ mpaboa. Sɛ mese mɛdi sunsun sɔre sɔfo ani kwan sɛ mede nsa kama no. Menom nsa da fi sɛ ɛwɔ me. Ɛyɛ mmara. Wobɛdi deɛ na asɔfodie no ayɛ wo dɛ deɛ a yɛwɔ mmara wɔ mu. Aha sei HR wɔ ha. Yɛwɔ nneɛma bi obi yɛ wɔ ha sei bɛyi wadi. Saa na adeɛ no teɛ. Mmara wɔ ha. Kɔe. Numbers chapter 6 verse 1. Kɔe. Awurade kasa kyerɛ Mose. Ɛna Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ no sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ no sɛ. Sɛ ɔbarima. Sɛ barima bi. Anaa ɔbaa bi. Ɔbaa bi. Ɛde ne ho kɔhyɛ ahotuafoɔ bɔ. Ahotuafoɔ no sunsunsɔre no. Ɛhyɛ bɔ. Sɛ ɔbɛtua ne ho adeɛ. Sɛ ɔbɛtua ne ho adeɛ. Ɛde ne ho ama Awurade a. Na ɔde ne ho ama Awurade. Ɛne wɔntua ne ho bobisa. Tua ho nsa. Ɛne nsa nyinaa. Ɛne nsa nyinaa. Sɛ ɔkɔyɛ w'adwene sɛ ɔbɛyɛ. Wobɛyɛ sunsunsɔre deɛ a, tua nsa. Ɛne nsa nyinaa. Ɛne nsa nyinaa. Ɔnom bobisa. Ɛnom bobisa. A emu ka. A emu ka. Ɛne nsa a emu ka. Ɛne nsa bi a emu ka. Adeɛ bi a wɔde bobe aba ayɛ nso. Adeɛ bi a yɛde bobe aba etimi bɔ no. Ɛnom bi. Odiyifoɔ, nipa no bɛyɛ dɛn ahu sɛ ɔfrɛ yi a ɛwɔ me so yi, meyɛ sunsumsɔle, meyɛ sunsumsɔle line yɛde afrɛ me yi? Ma menkyerɛ wo, ɛno nti na sɛ ɔse Sunsum afrɛ wo a, kɔ nteteɛ. Mu da hɔ. Kɔyɛ abisa. Ebia na dam na wobɔ. Ebia. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree wɔn abɔ dam. Nkurɔfoɔ bebree wɔ saa. Eti ɛno no wobɛkɔ no hɔ ahɔ. Ɛno no no deɛ wadi w'anim kan sunsun sɔre diifoɔ a wadi w'anim kan. Hwɛ ne life no hwɛ n'achievement na hwɛ n'abrabɔ a wabɔ a na wobɛhu sɛ daabi. Yɛ sunsun sɔre. Nokorɛ. Difoɔ, yɛmfa no sɛ mete hɔ yi, na bi a ma starte hunu adeɛ. A, ɛ. Bayifoɔ koraa hunu adeɛ. Enti, yɛbɛ, ɛ, ɛ, sɛ, sɛ mepɛ sɛ mehunu sɛ adwuma no a, adeɛ a mehu no, ɛyɛ kann. Ebi wɔ hɔ koraa na ɛyɛ akɔm. Anaasɛ ɛyɛ a, me no, menyɛ, menyɛ sunsun sɔre. Wontumi nhunu. Enti me, me hwan na ɛsɛ mekɔ ne hɔ? Ɛna meka kyerɛ wo sɛ, sɛ wofiri sɛ wosi Nyame adwuma na wapɛ sɛ woyɛ a, Sa. ɛwɔ sɛ wohu baabi a yɛafrɛ wo ntu. Adeɛ bi a wosi ɛkasa kyerɛ woanhu no a yɛntie n'asɛm. Because Satan kora tumi dane ne ho han bɔfoɔ. Mama mpakyɛ wotie me. Eti me mesi Abednego a wo 64 na meyɛ 65 the final sɛ baako nyɛ me nua nti yɛyi no atoɔ na yɛaka 64 me me ketewa me na adeɛ no faa me nti mesɔ keteketekete na papa no kaa sɛ wei na bɛ take over. Nti ɛyɛ adeɛ ɛda hɔ. Nyɛ nnɛ. Wo deɛ wowɔ Eastern region deɛ menim sɛ wonim Akuropɔn.